Ahobrɛaseɛ ne kasadɛ na amanyɔfoɔ de pɛ tumi. Wɔnya wie a na ato wɔn ne ahomasoɔ. Wɔbɛka akyerɛ wo sɛ wɔdɔ ɔman no. Ɔman no da wɔn akoma so. Woadwene ho abisa sɛ, adɛn nti na Ghana sukuu biara nni hɔnom a ɛyɛ ma wɔn mmɔfra, na mmom aburokyire na wɔde wɔn akɔ wɔn sukuu? Yɛn ayaresabea biara nni hɔnom a wɔpɛ. Wɔn yareɛ a aburokyire na wɔkɔpɛ ayarehwɛ. Sɛ amanyɔkuo no tumi yɛ manifesto a, adɛn na wɔnka mmom mma yɛn nyinaa yɛnnya national policy a ɛbɛboa ɔman no nyinaa? Deɛ ɔpɛ tumi de sika na ɛtɔ. Deɛ ɔkɔto aba sɛ yɛamma no sika a, wɔnto. Edwa na yɛredi anaa ɔman na yɛrekyekyere? Me din de Kofi Boakye. Hyia me wɔ Nkwantanaa so wɔ Ɔpemsoɔ Radio 104.7, Adwuada kɔsi Fiada, nnɔnmiɛnsa kɔsi nnɔnsia, na yɛndwendwen nsɛm a ɛdi mpuntuo bebree Kumaseman, Asanteman ne Ghanaman. Ɔpemsoɔ Radio, yɛresom, yɛresom Asanteman. Ahobrɛaseɛ ne kasadɛ na amanyɔfoɔ de pɛ tumi. Wɔnya wie a na ato wɔn ne ahomasoɔ. Wɔbɛka akyerɛ wo sɛ wɔdɔ ɔman no. Ɔman no da wɔn akoma so. Woadwene ho abisa sɛ, adɛn nti na Ghana sukuu biara nni hɔnom a ɛyɛ ma wɔn mmɔfra, na mmom aburokyire na wɔde wɔn akɔ wɔn sukuu? Yɛn ayaresabea biara nni hɔnom a wɔpɛ. Wɔn yareɛ a aburokyire na wɔkɔpɛ ayarehwɛ. Sɛ amanyɔkuo no tumi yɛ manifesto a, adɛn na wɔnka mmom mma yɛn nyinaa yɛnnya national policy a ɛbɛboa ɔman no nyinaa? Deɛ ɔpɛ tumi de sika na ɛtɔ. Deɛ ɔkɔto aba sɛ yɛamma no sika a, wɔnto. Edwa na yɛredi anaa ɔman na yɛrekyekyere? Me din de Kofi Boakye. Hyia me wɔ Nkwantanaa so wɔ Ɔpemsoɔ Radio 104.7, Adwuada kɔsi Fiada, nnɔnmiɛnsa kɔsi nnɔnsia, na yɛndwendwen nsɛm a ɛdi mpuntuo bebree Kumaseman, Asanteman ne Ghanaman. Ɔpemsoɔ Radio, yɛresom, yɛresom Asanteman. Ahobrɛaseɛ ne kasadɛ na amanyɔfoɔ de pɛ tumi. Wɔnya wie a na ato wɔn ne ahomasoɔ. Wɔbɛka akyerɛ wo sɛ wɔdɔ ɔman no. Ɔman no da wɔn akoma so. Woadwene ho abisa sɛ, adɛn nti na Ghana sukuu biara nni hɔnom a ɛyɛ ma wɔn mmɔfra, na mmom aburokyire na wɔde wɔn akɔ wɔn sukuu? Yɛn ayaresabea biara nni hɔnom a wɔpɛ. Wɔn yareɛ a aburokyire na wɔkɔpɛ ayarehwɛ. Sɛ amanyɔkuo no tumi yɛ manifesto a, adɛn na wɔnka mmom mma yɛn nyinaa yɛnnya national policy a ɛbɛboa ɔman no nyinaa? Deɛ ɔpɛ tumi de sika na ɛtɔ. Deɛ ɔkɔto aba sɛ yɛamma no sika a, wɔnto. Edwa na yɛredi anaa ɔman na yɛrekyekyere? Me din de Kofi Boakye. Hyia me wɔ Nkwantanaa so wɔ Ɔpemsoɔ Radio 104.7, Adwuada kɔsi Fiada, nnɔnmiɛnsa kɔsi nnɔnsia, na yɛndwendwen nsɛm a ɛdi mpuntuo bebree Kumaseman, Asanteman ne Ghanaman. Ɔpemsoɔ Radio, yɛresom, yɛresom Asanteman. Ahobrɛaseɛ ne kasadɛ na amanyɔfoɔ de pɛ tumi. Wɔnya wie a na ato wɔn ne ahomasoɔ. Wɔbɛka akyerɛ wo sɛ wɔdɔ ɔman no. Ɔman no da wɔn akoma so. Woadwene ho abisa sɛ, adɛn nti na Ghana sukuu biara nni hɔnom a ɛyɛ ma wɔn mmɔfra, na mmom aburokyire na wɔde wɔn akɔ wɔn sukuu? Yɛn ayaresabea biara nni hɔnom a wɔpɛ. Wɔn yareɛ a aburokyire na wɔkɔpɛ ayarehwɛ. Sɛ amanyɔkuo no tumi yɛ manifesto a, adɛn na wɔnka mmom mma yɛn nyinaa yɛnnya national policy a ɛbɛboa ɔman no nyinaa? Deɛ ɔpɛ tumi de sika na ɛtɔ. Deɛ ɔkɔto aba sɛ yɛamma no sika a, wɔnto. Edwa na yɛredi anaa ɔman na yɛrekyekyere? Me din de Kofi Boakye. Hyia me wɔ Nkwantanaa so wɔ Ɔpemsoɔ Radio 104.7, Adwuada kɔsi Fiada, nnɔnmiɛnsa kɔsi nnɔnsia, na yɛndwendwen nsɛm a ɛdi mpuntuo bebree Kumaseman, Asanteman ne Ghanaman. Ɔpemsoɔ Radio, yɛresom, yɛresom Asanteman. Ahobrɛaseɛ ne kasadɛ na amanyɔfoɔ de pɛ tumi. Wɔnya wie a na ato wɔn ne ahomasoɔ. Wɔbɛka akyerɛ wo sɛ wɔdɔ ɔman no. Ɔman no da wɔn akoma so. Woadwene ho abisa sɛ, adɛn nti na Ghana sukuu biara nni hɔnom a ɛyɛ ma wɔn mmɔfra, na mmom aburokyire na wɔde wɔn akɔ wɔn sukuu? Yɛn ayaresabea biara nni hɔnom a wɔpɛ. Wɔn yareɛ a aburokyire na wɔkɔpɛ ayarehwɛ. Sɛ amanyɔkuo no tumi yɛ manifesto a, adɛn na wɔnka mmom mma yɛn nyinaa yɛnnya national policy a ɛbɛboa ɔman no nyinaa? Deɛ ɔpɛ tumi de sika na ɛtɔ. Deɛ ɔkɔto aba sɛ yɛamma no sika a, wɔnto. Edwa na yɛredi anaa ɔman na yɛrekyekyere? Me din de Kofi Boakye. Hyia me wɔ Nkwantanaa so wɔ Ɔpemsoɔ Radio 104.7, Adwuada kɔsi Fiada, nnɔnmiɛnsa kɔsi nnɔnsia, na yɛndwendwen nsɛm a ɛdi mpuntuo bebree Kumaseman, Asanteman ne Ghanaman. Ɔpemsoɔ Radio, yɛresom, yɛresom Asanteman. Ahobrɛaseɛ ne kasadɛ na amanyɔfoɔ de pɛ tumi. Wɔnya wie a na ato wɔn ne ahomasoɔ. Wɔbɛka akyerɛ wo sɛ wɔdɔ ɔman no. Ɔman no da wɔn akoma so. Woadwene ho abisa sɛ, adɛn nti na Ghana sukuu biara nni hɔnom a ɛyɛ ma wɔn mmɔfra, na mmom aburokyire na wɔde wɔn akɔ wɔn sukuu? Yɛn ayaresabea biara nni hɔnom a wɔpɛ. Wɔn yareɛ a aburokyire na wɔkɔpɛ ayarehwɛ. Sɛ amanyɔkuo no tumi yɛ manifesto a, adɛn na wɔnka mmom mma yɛn nyinaa yɛnnya national policy a ɛbɛboa ɔman no nyinaa? Deɛ ɔpɛ tumi de sika na ɛtɔ. Deɛ ɔkɔto aba sɛ yɛamma no sika a, wɔnto. Edwa na yɛredi anaa ɔman na yɛrekyekyere? Me din de Kofi Boakye. Boakye. Hyia me wɔ Nkwantana ase wɔ Ɔpemsoɔ Radio 104.7, Adwuada kɔsi Fiada, nnɔnmiɛnsa kɔsi nnɔnsia, na yɛndwendwen nsɛm a ɛdi mpuntuo bebree Kumaseman, Asanteman ne Ghanaman. Ɔpemsoɔ Radio, yɛresom, yɛresom Asanteman. Ahobrɛaseɛ ne kasadɛ na amanyɔfoɔ de pɛ tumi. Wɔnya wie a na ato wɔn ne ahomasoɔ. Wɔbɛka akyerɛ wo sɛ wɔdɔ ɔman no. Ɔman no da wɔn akoma so. Woadwene ho abisa sɛ, adɛn nti na Ghana sukuu biara nni hɔnom a ɛyɛ ma wɔn mmɔfra, na mmom aburokyire na wɔde wɔn akɔ wɔn sukuu? Yɛn ayaresabea biara nni hɔnom a wɔpɛ. Wɔn yareɛ a aburokyire na wɔkɔpɛ ayarehwɛ. Sɛ amanyɔkuo no tumi yɛ manifesto a, adɛn na wɔnka mmom mma yɛn nyinaa yɛnnya national policy a ɛbɛboa ɔman no nyinaa? Deɛ ɔpɛ tumi de sika na ɛtɔ. Deɛ ɔkɔto aba sɛ yɛamma no sika a, wɔnto. Edwa na yɛredi anaa ɔman na yɛrekyekyere? Me din de Kofi Boakye. Hyia me wɔ Nkwantana ase wɔ Ɔpemsoɔ Radio 104.7, Adwuada kɔsi Fiada, nnɔnmiɛnsa kɔsi nnɔnsia, na yɛndwendwen nsɛm a ɛdi mpuntuo bebree Kumaseman, Asanteman ne Ghanaman. Ɔpemsoɔ Radio, yɛresom, yɛresom Asanteman. Ahobrɛaseɛ ne kasadɛ na amanyɔfoɔ de pɛ tumi. Wɔnya wie a na ato wɔn ne ahomasoɔ. Wɔbɛka akyerɛ wo sɛ wɔdɔ ɔman no. Ɔman no da wɔn akoma so. Woadwene ho abisa sɛ, adɛn nti na Ghana sukuu biara nni hɔnom a ɛyɛ ma wɔn mmɔfra, na mmom aburokyire na wɔde wɔn akɔ wɔn sukuu? Yɛn ayaresabea biara nni hɔnom a wɔpɛ. Wɔn yareɛ a aburokyire na wɔkɔpɛ ayarehwɛ. Sɛ amanyɔkuo no tumi yɛ manifesto a, adɛn na wɔnka mmom mma yɛn nyinaa yɛnnya national policy a ɛbɛboa ɔman no nyinaa? Deɛ ɔpɛ tumi de sika na ɛtɔ. Deɛ ɔkɔto aba sɛ yɛamma no sika a, wɔnto. Edwa na yɛredi anaa ɔman na yɛrekyekyere? Me din de Kofi Boakye. Hyia me wɔ Nkwantana ase wɔ Ɔpemsoɔ Radio 104.7, Adwuada kɔsi Fiada, nnɔnmiɛnsa kɔsi nnɔnsia, na yɛndwendwen nsɛm a ɛdi mpuntuo bebree Kumaseman, Asanteman ne Ghanaman. Ɔpemsoɔ Radio, yɛresom, yɛresom Asanteman. Ahobrɛaseɛ ne kasadɛ na amanyɔfoɔ de pɛ tumi. Wɔnya wie a na ato wɔn ne ahomasoɔ. Wɔbɛka akyerɛ wo sɛ wɔdɔ ɔman no. Ɔman no da wɔn akoma so. Woadwene ho abisa sɛ, adɛn nti na Ghana sukuu biara nni hɔnom a ɛyɛ ma wɔn mmɔfra, na mmom aburokyire na wɔde wɔn akɔ wɔn sukuu? Yɛn ayaresabea biara nni hɔnom a wɔpɛ. Wɔn yareɛ a aburokyire na wɔkɔpɛ ayarehwɛ. Sɛ amanyɔkuo no tumi yɛ manifesto a, adɛn na wɔnka mmom mma yɛn nyinaa yɛnnya national policy a ɛbɛboa ɔman no nyinaa? Deɛ ɔpɛ tumi de sika na ɛtɔ. Deɛ ɔkɔto aba sɛ yɛamma no sika a, wɔnto. Edwa na yɛredi anaa ɔman na yɛrekyekyere? Me din de Kofi Boakye. Hyia me wɔ Nkwantana ase wɔ Ɔpemsoɔ Radio 104.7, Adwuada kɔsi Fiada, nnɔnmiɛnsa kɔsi nnɔnsia, na yɛndwendwen nsɛm a ɛdi mpuntuo bebree Kumaseman, Asanteman ne Ghanaman. Ɔpemsoɔ Radio, yɛresom, yɛresom Asanteman. Ahobrɛaseɛ ne kasadɛ na amanyɔfoɔ de pɛ tumi. Wɔnya wie a na ato wɔn ne ahomasoɔ. Wɔbɛka akyerɛ wo sɛ wɔdɔ ɔman no. Ɔman no da wɔn akoma so. Woadwene ho abisa sɛ, adɛn nti na Ghana sukuu biara nni hɔnom a ɛyɛ ma wɔn mmɔfra, na mmom aburokyire na wɔde wɔn akɔ wɔn sukuu? Yɛn ayaresabea biara nni hɔnom a wɔpɛ. Wɔn yareɛ a aburokyire na wɔkɔpɛ ayarehwɛ. Sɛ amanyɔkuo no tumi yɛ manifesto a, adɛn na wɔnka mmom mma yɛn nyinaa yɛnnya national policy a ɛbɛboa ɔman no nyinaa? Deɛ ɔpɛ tumi de sika na ɛtɔ. Deɛ ɔkɔto aba sɛ yɛamma no sika a, wɔnto. Edwa na yɛredi anaa ɔman na yɛrekyekyere? Me din de Kofi Boakye. Hyia me wɔ Nkwantana ase wɔ Ɔpemsoɔ Radio 104.7, Adwuada kɔsi Fiada, nnɔnmiɛnsa kɔsi nnɔnsia, na yɛndwendwen nsɛm a ɛdi mpuntuo bebree Kumaseman, Asanteman ne Ghanaman. Ɔpemsoɔ Radio, yɛresom, yɛresom Asanteman. Ahobrɛaseɛ ne kasadɛ na amanyɔfoɔ de pɛ tumi. Wɔnya wie a na ato wɔn ne ahomasoɔ. Wɔbɛka akyerɛ wo sɛ wɔdɔ ɔman no. Ɔman no da wɔn akoma so. Woadwene ho abisa sɛ, adɛn nti na Ghana sukuu biara nni hɔnom a ɛyɛ ma wɔn mmɔfra, na mmom aburokyire na wɔde wɔn akɔ wɔn sukuu? Yɛn ayaresabea biara nni hɔnom a wɔpɛ. Wɔn yareɛ a aburokyire na wɔkɔpɛ ayarehwɛ. Sɛ amanyɔkuo no tumi yɛ manifesto a, adɛn na wɔnka mmom mma yɛn nyinaa yɛnnya national policy a ɛbɛboa ɔman no nyinaa? Deɛ ɔpɛ tumi de sika na ɛtɔ. Deɛ ɔkɔto aba sɛ yɛamma no sika a, wɔnto. Edwa na yɛredi anaa ɔman na yɛrekyekyere? Me din de Kofi Boakye. Hyia me wɔ Nkwantana ase wɔ Ɔpemsoɔ Radio 104.7, Adwuada kɔsi Fiada, nnɔnmiɛnsa kɔsi nnɔnsia, na yɛndwendwen nsɛm a ɛdi mpuntuo bebree Kumaseman, Asanteman ne Ghanaman. Ɔpemsoɔ Radio, yɛresom, yɛresom Asanteman. Ahobrɛaseɛ ne kasadɛ na amanyɔfoɔ de pɛ tumi. Wɔnya wie a na ato wɔn ne ahomasoɔ. Wɔbɛka akyerɛ wo sɛ wɔdɔ ɔman no. Ɔman no da wɔn akoma so. Woadwene ho abisa sɛ, adɛn nti na Ghana sukuu biara nni hɔnom a ɛyɛ ma wɔn mmɔfra, na mmom aburokyire na wɔde wɔn akɔ wɔn sukuu? Yɛn ayaresabea biara nni hɔnom a wɔpɛ. Wɔn yareɛ a aburokyire na wɔkɔpɛ ayarehwɛ. Sɛ amanyɔkuo no tumi yɛ manifesto a, adɛn na wɔnka mmom mma yɛn nyinaa yɛnnya national policy a ɛbɛboa ɔman no nyinaa? Deɛ ɔpɛ tumi de sika na ɛtɔ. Deɛ ɔkɔto aba sɛ yɛamma no sika a, wɔnto. Edwa na yɛredi anaa ɔman na yɛrekyekyere? Me din de Kofi Boakye. Hyia me wɔ Nkwantanaa so wɔ Ɔpemsoɔ Radio Kɛseɛ 104.7 paa no Adwoada. ɛkɔ de ama National Communications Authority. Wɔn ada wɔn a digital audio broadcast afidie no kɔ so a ɛyɛ Ɔpemsoɔ Radio. Ɛnyɛ ɛhɔ nko a, X ɛna Instagram a ɛna aba ne nyinaa nso ɛwɔ hɔ nom. Wokɔ YouTube, ɛyɛ Ɔpemsoɔ TV. Deɛ ɛkɔ so nyinaa no, wobɛnya no ɛwɔ hɔ nom. Mene wokasa yi, live on Facebook, ɛyɛ Ɔpemsoɔ Radio a deɛ yɛka Kofi sɛ deɛ metia no mu nyinaa ne nyinaa nso wobɛhunu. Yɛn mu akɔ aba biom. Ahuda Foundation for Social Services ekura mu ɛna awia yi yɛne wo ahyia. Ɔmo nso ɔmo train young ladies, mmaa na ɔmo asi soɔ no, ɔmo kyerɛ ɔmo adepam sɛ mmaa nneɛma, mmarima nneɛma, T-shirt made in Ghana by Ajarabia, wedding dresses ne nyinaa no, ɔmo ɛkyerɛ ɔmo ne pam. Ɔmo wɔ Akotia Line ha yɛ a Hajj Adangana efie hɔ nom. Wobɛtumi ɛne ɔmo akasa ɛwɔ 0206 487 437 anaa 0274 538 783. Mɛda ɔmo ase, ɔmo kura mu ɛne ɛne wo ahyia mu ɛwɔ Nkwantana so, ɔpem so 104.7. Stanbic Bank nso ekura yi mu. Ɔmo adaroma ɛbenada ɛne yɛawɔda ɔmo boa ɛmi ɛde sika mmerɛ brɛ. Sika mmerɛ no ɛboa ma wonya nimdeɛ de to w'adwuma yɛ a woyɛ ho ɛne kwan bɛfa so akora sika ama aso yɛno. Nti ɔkyena bena ɛne ne yɛawɔda so no, yɛde sika mmerɛ bɛbrɛ wo. Yɛno na meka sɛ Stanbic Bank adaroma ɔmo ɛna aso asene ma yɛtumi di wei nyina ɛberɛ. Ɔbɛdɛ ɔmo asɛ ɔmo nso kura mu ɛne ɛne wo ahyia ɛwɔ Nkwantana so, ɔpem so 104.7. Na meka sɛ Budukɔ Multi Fruit Processing Limited, ɔmo nso ano ne ɔmo de aba dwama nso sɛ yɛ aborɔbɛdie yi, aborɔbɛdeɛ a kakaduro wɔ mu, mango deɛ anaa mango ne watermelon yɛaka ne nyinaa bom no, Budukwan de ne nyinaa aba dwama so. Mo ama so bi ahwɛ deɛ mobɛdi ho adanseɛ. Na ɛnyɛ no nka, ɔmo de dry chips aba. Yɛwɔ pineapple chips a ɛyɛ dried pineapple chips, dried mango chips, dried coconut chips, ɛne ɛwɔ mixed fruits. Wei ne nyinaa no ɛyɛ pure fruit juice and dry chips, na ɛkyerɛ sɛ yɛmfa afrɛfrɛ biara ɛmfa ɛmfrɛ mu, 100% pure juice and dried fruit chips, and it's available in all leading supermarkets. Nti shops a atwa wɔn ahyia baabiara, obiara wonam biara na wɔfa supermarket bi ne adeɛ abɔ sɛ bi wɔ hɔ, wohu bi nso ato bi na adeɛ to ahwɛ na abɛdam ase. Wopɛ ne de so po atu a, frɛ 059 88 77759, 059 88 77759. Yɛbɛda Budukwan ase, ɔmo kura mu ɛne ne ɔhyɛ mu wɔ Nkwantana so, ɔpem so 104.7. Kofi, mekae wo biam sɛ yɛkɔ weekend yi, agya ɔkɔdi mfompaa kakra. Mmaa ne mmarima agorɔ yi tɔrɔ bi a mo mu bi wɔnom a mo nsa mu kakra tɔrɔ bi wɔ ho, deɛ ɔbɛnya biara na ɔdi akyire. Ebi mu ha adwene o. Ɛnyɛ mmaa no nyinaa na sɛbi ɔmo aho ne die no wɔ soro saa, ɛnyɛ mmarima no nyinaa na ɔmo aho ne die ɛwɔ soro saa. Nti no wakɔdi mfompaa bi na candidiasis, ɛyɛ white yi, gonorrhea, syphilis ɛne UTI ebi ha wɔ a, anaa wakɔ baabi nipa dodoɔ water closet wakɔ yusu nkanka ne mmaa no, na afei wanya infection bi a ɛma ne nhaw fo ani kyerɛ Favour Natural Health Care. Ɔmo nso nti ɛna ɔmo wɔ hɔ nom nneɛma saa na ɛhaw no nti nso na ɔmo aba. Ɛno nti no wahyɛ no nso, ɔmo wɔ Duase Dɔte Bɔɔla Junction na wɔde w'ani akyerɛ no, ɔmo ahwɛ wo. Obi ɔma mi kan ebi retwe no dwee ba ɔyi n'ani sɛ deɛ ɔnte yɛ no. Wode agye number yɛ ano afrɛ wote kaa mu ade akyi gu tirim ne frɛ ɔmo wayɛ nyɛ saa nso. Ɔmo Duase Bɔɔla Junction hɔ a na ɔmo nhwɛ ma wo. Number no ɛyɛ 0245 378255, 0245 378255. Mɛda ɔmo ase, Favour Natural Health Care. Ɔmo sɛ bra, ɛnna mu yareɛ deɛ fa bra bɛda wɔn. Abusua, ma menka wei mfa nkyerɛw sɛ ɛnɛ mmerɛ mu yi deɛ yɛde sika ma ne wɔ a Snap Aba Savings and Loans Limited, ɔmo ma no ayɛ fo de ama yɛn. Ɔmo sɛ na ɛni kwan sɛ ɔha ho koraa sɛ ɔdɔfo nua bi anaa obi de sika ma no mpo, sika no so sɛ sua. Yɛn nyinaa yɛgyina Snap Aba Savings and Loans Limited. Ɔmo wɔ nkorabata 44 ɛna ɛwɔ ɔman yi mu. Ɛno nti baabi a wɔ biara na ɛnyɛ den a ebi bɛn woba yɛ Kumase kurodua mu a dwumadie kɔ so ɛso yɛ deɛ, baabi a wowɔ biara nyɛ den ebi bɛn. Nti wo nua bi ka sɛ ɔde sika brɛ wo a, sɛ ɔbɛkɔ akɔgye no agye no asomdwe mu no. Ɛne ɛfɔ ani kyerɛ Sniper Aba Savings and Loans Limited. Mo a mowɔ Adum na mobɛn Bandi Chemist, na ɛnyɛ ɛhɔ nko a, ahodwo nhyɛɛ so, ɛyɛ mo a mowɔ Daaban ne ɛyi no nso no. Woba Golden Bean Hotel, ɛnkane Ellis Avenue, wode kɔ Capital Radio no, yɛno nso ɔmo wɔ hɔ. Mo a mowɔ Tafo, Mampɔnten ne saa ɛfam hɔ nom no nyinaa no nso, woba Tafo, ɔmo to MTN office no so a ɛwɔ Mile 4 anaa 4 Miles no, yɛno nso ɔmo wɔ hɔ. Abuakwa, ɔmo ne Baptist University na ɛdi nhwɛ anim. Na mo a mowɔ dwom no, momfa mo ani nkyerɛ footbridge na yɛde kɔ Asafo no, wobɛnya Sniper Aba Savings and Loans Limited. Ɔmo ato apete sɛdeɛ mkae no, nkorabata 44 na ɛwɔ ɔman mu. Ghana mantam 16 na ɛyɛ nkorabata 44, nti ma no nyɛ ɔnwanwa sɛ baabi te sɛ Kumase wɔnya enum no. Na wei ɛna wɔfrɛ aberɛ a wɔnya alert no, wobɛtumi koraa frɛ ma yɛ enquiry ansa koraa na wakɔ hɔ. Ɛyɛ 0501 278 540, 0501 278 540, anaasɛ number ɛtoa so a mede ma ɔkyerɛ no, ɛyɛ toll free. Ɛkyɛ sɛ ɔmatua ho ka dada, nti wotua a wofra nyɛ wo na wobɛtua ho ka, ɔmo no atua. Ɛna network bi a wɔ so bia no nso wotumi frɛ ɛno, ɛyɛ 0800 na ade 5 aba, nti wobɔ 08005 na afei wabɔ 15 atoa so. Okay, so 08005 11 111. Sniper Ba Savings and Loans Limited, ɔmo sɛ touching lives, creating wealth. Ɛbɛdɔ ɔmo ase, ɔmo na aboa ama ɛne wɔhyɛ mu nkwantana so ɔpem so 104.7. Adwuma kuo baako ɔmo nso aboa baako paa ɛyɛ Polytank. Polytank, ɔsɛ papa no ankasa na Polytank de nyame nkwa na ɔmo boa mmienu na ɔmo aboa Ghana paa, because mfie bɛɛ 30 ni, 30 years a Polytank baa Ghana sɛ ɔmo ɛbɛkyerɛ kwan a ɛfa so kura nsuo no. Ɛnkane na n'ano na bi ka kyerɛ m sɛ nka yɛfrɛ abɔ bi aka aturu wodi nsuo soɔ na ɔmo nenam mu ne ade. Polytank bɛɛ saa nneɛma no nyinaa kɔ yɛn kaa nkora ho biom ne ade. Nti nɛ sɛ ɔyɛ schools, SHS ne ade a borders ne aba, mompɛ Polytank no bi ɛne nsuo no ba a mastɔ de asi hɔ nom a mobɛtumi ayi so no for more days, because ɔmo wɔ big tanks. Ɛna wowɔ fie for domestic use nso akakraa bi a, ɛnɛ ships no bebree aba, sizes bebree aba, ne nyinaa ɛyɛ polytanks na sɛ ɔmo som Ghana sompa. Ɛno nti hyɛ no nso, ɔmo wɔ partnerships bebree wɔ ɔman yi mu. Baabi a wɔ biase, Kumase, sɛ ɔwɔ Nkran, sɛ ɔwɔ Techiman, sɛ ɔwɔ Takrade, baabi a wɔ bia, partnerships no bi wɔ hɔnom na ɛboɔ no nso yɛ pɛpɛɛpɛ. Baabi a wogyina bia, sɛ wotɔ no Kumase, Nkran, Sunyani, baabi a wɔ bia no, ɛboɔ no ɛyɛ pɛpɛɛpɛ. Wɔakɔ a, Rambo hɔ, Hippo hɔ, Sumo, Super Sumo ne nyinaa yɛ papa na ɛboɔ no yɛ pɛpɛɛpɛ. Shape a wopɛ no na watɔ na wode kɔ. Yɛbɛda ɔmo ase, ɔmo kura mu ɛna yɛne wɔ ahyia wɔ nkwantana so ɔpem so 104.7. Na partnership baako a bɛtumi anya bi atɔ Kumase kuroduam hanom ɛyɛ ODK Steel Doors. Na sɛdeɛ ɔmu din teɛ no, ɛnyɛ polytank nko ara no ɛna ɔmo tɔn bi ɔnom, na dealers in quality doors ɛyɛ ODK Steel Doors. Apono papa ɛna osi fie a ne papa no nyinaa nyɛ blocks no nko ade twaeɛ, ɛfiri ne mmɔsoɔ, mpoma ne apono ɛdan no. Na apono deɛ, mekamfo de akyerɛw, Turkish doors na apɛ, China doors na apɛ, anaa mpo TNG na apɛ sɛ ɔyɛ, anaasɛ wall panel na apɛ sɛ ɔyɛ a, inclusive of the polytank a mekaeɛ no deɛ, fo ani kyerɛ ODK Steel Doors. Ɔmo wɔ Airport roundabout a ɔmo ne Jofel ɛna ɛdi nhwɛani mu. Frɛ mo wɔ 0243 408 004 anaa 0260 709 709. Meka ODK no agye so sɛ home of quality doors. Maka sɛ ɛdan ne mmɔsoɔ nyinaa ka ho bi, nti wopɛ mmɔsoɔ a ɛyɛ papa na ɛɛfa na ɛno nso wode w'ani akyerɛ Jesky Roofing Systems. Ɔmo ɛna ɛde galvanized long span self lock no bi wɔ hɔ ɔmo de aba, ɛna ɔmo galvalum long span yɛno nso self lock no bi wɔ hɔ nom. Ɔmo wɔ galvanized ABR sheets, ɔmo wɔ galvalum ABR sheets, galvanized aluzinc sheets, aerotiles, shingles, ɛna ɛnɛ wɔn mpɛ sɛ ɔde dua koraa bɛbɔ dan so a, nadeɛ no nyinaa no, saa trusses no bi, steel trusses no nyinaa bi wɔ hɔ. Nti sɛ ba dan mmɔsoɔ sɛ ɛyɛ fɛ, yɛ papa deɛ a, wode w'ani kyerɛ Jesca Roofing System. Na ɔmo factory no ankasa deɛ, ɛwɔ Agona Gyamase ɛkɔ Mampɔnkwan no, ɔmo wɔ Agona. Na ɔmo office no deɛ, ɛwɔ Asɛnnua King Jesus Junction. Ɛno nti hyɛ no nso ne fo ani kyerɛ hɔ. Ɔmo aboa ne ne wɔahyia mu nkwantana so, nti mo nso mo ne ɔmo nyɛ adwuma na ɔmo ntumi nso yɛ mu. Frɛ mo ɛwɔ 059 566 9618 anaa 059 599 2467. Jessica Roofing System, ɔsɛ protect your home with style. Woda no wobɔ so ama style mmerɛ mu. Ɔsɛ roof it once. Roof it right. Nti wobɔ so na wobɔ so yie na ɛnyɛ sɛ so bɛpa ama wasan abɛbɔ so. Yɛbɛdɔ ɔma so mu kura mu ne ne wɔhyɛ mu nkwantana so ɔpem so 104.7. Yɛka dan ho sɛm, ebia na wo deɛ wasi awie dada, biribia yɛ kama, nanso ɛnɛ ahokyerɛ bi aba. Biribi nti yɛse sɛbe ahokyerɛ anaasɛ ahoɔhene nti ɛna ɛgya mmɔwerɛ. Ebia na apɛ sɛ wogyae efie no motɔn de ma obi, nanso sɛbea bɛnya nipa papa no fa ne nyinaa ɛkɔda Green Vision Real Estate Agency. Anaa ebia nso wopɛ bi atɔ, sɛ wobɛnya nipa papa atɔ afiri ne hɔnom na biribi akɔ ano wano wano de ama no, Green Vision Real Estate Agency. Na anaa wo a wosi bi, wopɛ contractor bɛhwɛ wo fie no asi de ama wo, sɛ plaster of Paris, POP na apɛ sɛ yɛnyɛ ma, roofing solution, alucoboard cladding, deɛ wopɛ bi afa dan ho no, wobɛtumi de akɔdan wɔ mo. Ɛyɛ Green Vision Real Estate Agency. Ɔmo nso ɔmo wɔ Ohwimase, Kwada so, Kwada so Hwimase ɛhɔ ɛna ɔmo wɔ. Frɛ mo 053 884 7707, 053 884 7707. Ɔmo ekura mu nea ne wɔahyia mu ɛwɔ nkwantana so. National Security sɛ yɛnkɔ so a ɛmmɔ dawuro gye number yi. Ɛnɛ biribi nti nipa bi, nipakuo bi abɛtena wɔn mantam na ɔmo suban no nhyɛ dɛ nho ne yie a, frɛ National Security na ɔmo de ɔmo no ɔmo bɛdi nkɔmɔ. Anaa nipa bi abɛtena mo area hɔ nom asusu sɛ ɔmo yɛ akorɔmfoɔ, ɔmo ha amanfoɔ kɔ a, yɛno nso fagya National Security from 0554 032 487, 0554 032 487. Anaasɛ wobɛtumi nso afrɛ wɔ 0542 760 864. Mɛsrɛ sɛ ɛnyɛ sɛ de number wi ama na sɛbesɛbe obi ɔma wɔfra no ɔdi nsɛmhunu keka nsɛm bi kyerɛ ɔmo. Woyɛ saa da, ahokyerɛ nso bɛba paa no. Mofra a obiara ɛmfa yɛnhyɛ no so na yɛntwe yɛn ho mfiri saa nneɛma no ho. Biribi ni na sɛ wopɛ sɛ wo ne Ɔpemsoɔ Radio mpanyimfoɔ kasa na dwumadeɛ bi ɛma ho dawuro ma ho announcement bi ɛnyɛ mu, afrɛ 0244 729062, 0244 729062 na mpanyimfoɔ ɛmmoa wo. Mɛda nnwumakuo yi ase, ɔmo adaroma ɛna ɛne wahyiam ɛwɔ nkwantana so ɔpem soɔ 104.7. Ɛnɛ me ne me mpanyimfoɔ no tena ase a, asɛm a ɔwɔ hɔ no ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa. Menim sɛ woyɛ awofoɔ, ebi mo mo ne mo mma nɛte, ebi mo mo ne mo nananom nɛte. Adeɛ baako a ɛha adwene ɛnnɛ yi ɛyɛ the school placement system a aba sɛ computer, ɔmo ka sɛ computer ama no school computer wɔanyɛ school, ɛne saa nsɛm no nyinaa ho nsɛm no. Yɛhwɛ sɛ ne mpanyinfoɔ bɛka sɛ ɛne wɔn adidi nkɔmmɔ pii a, yɛhwɛ sɛ deɛ ɛwɔ mu biara no yɛbɛhunu ɛdeɛn na yɛakɔfa aba a nka megye di sɛ ɛde aho aho sɛ yɛn ho bɛtɔ yɛn ɛna ɛreba, sɛ tikyafoɔ ho bɛtɔ wɔn, awofoɔ ho bɛtɔ wɔn, mpo sukuufoɔ ho bɛtɔ wɔn na ɔman mu no nyinaa no yɛn ho atɔ yɛn. Nsa yɛakɔ ɛte sɛ ɛnɛ time duru sɛ yɛ yɛ yɛbɛplesi nkora no a computer ho nsɛnsɛm no na akɔyɛ nsɛm bi buburugyaa. Yɛbɛdi ho nkɔmmɔ ɛnɛ. Mr Isaac Amoa nso wobɛte ne nka, me nua Kwakuo Sɔntwi ɛne mpanyinfoɔ a ɛbɛto yɛn nsa afrɛ mo ɛwɔ ahoma no so no, yɛn nso yɛbɛdi ɛho nkɔmmɔ. Ɛna asɛm baako bi mu a ɛnɛ nso yɛhwɛ ɛyɛ afenie yɛnya teachers, akyerɛkyerɛfoɔ a yɛafa wɔn mo na besi nɛ problem a wɔn wɔ ne sɛ yɛntua wɔn ka. Wobisa wɔn sɛ ɛbaa ne sɛn ɛna ɛtumi ba ne saa sɛ wɔn a ɛyɛ adwuma afe mu no yɛntua wɔn ka? Na wotietie mu a, nka teachers deɛ, wonum Ghana hanom no, ɛtɔre bi a wote nsɛm no bi a na ayɛ wodwene ho a wonte aseɛ. Teachers ɛyɛ adwumakuo baako a ansa na yɛntua wɔn ka no, bosome biara wɔn frɛ no sɛ validation, wɔn verify sɛ Kofi Boakyem yɛ ebi akyerɛkyerɛni ɛwɔ Dikyɛm so Block B. Bosome na mɛ ne yɛn education officer kasa sɛ meda so kyerɛ adeɛ, ɛna wɔn nim nti wɔn bɛ validate ampa Kofi bosome yɛntua ne ka. Nti ne yɛde akɔma controller, accountant general sɛ yɛntua wɔn ka. Nti nka teachers deɛ, wɔn kyerɛ adeɛ no a yɛ validate wɔn no, wobisa sɛ ɛyɛ dɛn na ɛkɔba sɛ bosome yɛntua ne ka, bosome 2 yɛntua ne ka, bosome 3 yɛntua ne ka, na akɔ so ama me ne okasa yi wɔn ɛɛhwɛ sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn te atua, wɔn yɛ ɔyɛ kyerɛ sɛ yɛntua wɔn ka. Nti wobisa ho sɛ ɛdeɛn na ɛrekɔ so wɔ yɛn education sector? Yɛno ɛna nɛ me ne me mpanyinfoɔ ɛne wo yɛhyɛ mu wɔ nkwantanan so a yɛn nyinaa yɛba abɛdwendwen ho. Yɛn ɔman ne yɛkyekyere, nti sɛ yɛwɔ system bi ne yɛkɔfa sɛ ɛmmoa yɛn. Na unfortunately, ne yɛ no nkɔ yi a, yɛnka ho asɛm, yɛni ho nkɔmmɔ. Na yɛn mu bia yɛdi nkɔmmɔ sɛ yɛ afei na ne yɛpɛ sɛ yɛ politicize no. Last week yɛkan, and we are not here for that. Asɛm no ba a, na afei yɛbɛ abɛ politicize no. Obi wɔn a wei a yɛka na ɔyɛ ɔwofoɔ na problem wɔ mu no, ɔmbisa ne ho mmea nhwɛ kwan yɛbɛfa so no. Ɔyɛ ɛn NDC ba a, yɛ na ayɛ sei, ɛn NPP ɔmo na anyɛ ne yie, ɔmo de adeɛ ba na wɔ politicize asɛm no, na NPP na anyɛ ne yie na NDC anyɛ ne sɛ, NPP na yie ne yie sɛ, NDC na yie ne yie sɛ, NPP na anyɛ ne yie sɛ, NDC na anyɛ ne yie. At the end of the day, ɛyɛ wo ba ɛna wonya school kwan ɛna ɔhaw ne ahokyerɛ no wo na wonam mu. Nti ɛyɛ dɛ kɔyɛ NPP anaa NDC yɛno. Nti ame no wohyia a, debi ameka sɛ wo NPP a wowɔ, wo NDC a wɔ no, yɛno no deɛ ana ɛha me na ɛnyɛ hɔ nso na mehwɛ. Na mmom asɛm na ɛwɔ hɔ nom no a ɛhia sɛ yɛdi ka no, yɛno ɛna mepɛ sɛ yɛka. Mɛda wase. Ɛnɛ yɛ Dwoada, ɛnɛ yɛ 29th. In the course of time, about 2 days, Nyame yɛ adom a, yɛde bosome bɛkɔ akɔgu na ɔde awura bosome 10 no mu. Ɛnɛ yɛ Dwoada yi deɛ, mɛpɛ sɛ me ne wobɛdi nkɔmmɔ mmerekyɛwa bi ansa na me ne me mpanyimfoɔ no yɛakɔ ɛnɛ asɛm no so. Ghana yɛkɔfaa kabimami kabi amammuo baeɛ no, yɛ mmara no mu no, nhyehyɛeɛ baako a ɛwɔ mu sɛdeɛ aman bebree a wɔde kabimami kabi ebu wɔn maa no yɛ sɛ afe anaa mfie 4 biara, yɛnto aba na yɛmfa nyi ɔmanpanyin foforɔ anaa aban foforɔ a yɛde bɛto yɛbɛto aba. Sɛ yɛto aba na sɛ obi te so sɛ ɔyɛ ɔmanpanyin ne n'aban anaa aban bi a wɔwɔ so biara no, yɛto aba a, deɛ dodoɔ naa ɛreka no. Ɛno nti wɔn ka sɛ democracy is for the people, by the people. Deɛ dodoɔ naa ɛreka no, sɛ for example, memfa nyɛ mfato ho, yɛn kyɛɛ koraa no 20, okay, ma memfa mfiri 2016. Ghana yɛkɔkɔto aba 2016. That time na NDC na ɛte so a, na wɔde firi 2012 ɛna ɛde aba mfie 4. Nti na yɛkɔto aba no na Ghanafoɔ yɛbɛbisa ɛho sɛ deɛ NDC yɛ no, yɛni sɔ anaasɛ yɛni nsɔ. Ghanafoɔ kɔto aba no ne yɛsi yɛni nsɔ NDC amammuo no. Ɛno nti yɛto aba no de ma NPP ɛma ɔbɛfa adwa no 2017 7th January. 4 years, sɛdeɛ me ne wo kan ne sɛ for yɛ term of governance no or government no, ɛyɛ one term sɛ ɛyɛ 4 years. Nti yɛno nti yɛba 2020 December 7th, ɛne yɛno nso yɛyɛ dɛn? Yɛbɛto aba na NPP a yɛde aba amammuo no mu ɔmo no. Afei yɛte sɛ wama anaa yɛnka sɛ wakyerɛ akoraa deɛ wɔbɛyɛ nsɔhwɛ. Nti amammuo no yɛde ma NPP, yɛgye friend sɛ ɔde ma ɔmo 2017 no, 2024 December 7th aso Ghanafoɔ ɛsɛ mommra, ɛnyɛ mu na mobɛbu akonta no akyerɛ sɛdeɛ yɛsi hu no yɛkɔ ne yɛkɔto aba no sɛ Ghanafoɔ ka sɛ deɛ moayɛ no yɛni so a, ɛyɛ dodoɔ o. Yɛno nti yɛsɛ 50% plus one vote, biribia bɛboro ɛfa so kakra biribiara no, wo saa nipa no ɛkyerɛ sɛ dodoɔ no ɛhɔ na mu gyina. Ɛno nti NPP baa 2016, yɛto aba wie na ɔbɛfa no 2017 no, 2020 yɛsan to aba. Yɛno na 2020 Ghanafoɔ sɛ dabi, NPP, sɛdeɛ mo si tena so a moabu amammuo no mfie 4, yɛnsan ma mo mfie 4 ka ho, yɛnsan ma mo mfie 4 ka ho. Maame nkansi so sɛ yɛn mɛka sɛ yɛn constitution no, president na ɔntumi ɛnni ntoa so two terms. Sɛ maka kyerɛ sɛ one term bi ayɛ 4 years, nti ɔntumi nni ntoa so beyond two terms. Nti wadi ayɛ 8 years. Nti nka Nana Addo baayɛ no sɛ wadi 8 years, yɛpew yɛn pew anaa wɔn pew wɔn mpew, yɛma ne ntoa so. Ɛna Mahama aba yi, wadi ne 4 years awie. Wokaa sɛ wadi 4 years bi, nti ɔno ɔntumi nsa ntoa so. Nti sɛ ɔyɛ mampanyin anaa president ne deɛ, ɔntumi ntoa so, na mmom political party ne deɛ, ɛbɛtumi atoa so akɔ kɔsi berɛ a Ghanafoɔ bɛka sɛ yɛabrɛ mo. Nti sɛ wɔbɛka a, yɛbɛkɔ 2024 election no, before sɛ wɔn ɛde table no baabi obiara bɛda no, na NPP taa ka breaking the eight. Sɛ wɔbɛkae a, because no watena so 2016 ɛde 4 years abɛduru 2020, ɛna wasan nya 4 years aka ho ama wabɛduru sɛn? 2024. Nti wanya 8 no. Na breaking the eight no nyinaa yɛ sɛ Ghanafoɔ, yɛn Ghanafoɔ no Ɛyɛ akɔɛ te sɛ yɛntumi mma aban bi beyond 8 years, yɛntumi ma ne mmoro 8 years. So ɔbɛka yɛ a, 1992 a yɛfiri constitution yase, Fourth Republic efiri ase 1993 ba, yɛkɔto aba, yɛn wobɛka NPP foɔ boycott parliament ne ade. Rawlings nya edi ba bɛsi 2000, nti Rawlings no ɔpɛ no, ɔmpɛ no, ntumi ntoa so. Ɛna ɔkɔfa a ɛyɛ papa Atta Mills yɛ dɛn ɛbaeɛ. Ɔmampanyini Kufuor nyaayɛ no, yɛma NPP 8 years. Apparently that 8 years goes to Kufuor. After 8 years no, nke bɛtumi ama NPP atoa so na yɛsɛ daabi, NPP yɛn ahu amamuo no yie. Ɛna yɛsan ɛkɔto aba ansa na abɛka 2012. Ɛno nso de yɛfrɛ no sɛn, court nsɛnsɛm baa ba. NP NDC nya 8 years wɔ hɔ, nti NPP bɛnya 2016 bɛsi 2024 na ɛyɛ akɔ sɛ Ghana deɛ ɛyɛ 8 years, 8 years, 8 years. Nti na NPP sɛ ɔmo mmɔden mmɔ ne ɔmo dwumadie, nti saa 8 years no deɛ, ɔmo bɛtumi ayɛ ama Ghanafoɔ, yɛtumi de another 4 years probably aka ho, na kyerɛ sɛ saa 8 years, 8 years no, they can break it, asɛ ɔmo tumi atra. Ɛno nti ne breaking the eight a wote a ɛduru baabi no, afei ɔmo ka ne nka because na baabi a ɔmo da no ha adwene. But deɛ meka bɛsi so no sɛ ɛyɛ 8 years, 8 years, 8 years, na mpo yɛ term of government no deɛ, ɛyɛ 4 years. Ghanafoɔ na yɛduru baabi a sɛ NPP moayɛ, moabɔ adwuma paa, yɛma mo another term nka ho. NDC, moabɔ adwuma paa, yɛma mo another term nka ho. Na NDC mo dwumadie no ɛnyɛ, nti yɛnyi mfirim, yɛnyi mu mfirim na yɛmfa foforɔ mmra. Deɛ awia ma me kasa ayɛ tenten nyinaa, me ne wo pɛ sɛ, mepɛ sɛ me ne wo te adeɛ bi ase. Sɛ w'adwene mmaa so a, metwe w'adwene aba so na saa adeɛ no adi yɛn nya sɛ ɔman. Wonim sɛ sɛdeɛ last week mekae no, ɛfiri 1957 ɛreba 1966, yɛbɛtu Nkrumah ne n'akyi nsɛnsɛm, Kotoka ne afiri fam ne ade lima a ɛbɛba, Rawlings mu bɛba nyinaa bɛsi 19 sɛ 79, 81 na ɛba ne ade nsa ne yɛmɛpo yɛba this Fourth Republic 1993 de ba no, anka yɛsɛ nka deɛ mmoa di no nyinaa no, ɔmu ni nkɔ. Mmoa di nyinaa ɔmu ni nkɔ, sɛ deɛ na yɛ kuukuu ne saa nneɛma nneɛma no nyinaa no, ɛno deɛ nkɛ nkɔ. Nti Kofi nie. Anka Kofre nie. Anka Commander nie. Fourth Republic yi deɛ, anka yɛmfa nsesa nneɛma mu. Nneɛma bi a ankɔ yie amfa ama yɛn no, yɛmfa nsesa mu, yɛmfa nsesa mu. Ɛno nti ne yɛkɔ a sɛ yɛakɔfa kabi ma menka bi amamuo de aba abɛto yɛn ho so. Wotie Kofi Boakye ɛwɔ Nkwantana. Kabi ma menka bi amamuo no yɛ sɛ ne yɛde kuukuu ɛna ayɛ nneɛma, sɛ yɛasɛe nneɛma, yɛde menteme ho ase bi na abu man no a, saa berɛ deɛ yɛmfa amamuo bi a Kofi metumi kyerɛ ma adwen, wo nso tumi kyerɛ w'adwen. Yɛma press freedom ɛfiri hɔ ba no, radio stations ba na na TV stations yɛ biem. Nyɛ saa mo a mo ninim ne deɛ nka ɛna ɔka kyerɛ nkora no sɛ the whole Ghana ne yɛ TV station yɛ wɔn a wɔn nte ase, apart from GTV. Yɛn no koraa wia bɛyɛ tere na wɔn ba na amanfoɔ nte ase ba. Yɛ ba democracy, Fourth Republic, na ɛwɔ sɛ saa nneɛma no nyinaa ɛba. Na yɛ term of government na ɛyɛ 4 years no, mesi adi yɛ nya, adi yɛ nya paa, adi yɛ nya sɛ wɔyɛ politician, sɛ ɔmampanyini, sɛ wɔyɛ MP, yɛn ɔmanfoɔ no adi yɛ nyinaa nya na ɛkɔ so, ɛkɔ so adi yɛ nya wɔ abere a yɛadwene maa so. Ɛna awia yi mema yɛn nyinaa yɛadwene aba so. 4 years no deɛ, adi yɛ nya no ne sɛ ɛnam sɛ ɛyɛ 4 years nti, yɛnya to aba pɛ, aban no a waba no n'adwene nyinaa ɛyɛ 4 years. Wɔhwɛ sɛ the next 4 years no yɛbɛsan ato aba ama no, nti ne biribi a wɔyɛ biara yɛ 4 years. N'adwene ɔbɛkasa, mewɔ nsusue sei, mewɔ nsusue sei, nso ne su ne ne nneyɛɛ, ne kasa, ne biribiara 4 years na onim. Nti wɔpɛ sɛ wɔnyɛ 4 years no na ne ho nyɛ Ghanafoɔ akɔnɔ. Na afe mfie nan ne so a yɛasan ato aba ama no, ɔmampanyini no ne ne party no nyinaa no, saa na ɛte. Deɛ yɛto aba yii no nso a ɔrekasa a mɛsan aba aban mu 4 years, nti ɔcriticize aban a ɔte so a ne biribiara ɛyɛ 4 years, 4 years, 4 years, because ɔdwene sɛ next 4 years Ghanafoɔ bɛsan de aban asan ahyɛ ne nsa. Yɛn ɔmanfoɔ no nso yɛkasa a, 4 years, 4 years, 4 years. Oh, oni nie bia. Oh, sɛ 4 years deɛ, nkyɛn aba. Oh, sɛ 4 years deɛ, nkyɛn aba. Wɔyɛ a so 4 years no ɛna wɔn de ebi emu baako akasa, nkyɛ na 4 years n'aba. Yɛ biribiara ayɛ 4 years, 4 years, 4 years. Na nka ɔman a yɛnya afahodie 1957, mene kasa ka mfie 2 o, pension ne deɛ apa ho 60 years no, aka mfie 2 ne yɛnya fahodie no mfie 70, 70 years ni. Nti nka ɛba Fourth Republic 1993 bɛyɛ deɛ, nka anim sɛ nka nneɛma bi a yɛanhyehyɛ ne yie no, ɛnɛ yɛnhyehyɛ ne yie. Ɛna yɛ term of governance anaa government no, that 4 year tenure no ahyɛ yɛ tirim wabere ase adwene ani so. Yɛbi biara ɛyɛ 4 years, 4 years, 4 years. Menim baabi a wotie me firi ba, wobɛkae sɛ somewhere in the early 2000 ne yɛka Vision 2020 ɔwɔ hɔ nom no, na Ghana yɛyɛ nea yɛ produce, yɛ wei, yɛyɛ sei, yɛyɛ middle income economy, yɛyɛ de yɛkasa bebree, anisɔde ho fɛfɛɛfɛ, kama kama kama. Aban a wɔte soɔ no, ɔhyehyɛ yɛn nyinaa yɛaka sɛ 2020 ba, n'adwene yɛ 4 years. Opposition party n'adwene yɛ 4 years. Ghanafoɔ yɛadwene yɛ 4 years. Nti yɛka Vision 2020 no, even though yɛhu no sɛ 20 years ahead of us, yɛtoto nneɛma yɛ sɛnea ɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ɔman no yɛ no, nipa no a ɔne wo kasa saa no, ɔde saa nhyehyɛ no bɛn no, n'adwene mu no ɛnyɛ 20 years na ohu no, ohu 4 years. Opposition party, yɛn nyinaa yɛ ka wo Vision 2020 ba, ohu no n'adwene mu 4 years. Ɔmanfoɔ nipa na ɔkɔtɔ aba no deɛ, ɔno nso hunu ɛka ɛyɛ 4 years, even though yɛsɛ Vision 2020. Yɛno nti Vision 2020 no, afe no a yɛhu no sɛ anka nnuro no na deɛ yɛ achieve no, abusua, mebisa wo nnɛ, ɛdeɛ na Ghana yɛatumi ayɛ? Ɛdeɛ na yɛatumi ayɛ? Wo deɛ, mesrɛ wo a wonim akenkan a, wo deɛ woapɛ Vision 2020, I think if you Google it, you can get it, na hwɛ deɛ wom na bisa ho sɛ the problems a ne yɛhu no 20 years ago a ne yɛfiri sɛ anka Vision 2020 ɛnnu hɔ nom no, ɛnɛ yɛtwam, yɛntumi nyɛ biara. Ɛnɛ wokɔ nkura no bi ase a, wote Kumase a, ɛna afiri sɛ anaa wote Nkra na wotie mi a, wofiri sɛ, but wokɔ baabi a ɛmmoa ne nnipa nom nsuo, ebi mu ni ɛnni nsuo a yɛnom o. And Kumasi ha yɛ, Kumasi ha, over the weekend no, yɛte kaa mu baa, mɛte peepeepe, me nkɔhwɛ a maame bi, menim sɛ wɔnyem anaa kɛseɛ, yɛde ne kɔ hospital. Wonim ayabɔ, is it the tricycle pragea ɛna wɔtim ɛna peepee nam sɛ, oh, Awurade, ɔman yi paa deɛ. Nti is that all we can do? Is that all we can see? Sɛ yɛfɛ pragea na peepeepee sɛ ɔyɛ ambulance o, sɛ ɔyɛ den o, mese kɔfa Vision 2020 no na bisa ho na hwɛ mu. Wonim akenkan kakra bia na wode wonim kora ma wo ba na ɔnana bi nkenkan kyerɛ na hwɛ nneɛma ɛwom a NDC ne NPP, mo other parties no, mo me mmɔ mo din because mo nim the two major parties ne NPP. NDC aba, NPP aba, wia bɛtwa 8, wia bɛtwa 8, wia bɛtwa 4, wia bɛtwa 4, na bisa ho sɛ ɛyɛ dɛn na saa nneɛma no ɛwɔ mu no yɛntumi achieve? Bisa ho sɛ adɛn na ɛboro yɛ so anaa? Even in between time, yɛnyinya oil, yɛnyinya lithium ne ade ba. Mpanyimfoɔ no a wɔdi anim no, wɔn adwene no yɛ 4 years, nti wɔn dwene ntra 4 years. Politician no n'adwene no yɛ 4 years, ɔndwene ntra 4 years. Ɔmanfoɔ yɛto aba no, yɛadwene yɛ 4 years, yɛn dwene ntra 4 years. Ɛno nti yɛto na 4 years na atwam na biribiara ni hɔnom a yɛtumi yɛɛyɛ ba. Yɛwura fi sɛ deɛ yɛka yɛ ɛwɔ 2020 no mu no, ɛyɛ steps, one depends on the other. But here we are, 20 years no bɛtwam, nothing, nothing to show. Mese Vision 2020, kɔkan na bi, you will see all the problems. Ah, maame maa baako Kumase Nkran Kofoɔ bɛyɛ, ɔbɛyɛ bi, Atames bɛyɛ bi, Nana Addo abɛyɛ bi, Mahama gu so yɛ bi. Ɛnso ɛkwan wei a ɛlink yɛ capital city Accra to the second largest city anaasɛ second capital Kumase. 270 kilometer road, as I speak to you now, yɛnwie. And that road is claiming lives, but yɛhyehyɛ Vision 2020 saa kwan mu nyanke a yɛ owuba Kumase a yɛsi o, yɛwɔ yanka, yɛwɔ Western Bypass, Eastern Bypass ne ade, yɛayeyɛ yɛn interchanges ne ɛne yɛ nɛ, ɛne yɛ nɛ, because wo party no lose yɛ no, adwene a wodwene yɛ yɛ the next 4 years. Wo party no baayɛ no, adwene a wodwene yɛ the next 4 years, sɛdeɛ eduro no mu a yɛbɛsan ato aba ama mo. Biribiara yɛ 4 years. Yɛno nti na bɛsi nnɛ no, NPP akɔ, NPP aba, NDC akɔ, NDC aba, 270 kilometer road Kakra Kumase yɛntumi nyɛe. Yɛadwene yɛ 4 years, 4 years no nti no lasting policy for Ghana. Wokɔ yɛn education, yɛnni any lasting policy. Ah, yɛde computer placement a ɛbaa yɛyɛ ɛho asɛm yi, aban dadaa na ɔde baayɛ no anaa aban wei a ɔwɔ so no, problem a ɛhu ne nei ɛno ɛwɔ ahɔhɔ mfie 4, mfie 5 o. Problem a yɛhu ne nei no ɛwɔ hɔ dadaada. Adɛn ne yɛn solve yɛ? Because ɔdwene 4 years nti ɔpɛ kwan yɛ bɛduru ɔno na ɛbɛsan ato aba ama no. Ne priority ɛnyɛ education, computer placement. Ɔpɛ toilet bi a ɔbɛsi na ɔba a wakyerɛ sɛ me na meyɛɛ toilet no. Ɛno nti monto aba ma me. Ɛhɔ nom no n'adwene yɛ ne 4 years, ɛnyɛ computer placement policy a yɛde aba a sɛ ɛmɛ solve problem ɛmma obiara no nhia no. Nti afe bia yɛbɛgya saa problem ne saa because ɛnyɛ priority mu. Obi yɛn ɔntumi nka sɛ mo nyina so nto aba ma me next 4 years. Nti wokɔ yɛn education system sector hɔ nom a, there's a problem. Wote ghost names, wote ghost names mfie sɛ ni de bi aban biara ba a onya ghost names ɛwɔ Controller and Accountant General. Ɔmo yɛ tua ɔmo ka ghost names, nipa a ɔmo ni adwuma aban mu, ɔmo ni adwuma mu ɛnso etua ɔmo ka sɛ nsamanfo. Aban biara ba a ɛyɛ 4 years, 4 years. Nti ɔno ba no, ɔno nso abɛhwehwɛ mu nkurɔfoɔ bi. Aban no ɔkɔɔyɛ no de ne nkurɔfoɔ hyehyɛ mu bi a ɛyɛ ne yɛyi wɔn afiri mu de bia yɛyi ghost names. Na Ghana hanom ghost names yɛyi no, ɔmo population yɛyɛ adɔso akyɛn yɛn ate asefoɔ. Meka kyerɛ hɔ, yes, ghost names a yɛyi wɔn no, Kofi nie, nukure nie, commander nie. Ɔmo population ɛdɔɔso akyɛn. Ɔbisa ho sɛ deɛ ntia yɛadwene nyinaa ɛyɛ 4 years, 4 years, 4 years. Woba yɛn agriculture sector, yɛadwene nyinaa ɛyɛ 4 years, 4 years, 4 years. Nti sɛbi aban no ɔhu n'adwene yɛ ne 4 years no, ɔnkɔm ɔm plan ɛnka sɛ sɛdeɛ akɔmadanfoɔ ɔmo wɔ asase adwira, wobɛtumi adua aburo, tomatoes ɛne ade no, mantumi anyɛ hwee koraa, menkɔsi factory one two bi wɔ hɔ. Ebi koraa mɛhyɛ ase nanso mentumi nwie. Anka aban na ɔbɛba no, sɛ ɛma aban o, sɛ aban foforɔ bi o, ɔba a anka obɛtumi atoa so. Saa nea ɛkyekyere ɔman o. Ba NPP baayɛ, Nana Addo had a fantastic idea, one district, one factory. Ba bisa ho sɛ sɛdeɛ osi di asɛm yɛ campaign na ho sɛ nyansa wɔ mu paa, onim deɛ taa akyire. Ba bisa ho sɛ ɛdɛ na Nana Addo NPP bɛtumi akyerɛ mu one factory ɔmo ɔsi yɛ ɛne the promises we made in ɛwɔ yi, because in the minds of the politician ɛyɛ just 4 years. Nti sɛ 4 years ne so na otumi nya biribi de kyerɛ wɔ a, na wasan de adɛɛdɛw sɛ san to aba no ma me. Nti nnɛ John Dramani Mahama aba yi, 4 years ɛna ɛwɔ ne tirim. Unfortunately, ɔno koraa deɛ, he can't do anything about it. 4 years he ɔwɔ sɛ ɔkɔ. Nti nnɛ yi me ne wo kasa yi, NDC ni kasa a ɔdwene next 4 years, ɛyɛ 2028 a yɛrekɔto aba. Ɛno ho na ɔdwene kwan a NDC bɛtumi akɔ so atena so. NPP ni kasa a ɔdwene the next 4 years a ɛsi 2028, ɛkwan a ɔbɛtumi afa so asan ba abɛtena Ghana akonnwa so. Nti sɛ ɔyɛ leader anaasɛ wɔyɛ member of the party no, adwene no yɛ 4 years. And ɛno na mehyɛ ase ka kyerɛ sɛ adi yɛ nya, nanso yɛnkae, yɛnhunu, yɛnhunu, yɛnhunu. Nie, nukure nie, commander nie. Obiara adwene yɛ no 4 years, 4 years. Nti ama bɛsi nɛ yɛni national policy. Nothing o. Sɛ yɛwɔ national policy a, policy no kyerɛ sɛ woba aban mu a, ebi a wɔntumi anya kea ne ke a minimum of ebi a 10,000 kilometres of road wobɛ construct, sɛ wɔyɛ aduru hen, sɛ wɔyɛ aduru hen, ɛnyɛ wo na wayɛ. Wɔmmɛyɛ saa policy no, wɔn ka na wɔn ano kwa, because see, ɔpɛ deɛ ɔbɛyɛ yɛn nti na yɛyɛ nkrakwan a wɔebɛduru a ɔsɛ me nso meyɛ me deɛ foforɔ. Ɔpɛ deɛ 4 years no obɛtumi aka sɛ sɛ na mayɛ, because sɛ nyɛ saa na nka yɛfa na abɛteɛ yɛn and mene mmienu na asosɔ saa nsɛnsɛm no so. Ɔse yɛn ɛyɛ yɛn legacy project. NPP ni kasa, project yɛ project. NDC ni kasa, project yɛ project. Wa a woka saa nsɛm no bia wopa tuni firi anom, wo ho aniwu paa. Ɛne sɛ shame on to you, mo a mokasa saa no. Mene deɛ mene wo kan wopa ma abomfo no ayi firi anom ɛnni wu. Ɛyɛ yɛn party, yɛne yɛhyɛ aseɛ. Wokasa sei nti na politicians no taking for granted. Ah, wo party na ɛhyɛ aseɛ, wo party no, even that president no, ɔde ne bɔtɔm sika na ɛyɛyɛ Nkran na Nana hyɛ aseɛ no, yɛ yɛnwie, wɔde ɔmfa ne bɔtɔm sika mɛtoa so. Anaa Mahama baa dadaada no, adɛn na ɔmfa ne sika nwie Nkran no? So we sit down ne yɛyɛ, oh, yɛ party ɛna wei na yɛn na yɛhyɛ wia wo wo. Oh please, ɔno na de ne sika hyɛ ase anaa? Ɛyɛ ɔman ne sika o. That's why we voted that person as member of parliament. You voted that person as president, and ɔba ɔbɛyɛ campaign telling us what he can do. Yɛn no na ɛtɔ ɔmanfo na etirim. Nti nkam ne mmienu deɛ nkani kwan sɛ yɛ keka saa nsɛm no koraa. Woyɛ wo party, Yɛmfa ne sɛ susu ampaa ne sɛ Afari Hospital, Mahama firi aseɛ ɛne sɛ wua ɛna NPP bɛwie yɛ a, sɛ woyɛ NDC anaa woyɛ NPP no, yɛno no ɛbɛyɛ ɔdɛn ba? Yɛyɛ 4 years, 4 years na yɛde party ne saa nneɛma no kɔɔ ho no, yɛadwene yɛ 4 years, 4 years no. Afareɛ da so si hɔ no mu bɛsi nnɛ, sɛ wua da so si hɔ bɛsi nnɛ, Kurɔfoɔ market asi hɔ no mu bɛsi nnɛ. This is our problem. Wotu ɛyɛ ne yɛ project ɛne yɛadwene nyinaa yɛ 4 years, 4 years, 4 years. Yɛndwene nkɔ baabi a o mesi sɛsi yɛ yi. Mebisa wo, menim mo party awɔ baa bɛtumi aka akyerɛ me, wobɛtumi aka akyerɛ me sɛ wo party no n'ani so ade ho the next 10 years ɛwɔ hen? Mo nyinaa, obiara, Ghanafoɔ, yɛn nyinaa yɛadwene yɛ the next 4 years, 2028, yɛkɔto aba a, yɛkɔto aba a. Kofi nie, nokorɛ nie, commander nie. Na ɛno na adi enya mene mmienu adi enya bɛsi nɛ. De bia meka o, we need that leader, that leader, that leader. Menim sɛ yɛbɛtumi anya no wɔ Mahama mu a, menim baabi a yɛbɛnya no. Sɛ yɛbɛnya no Mahama mu a, thank God. We need that leader ɔbɛka sɛ, "I'm going to be selfless regardless of my party," na deɛ ɛnyɛ ma yɛ ne yie once and for all, because we can't continue like this as a nation. We can't. Daabi o, yɛbɛnya pa, yɛbɛnya panyin bi a ɔbɛka sɛ ɔpem soɔ. Deɛ tie biara nyɛ me party sɛ yɛbɛkɔ, yɛbɛnya no next 4 years, na mmom deɛ ɛtie neɛ yɛnyɛ ne sei na nka deɛ ɔtoa soɔ no ba no, sɛbesɛbe, sɛ n'adwene ne fie no, ɔsɛ ɔbɛyɛ biribi foforɔ a, ɔmanfoɔ nyinaa bɛhu sɛ wonyɛ nipa papa, wonyɛ adwene pa ma ɔman no. Nso so woyɛ bia woyɛ mampanyini. That is how we should do it. Baame ne wo mmienu na ɛsoso gya gum yɛ party, ɛɛ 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 yɛ project, ɛyɛ yɛ dea, ɛyɛ sɛ nsɛm bebrebee, and it's not helping us. Awia yi deɛ, mebaeɛ a me ne wo ka no, yɛde nneɛma bi ama akyekyere yɛadwene 4 years, 4 years na ɛha yɛn. Ɛno nti obi aba, ɔpɛ sɛ ɔnyɛ biribi, ɔmfa ne nsa nu anwa num no, ɛmfa ne nsa no yɛnka sɛ wɔyɛ biribi. Ɛnso so yɛni hwee, busy for nothing. At the end of ayi ne nyinaa no, wohwɛ resources a yɛwɔ ɛne yɛ dwumadi a yɛn parties anaasɛ yɛn mpanyinfoɔ no bɔ ɔmo yɛ no a, so obi tena baabi ka sɛ bia NPP bɛɛ wɔanyɛ hwee a, na onipa no woyɛ boni ayɛ, anaa NDC baa wɔnyɛ hwee a, na Wobɛka sɛ wanyɛ hwee because sɛ yɛn resources a yɛwɔ ɛne deɛ a wɔde kyerɛ yɛn sɛ wei na yɛayɛ ne deɛ a na ɛnɛ bɛsi nnɛ paa, wonim sɛ ha na ɛɛfɛre sɛ wote sɛ MP bi anaa aban bi bɛgyina hɔ sɛ yɛyɛ toilet ama mo. Hɛ, 2025 ɛnna yɛda so ka yɛyɛ toilet ama mo as policy sɛ anaa biribi a wɔpɛ sɛ wɔ project. Ɛyi, Awurade, ɛne yɛbɛ yɛbɛkyɛ o, yɛbɛkyɛ. Mebaa no afutuom, mebaa no adwenkyerɛ, mebaa no sɛ metwe wɔn adwene asi so. Ɛyɛ me ne wo mmienu because that president no, me mentumi nkɔtu no fo. Ɔwɔ Council of State koraa, nyɛ me na mɛtu no fo. Ɛna MP no, ebi koraa me ne wo constituency obi, but that power that you have, yɛno na ametwe wɔn adwene aba so sɛ that power no na make it useful. Mɛnkɔtɔ aba mma obi because woyɛ NPP ni, wɔyɛ NPP ni, but wɔnim sɛ NDC ni a ɔne ne gyina hɔ, NDC ni nyansa sen no, anaa kɔtɔ aba ma ayi NDC ni because woyɛ NDC ni, wɔabɛ NPP ni na ogyina onim sɛ onim nyansa sen na obɛtumi ayɛ. Yɛde that 4 years, 4 years no, me party, me party no, and it's killing us. Awia wo nim a metwe adwene aba so. Yɛgyina Kwantena so, Ɔpem Soɔ 104.7. Ɔpem Soɔ. Metwa me ho aba, meba a yɛbɛtoa so. Medin de Kofi Boakye. Deɛ mekae no, ebia na ankɔ yi ama ɛkɔ atiawa. Menka nkyerɛ sɛ kafra sane sɛ menya ne de nti ɛna mebaeɛ. Me asɛm na meka no ma ebi koraa mekora nyɛ me dɛ. Ɔman no ne yɛkyekyere madi nka aka akyerɛ wo. Deɛ meka no, wofiri sɛ ɛhaw a na wakyɛn watuni afira radio no, ɛwo deɛ anyam na metɔ ma wo. Baapɛ nokorɛ no nso deɛ ane wobɛnya no hɔ anom. Fatoa 104.7. Ɛnɛ ne da di nkan a ɛyɛ Dwoada kɔsi Fiada. Yɛdwoada, Branda, Okuada ne Awada. Amanyɔsɛm deɛ ɛkɔ so a ɛwɔ sɛm no mmienu ehu no. Yɛde brɛ Fiada ne yɛde aba fam ne yɛn nyinaa yɛdi ɛho nkɔmmɔ. Meba sɛsi yi. Mira, na de na saa mmerɛ wobɔ sika ho nwom saa ana obi asɛn de sika bi? Ah, na sɛ sika deɛ yɛ mogya, sika yɛ sunsum. Bible sɛ sika tumi yɛ adeɛ nyinaa. Sika nso, sɛ wonni bi a na wɔasɛm ɔmmɔbɔ ɛma bɛrima mpo ɛyɛ ɔbaa. Enti sika deɛ ɛyɛ paa. Mpanin se kwakye adeɛ ɛfɛ nso yɛde sika na ɛyɛ. Ampa o, wamoma kae wo mmerante mmerɛ saa time na na wogyina wo nan so no. Na metotɔ ma wodie no. Saa mmerɛ no so deɛ, wotɔ ma m'ani gyeeɛ ankasa. Ɛno mpo na ma wotwe maa me me sika nti. Ɛno nti Ɔpem Soɔ 104.7 FM ɛne Stanbic sikakorabea a yɛwɔ gyidie, anidasoɔ ne ahotɔsoɔ ɛwɔ mu no ɛde dwumadie ɛrebrɛ wo a wɔato ne din sɛ Sika Mmerɛ. Ɛba so ɛberɛ da biara anwummerɛ nnɔnnan ɛrekɔsi nnɔnnan apa ho miti 20 ɛwɔ nkwantanan so dwumadie so. Enti obiara ntie bi na Sika Mmerɛ dwumadie yi. Sika Mmerɛ, yɛn nyinaa bɛyɛ adefoɔ. Sika yɛ mogya, onye wo a na ɛyare. Ɔkyɛ ɔkyɛ ne hɔ. Papa mi nie. A wobɛn ha nka mede poma no megya mo. Ɛdeɛ nti na metem baabi medwene ho akɔkora na moakɔtɔ aberante ayi madanata sɛ hwan n'aduane no ɛdi ɛyi me hwa saa. Nwanwa sɛ nananom se yɛnni tumi a yɛde bɛ stop galamsey. Mekan ne ɔkan sɛ nananom bi se yɛnni tumi a yɛde bɛ fit bɛ stop. Mekan no na mekaa sɛ ɛnokorɛ sɛ woka sɛ wonni tumi deɛ a, asaase no a wohwɛ so sɛ bɛkɔ ahene, wo a wohwɛ so sɛ bɛ mampɔnhene, wo a wohwɛ so sɛ sei no, yɛse ha nyinaa wo na ahwɛ soɔ. Na sɛ obi aba so rebetu galamsey nya na apene yɛ a, enti ɛndeɛ wonni tumi sɛ ɔka. Aberɛ a sɛ ɔne kontansehe bɔ hyeɛ na ɔtra bam di asɛsi a, mesrɛ Otumfoɔ Ntankɛseɛ ka sɛ, Wa, wa, waba m'asaase so. Nananom, nti wei deɛ yɛn nso yɛka ho, galamsey no, wo a ebi wo asaase so biara wo nso woka ho. Saa, saa na ɛteɛ. Enti yɛn nyinaa, yɛn, yɛn, wo a ebi wɔ asase so biara a yɛasɛe nsuo biara nso woka ho bi. Nti yɛn nyinaa yɛnhwɛ kwan a yɛde bɛsi ano. Na sɛ wɔaba w'asase so na wɔbɛsɛe wo nsuo, wo nkurɔfoɔ nsuo a yɛbɛnom, yɛtu. Ɛndeɛ ɛdɛ yɛnka, wo se wɔkura tuo, mɛnkɔ hɔ. Bɛ, brɛ Kumase sɛ mewɔ ha, sɛdeɛ ntankɛseɛ ba bɛba abɛbɔ amaneɛ. Saa na ɛno nso bɛbɔ amaneɛ na memfrɛ regional minister sɛ fa sogyafoɔ kɔ ha sesei na ɛteɛ. Na mabɔne meka meka ka kyerɛ wo nuanom. Nokorɛ ni, next year wɔse yɛhunu ɔhene biaa a galamsey wɔ n'asase so wɔse yɛfrɛ no bɛbusa no sɛ deɛ nti na ɔte hɔ amena aba na ɔhunuiɛ. Na yɛma no nya amane a, wɔkɔ a wɔbɛkɔ akɔhwɛ hɔ yie. Ansa kɔntra baa ɛna ɔbaa wɔ hɔ na ɔbɛbɔɔ amaneɛ na amaa no kɔɔ wɔ sɛ nsuo no a, ɛneɛ sɛ na aka ho bi. Wɔ Notre Dame. Sɛ waba hɔ de krataa bɛkyerɛw sɛ wasae kɔntra na woma no kwan ma ɔkɔ na ɔkɔsɛe wo nsuo kɔsɛe asase no a, sɛ neɛ wonim ho bi. Enti nananom yɛn nyinaa wɔ sɛ yɛma yɛn ani brɛ na yɛnyae ɛna aban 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 yɛn nso yɛka ho. Enti Benjamin sɛ yɛda ase galamsey no deɛ ɛndeɛ ampa sɛ yɛne nananom rebusa adeɛ na yɛn nso yɛrebusa yɛn ho sɛ yɛn nso deɛn ne yɛyɛeɛ. Nti yɛn nyinaa ɛwɔ sɛ yɛhu kwan a yɛbɛfa so. Ɛsiane sɛ adeɛ a ɛkorɔ no, Buroni ka sɛ environment no, ɛnnɛ yi a saa berɛ yɛse cop 27 nnipa etu kwan kɔ Egypt no kɔka nsɛm saa ne ewiem abɔdeɛ ne ayi no, saa berɛ ne yɛn nso yɛn yɛsɛe yɛn nsaase ne yɛn nsuo nyinaa. Na yɛatra hɔ asoa ntoma sɛ nananom nananom, nsaase no nso yɛ dea, yɛn ne yɛde ahyɛ yɛn nsa. Ɛnneɛ woatwe afena me so Otumfoɔ dan na me nananom deɛ de agya me, wo nana na ɛde asase no gyaa wo. Na obi aba hɔ a wɔresɛ nsuo no, ɛdeɛn na akae? Wabɛkyea wo fie de nsa abrɛ wo, de sika abrɛ wo. Takunda ama wei ɔde brɛ wo nti wɔnsɛe nsuo no, wɔnsɛe asase no. Na yɛsan de aban, na yɛn nso yɛnyɛ yɛn deɛ ma aban hu sɛ yɛn nso yɛn ani abere nti, deɛ ɔtwerɛ krataa no maa obi baeɛ asase no, yɛmpere mma ɔmma. Na sɛ aban de tuo bɛba abɛku yɛn a, wɔmmɛku yɛn ma yɛnhunu. Na yɛn yɛanyɛ ne yɛte hɔ na yɛkɔtu gold takunda ama yɛabrɛ sika kakra na Chinese foɔ ne ba mo mo ahemfie ne ɛde nsa ne ayi brɛ mo na mo gye di a, na wogye sɛ ɔman no na wo nkoa wo yam na ayɛ na ɔman no ɛ? Ɔman no a wodi soɔ no ɛ? Nokorɛ deɛ mom yɛnka no mfiri o. Mampɔnhe lawyer mo se accomplice of the fact yɛ yɛ nyinaa wɔn mu a ɛka ho nyinaa ɛka ho. Deɛ galamsey regional minister aboa so na abusa no yɛn nso yɛ nananom yɛn nso yɛ deɛ ne yɛde ma nsɛ yɛ yɛn nso yɛka ho bi nti yɛn nso yɛn nsesa. Next year yɛbɛkɔ baabi a galamsey wɔ biara ɔhene ɔwɔ hɔ adanse hene na ɛwɔ hɔ a mesɛ adanse hene brɛ deɛ ti na atoɔ na galamsey wɔ asase so. Ɔda ama me nim ne nea ɛdeɛn nti na ɔdi hene no bɛkyerɛ me ade koro nti a aba ne yɛabusa na wakyerɛ mu na yɛahu. Yɛyɛ nsaa a ɔno nso kɔ a ne ɔno nso n'ani bɛbere no nso akɔhwɛ ama nti saa na ɛwɔ sɛ yɛyɛ. Mema wakɔ aba bio megyina nkwantena so ɔpem so 104.7 no nan abɔ apa ho sima du baako me din ɛde Kofi Boakye. Ah, me ne me mpanyinfoɔ no anom yɛbɛsɔre so ano no nsia bɔ aberɛ de ɔpem so dawuro ɛbrɛ wo me ne wo kasa we are live on Facebook koba ɔpem so radio na wɔn nso adwane you leave your comments there we'll take time to read them okay you are part of the discussion. A group calling itself the Aggrieved Newly Posted Teachers has issued a one-week ultimatum to the government demanding the immediate payment of salaries that have been outstanding for up to 12 months. The group, comprising graduates from colleges of education and universities, has warned that it will stage a mass protest on September 30th if its demands are not met. Wei ɛyɛ nsɛm no a me ne wo ka no ebiara ni. Adeɛ baako a me sɛ ne yɛhwɛ ɛyɛ yɛn education sector. Nneɛma bi a ɛrekɔ so wɔ hɔnom a ɛne the best approach a yɛbɛtumi de asolve. Wotie deɛ meka no sesia no a, ekuo bi a wɔn se wɔn yɛ akyerɛkyerɛfoɔ, wɔn aka wɔn ho abom ɛrema aban no Naawɔtwe sɛ wɔn haw no aban no wanhwɛ na wanyɛ ho biribi amfa ama wɔn a, sɛbe wɔn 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 ne no ntumi ntena ma no nyɛ yie sɛ ɛnyɛ wɔn dɛ. Na bɛyɛ mfi bosome 12 ni, sɛbe o, wɔn akatua koraa no wɔn nsa nkan na wɔn bɛpɛ sɛ wɔn ayɛ adwuma. Ɔho deɛ me ne wo ka no, sɛ asɛm yi a me ne wo ka sɛsiɛ yi, asɛm a me ne wo ka sɛsiɛ sɛ yɛwɔ akyerɛkyerɛfoɔ bi a wɔn se bosome 12 ni yɛntua wɔn ka no. The problem is, ɛdeɛn na ɛwɔ mu a nti bosome 12 ɔkyerɛkyerɛni a yɛafa no adwuma, validation nyinaa wɔyɛ bɛsi na yɛntua ne ka. Baa wo ka no, yɛadwene no politics adidi yɛ nti wɔyɛ NDC ni, wɔse yɛ baaban mu dabɛn 12 months na woka no, yɛ baayɛ koraa no nyɛ 9 months mu ni. Nti wɔyɛ NDC ni na waka ne saa. NPP ni nso te hɔnom a 12 months na ɛkɔ ne diem. Baayɛ no deɛ ɔno nso ɔnka, ɔno nso se ayi sɛ aban na aba ɔbaa 12 9 months na adɛn na wɔnhwɛ no wɔntua. But whether NDC or NPP, the problem is we have teachers who have not been paid. Problem na ɛne sɛn? Sɛ etimi kɔ bosome 12 ne ntua teachers ka a, ɛyɛ sɛ ɛyɛ ɔman ne nyinaa ɛda adwen. Sɛ ɛwɔ ɔman mu na ɔba wie school a, ansa na wɔnya school no na wɔn ho paapaapa mo a mowɔ BP ne hypertension mo da mo na. Nti nyɛ adeɛ a ɛka no sɛ NPP ne NDC asɛm. Na ɛnɛ ho nkɔmmɔ ne yɛdi. Mr. Isaac Amoah ɛwɔ me nkyɛn wɔ ha, ɔno na ɔyɛ editor, the chief editor, the New Trust newspaper. Me ne no ɛna ɛwɔ ha nom. Mehwɛ sɛ mɛtumi akɔ ahoma no so na me ne GS mpanyinfoɔ akasa. Computer placement no nso yɛbɛka ɛho asɛm. Ɛnɛ nneɛma mmienu ɛna yɛka ho asɛm. Maame ma Mr. Amoah akɔ aba na yɛmisa no kwan so. Mene mmienu deɛ sɛ ɛwɔ ha nom na Mr. Amoah, na ho te sɛn? Nyame de me nkwa kyɛ me. Ah, good to see you. Yes. So so ho yɛ. Nyame adom. Nyame adom. Ase. Na ɔtwe deɛ. Wahyɛ ase yie. Saa. Wɔpem soɔ na wɔdue wei no, mɛsrɛ sɛ kade biara mommɔ. Okay, galamsey ni deɛ no. Ɛno mɛsrɛ mo sɛ. Metaa bɔ paa sɛ. Deɛ abufuo no deɛ no, ɛndeɛ sɛ abato no atwam sese. Nti wei no deɛ galamsey deɛ ɛyɛ mmɔ because interest wɔ hɔ. Sɛdeɛ ɔpem so twa mfoni no. Ɔbobɔ ahemfo no bi din a wɔse ntam sɛneɛ ka sɛ nka bɛba. Wɔde yɛ nhwɛsodeɛ no deɛ ɛyɛ ne sɛ na dase berɛ wɔ sɛ bu nsu mampɔn ɛdeɛ Nyame ato ne nsa afrɛ no na ɔno nso so n'asase so no n'asase so no galamsey ni hɔ. Ɛna sɛdeɛ adama meka no asɔkɔre ma ahene nso menim sɛ n'asase no ebi ni hɔ, dwaben nso so ebi ni hɔ. Nti wɔn saa no sɛ ebi wɔn din 1000 times koraa no a wɔn yɛ wɔn hyehyɛ wɔn na wɔbobɔ edin no bi wɔ hɔ a na wɔde yɛ nhwɛsodeɛ a ahe obi wɔ a wɔntumi nna. Ɔnɔkwafoɔ no. Nti no Nyame adom n'ahema ayi no akɔ dɔte yie no akɔtɔ na meyɛ sure sɛ yɛbi afei koraa bɛkɔ awie koraa sɛ bɔsɔm 3 afei bɛkɔ awie koraa na yɛbi ewura watumi atoto ne nneɛma nyinaa ɛwɔ n'anim na watumi yɛ wie a ɛnkyɛ megye di sɛ yɛwura na anammɔntuo a ɔretu no wɔtoa so a ɛbɛboa. Nti Kofi adeɛ baako so mpɛ sɛ yɛka ne sɛ ma mewɔ afi wɔn a wɔtaa tie no afidie so ne other networks no wɔn sɛ Tech police station traffic light maka wɔn asɛm ara sɛ almost bɛɛ 5 months na wɔn nkyɛn adeɛ mmra mmra deɛ metwa mu hɔ no. Ma yɛ din nka me nsɛ ɔyɛ me kɔɔ ma fidie nso. Mekɔ me ne regional minister de bɛto ne page sɛ yɛayɛ. Me ne no ehyɛ Adam abɛka ɔsɛ firi wɔ no Adam a meka sɛ mehyia no a wɔka ho asɛm no for almost bɛɛ 3 weeks to 1 month menka ho asɛm wɔ afidie biara so. Kɔ mehyia no program bi na meyaa no bɛɛ 3-4 minutes na mene di nkɔmmɔ wɔ so ɔmo yɛ metwa mu a ayɛ na mehu baabi a wɔka sɛ ɔmo yɛ no but na wɔkyɛ adeɛ. Mmerɛ a meretwam no, mehuu sɛ wɔayɛ a ɛnnɛ nso so mehu sɛ ɛyɛ adwuma. Nti Asante Regional Minister Dr. Frank Amoakohene, yɛmmoa mo, wo paa na mebɔɔ wo din because MCE no saa berɛ no ɛsɛ na MCE no baeɛ no ɛnkyɛe te baabi afidie bi a makɔ bi a maka ho asɛm a mede ma no nyinaa no, ɔno a na na meka sɛ wɔnhwɛ sɛ ɔbɛboa ma yɛayɛ because saa traffic light no, Tech police station for NTTD foɔ, wɔn ayɛ adeɛ. I think wɔn a wɔn ɛhwɛ Facebook no wɔn wɔn wɔn. Yes, yɛn mɔ Tech police station ɛɛ ɛɛ no, polisifoɔ no aba so ɛɛ esi yɛ no almost bɛyɛ 4 to 5 months ni ɛwɔ mu a, apart from weekends ɛna ayɛ na wɔn ntɛn hu wɔn kɛse, but working days ne deɛ, wohu sɛ time biara no wɔn try sɛ wɔn direct traffic a ɛmma nkwanhyia intensity. Regional minister, wɔn a wɔte sɛ no yɛbɔ ne din ɛde nkrama sɛ wɔnhwɛ na yɛntumi fix that traffic light no, wɔn a nso so bɛtumi aboa ama regional minister te sɛ wɔafix no, yɛabɔ n'aba so sɛ wɔayɛ adeɛ sɛ yɛafix baabi a kekaka so. Wɔn yɛ MCE a wɔwɔ Fori kurom ɛne ɛdwo so, wɔn hwɛ na main street light no nso so a after election emu bebree nso nyɛ adwuma no, wɔn ma wɔn mmɔden na wɔn nso so wɔn yɛ ma Asanteman na wɔn yɛ nso so a na wɔn ɛhyɛ wɔn nyinaa nso so anuonyam. Kofi, wɔda ase for. Yɛnhwɛ ɛnɛ asɛm a ɛda. Menim sɛ for a longer time na wokora de waka ho asɛm a teachers ne nurses. Nti no maame mfa nhyɛ aseɛ mfiri deɛ wokae a womaa me kwan ma me bɛɛ mu no, ɛfa akyerɛkyerɛfoɔ a wɔakyerɛ adeɛ na bosome baako baako 12 yɛntua mo ka. Woka no na mebisa wo sɛ budget no a ɛnkyɛ biara yɛsa bɛpass no for 2026 no, ɔmo yɛ nhyehyɛeɛ ɛna agencies biara no yɛma ho kwan ma woso de wɔyi dɛ wo proposals yɛ dɛ ɛba. Nti meyɛ sure sɛ Ministry of Finance, Ghana Education Service through Ministry of Finance, ɛde ɔmo budget yɛ dɛ ɛkɔ na budget no a ɔmo de akɔ previous years no, saa akyerɛkyerɛfoɔ wei no yɛ capture ɔmo sɛ ɔmo yɛ aban adwumayɛfoɔ a ɔmo wɔ GES, Ghana Education Service, a wɔsi etua ɔmo ka. Ɛna ebesi nnɛ, Controller and Accountant General a wɔyɛ wo a wɔyɛ director wɔ hɔ ɛne wɔn other directors ɛne mo a mo ka ho a mo gye akatua every single month, na obi nso so yɛ adwuma ɛma aban, wɔn no n'akatua deɛ ɛnfa mo ho. Wɔn kurom a institution baako a ne ho abufu paa ɛyɛ Labour Commission. Saa nsɛm sɛ ɛhyɛ ase a ɛnsɛ sɛ wɔn bɛ intervene no mahwɛ na aban n'asɛdeɛ a wɔnyɛ no sɛ teacher ni wankyerɛ adeɛ ɛbɛyi n'adi. Sɛ ɔnti na ɔmo yɛ validation validation. Yes, wankyerɛ adeɛ ɛbɛyi n'adi sɛ wɔyɛ late a, yɛbɛkuri no ɛtoa so a yɛtwe n'aso. Nti sɛ nipa no wayɛ adwuma na bosome baako baako 12 afe na wankasa woyɛ aban, yɛka aban sɛ na wɔkyerɛkyerɛ mu no, ɛnyɛ yɛ bi a ɔmampanin John Dramani Mahama ɛna yɛka no asɛm, na mmom Ghana aban no a yɛn nyinaa yɛka ho sɛ watotototo. Yɛwɔ Ministry of Education a yɛwɔ chief directors, yɛwɔ mpanimfoɔ ɛwɔ a wɔn no asɛdeɛ no sɛ wɔn bɛhwɛ sɛ wɔn a wɔn yɛ adwuma no yɛbɛhwɛ na yɛtua wɔn ka, na kòsi sɛ nipa wei ɛsɛ agyae wɔn ade kyerɛ ɛkɔ abɔnten kɔyɛ demonstration bɛka sɛ yɛayɛ adwuma ama aban na aban tua yɛ ka. What kind of shame is that? Wei no ɛnyɛ adeɛ afei na ahyɛ ase o. Kyɛ sɛ afe biara ebɛtwam biara na Ghana yɛwɔ akyerɛkyerɛfoɔ kubatan a wɔn bɛba abɔnten ada sɛ ɛyɛ allowance. Wei mu koraa deɛ kyɛ sɛ ɛnyɛ allowance, ɛyɛ wɔn ankasa wɔn akatua ankasa. Wɔn akatua. Ɛnyɛ yɛfrɛ no sɛn, ɛyɛ bi a UTAG for book and research allowance ho asɛm, but akatua na wei yɛtumi de ma adesua ɛkɔ so. Teacher ni a wɔkɔ kyerɛ adeɛ ɛkɔm de no, wɔn ankasa Kofi wo drive koro ɛkɔm de wa wahwɛ sɛ de esi tie na wasa akɔ gyina wɔkɔ kasa akɔkyerɛ yɛ mmaa adeɛ. Yɛde na baako akatua ne mma sɛ yɛ ana ɔkɔɔ classroom obisɔm sɛ ɛyi no nkoraa P2 P2 foɔ ne ayi no, obisɔm sɛ 1 plus 1, wɔn sɛ 11, ɔsɛ mɔtwa moma mu nsɛm. Ɔka 2 plus 2 nkranse 22, ɔsɛ mɔtwa ne nyɔnko bɔkɔ no sɛ na deɛ na ɔsɛ hwɛ akatua no ama sɛ yaa. Yɛsrɛ wɔn na ɛɛya paa sɛ Ghana aban tumi tena ase na wɔyɛ saa adeɛ no, na nipa a wɔn ayi wɔn akoma mu na wɔn akɔ akɔsua adeɛ sɛ wɔn de bɛboa yɛn mma ama akɔ so, nanso so yɛntua mo ka. Na wohwɛ nso so a, aban na wɔn keka sɛ wɔbɛtie wɔn so frɛ no koraa nso nkɔ nkan. Wɔn mo Haruna Iddrisu, sɛdeɛ dabi a metaa ka sɛ amanyɔfoɔ a wɔwɔ ɔman yi mu no, wɔka nipa a maa no wɔn hyɛ ase, tikyafoɔ hyɛ aseɛ ɛɛka saa nsɛm wei no, mete yɛ no ɛboro bɛyɛ na awotwe 2 ɛni a wɔn aka, wɔn acomplain na ɛbɛsi saa bere yi nso wonya firm ayi paa direction. Ɔmo last ultimatum ɔmo de ma aba na yɛ 23rd September 2025. Yes, ɛno na yɛ sɛ metee ne kɛseɛ paa. Oh, nti adɛn nti na wɔsɛ yɛtena ase a ne yɛtwɛn sɛ biribi wɔ hɔ a ɛyɛ challenge a ɛwɔ sɛ aban mpanimfoɔ engage wɔn ne yɛ ne wɔn di nkitaho na wɔn hu ɛkwan so a wɔn so bɛfa so? Wobɛhwɛ no, obi akɔbɔ busia obi ɛnɛ yɛ yɛ kɛse yi, wɔn ankasa nso mma wɔ school a books a yɛtɔ, school fees a awofoɔ tua, wɔn nso so ɛwɔ sɛ wɔn mma yɛ dɛn etua, wɔn nso tua bi ma wɔn mma. Ɛwɔ sɛ wɔn hwɛ wɔn abusua na yɛ trans ne yɛ ese a ɛmma adesua nkɔ nkan. Ti ɛwɛ deɛ yɛ adesrɛ Ghana aban sɛ yɛ sɛ yɛyɛ reset deɛ a, yɛ reset no, yɛn sesa nneɛma mu na nkane deɛ yɛyɛɛyɛ a ɛma saa de biara na teacherfoɔ wei kɔ strike wei mu, ɛma kyɛ sɛ Ghana aban sese amanyɔfoɔ ayɛ ama sese instruction bi anim sɛ the only time aban bɛtie wo no ɛsɛ ɔbɛyɛ demonstration. Mpanyinfoɔ bɛtie wo no ɛsɛ wokɔyɛ demonstration anaasɛ wokɔ strike. Ɛnyɛ saa, wobɛkasa ayɛ press statement, wobɛtwerɛ nkrataa ɛnso so a, wonya mu ayɛ biara. Nti Kofi, ɛɛya na baako so so a ɛha adwen pɛ sɛ mekan no ansa na computer selection ankasa no, ɛno no ɛhɔ nom na mede bɛwie. Ɛyɛ basic schools. Ɔn sɛ aban no sɛ ɔmo ayɛ nhyehyɛeɛ gs sɛ ɔmo a sɛ basic school no, yɛka basic school a, sɛ ɛfiri ɛyɛ yɛfrɛ sɛ no nkwadaa no saa kɔsi JSS 3. Nti na aban ɔn baabi a minister wotwa mu, minister asese wɔwɔ so, asɛm a wɔka biara fa education ho no anyɛ SSA na ɛyɛ tertiary level. Basic education ne deɛ, Ghana aban wɔyi n'adwene afiri so. Ghana aban wɔyi n'adwene afiri so ha. Kofi, dabɛn na wɔte sɛ Ghana aban asupply basic schools no books da? The last time a wɔte sɛ Ghana aban ama basic schools books, wɔn sɛ teacher fɔ no ɛwɔ sɛ wɔn yɛ lesson notes. Ɛsɛ asɛm wei na wakɔfa ba asɛm wei deɛ, the last 3 years ne yɛ issue koraa wɔ ɔman yi mu paa paa. Ah, na new curriculum tumi baa ne books bia, textbook a yɛde bɛkyerɛ adeɛ koraa ne nni hɔ nom o, na biribia saa ni hɔ. Nti sɛ wɔba wɔ Na ne schools koraa books no ɔmo use no nya private publishers na ɛ ɛ ɛ produce those textbooks. Nti saa public schools na Yɛno nti na wofo so sɛ nkane na ɔba sɛ wɔ P2 anaa primary 2, primary 3 na to book ma na that textbook no ɛnyɛ mu na na ɔyɛ no. Nti sɛ ɔba foforɔ bi wɔ akyire na ɔba a, saa book na wei ɛyi so no, nka deɛ ɔba no nso tumi yɛ dɛn ɛyi so nso. Ɛnɛ ɔmo nyɛ ne saa because private publisher no, ɔno ɔpɛ sɛ wotɔ ne mɔ aban nana ɔma ɔde dodoɔ, like ɔyɛ ne saa. Afei bɛn sɛ no. Ɔsɛ last academic year meka ho asɛm, na this academic year no mahu sɛ changes kakra aba saa adeyɛ no mu. Last year wɔbɛkae a na meka ho asɛm, mahu sɛ this time round no changes kakra aba mu. Ɔmo ayɛ books no bi JSS 1 to JSS 3. It means that ɛnyɛ one academic year sese na ɔmo a ade ɔsɛ production ɛwɔ high. Ɛɛ ɛɛ kyɛ sɛ wokɔ print books no yɛ no sɛ ne bo ɔden paa, ɛnyɛ ade ketewa. Na sɛdeɛ wɔka no, ɛwɔ sɛ saa naka ɛyɛ sɛ exercise books ne notebooks no deɛ ɛyɛ anaka. ne boɔ no ɛwɔ fam kakra sen sɛ nkwadaa no workbook no. Mostly no, ɛyɛ ana nkwadaa no deɛ no nyinaa no, ɛyɛ ana ɛyɛ coloured, na colour separations ne printing no ne boɔ wɔ soro. Nti na wɔ sɛ ka Ghana Education Service ne GES foɔ no hunu ɛyɛ saa nhyehyɛeɛ no sɛ woyɛ book na yɛba approve a, ɛwɔ sɛ yɛ bi a ɛfiri stage 1 a to stage 3, anaasɛ yɛnya no 3 3 years koraa na yɛmfa sɛ yɛ bia ne boɔ no nti yɛnya no 3 3 years na ka yɛ approve. Na ma woyɛ exercise ne nyinaa dodoɔ no, exercise no dodoɔ no ɛwɔ saa book no mu. Nti nna mmienu mmiɛnsa sɛ akwadaa no koraa wanyɛ obi a wɔhwɛ adeɛ yie a, wobɛhu sɛ wɔnwie academic yie ana book no ayɛ dɛn atete, ɛna wɔwie nso so aka ne nua a wɔn nso bɛtumi abɛyi so no. Ɔdeɛ saa wɔm no sreka saa wɔm no sɛ ɛnam sɛ aban ne mfa book so ma nti no, schools no dodoɔ no wɔ ɔmo selected authors a ɔmo recommend te. Yɛ bi a Kofi watwerɛ bi, me nso matwerɛ similar thing na yàrá. Nti yɛ bi a wo nua no wɔyi author wei ɛdeɛ a, next academic year no, school no bɛtumi a select different author book. Nti wo nua no, yes, yɛ bi a book no wanyɛ work no nyinaa wie ɛnso so net. Ɛ happen sɛ school no koraa tumi ɛka sɛ books, book wei ni ɛtɔ, wonim no ankɔtɔ school no deɛ no a, wokɔtɔ foforɔ ma aba no a, ɔmo se ɛnyɛ ɛno bia. Wonim deɛ ɔno sɛ mayɛ ansa na mewie JSS foforɔ no, mekɔyɛ book distribution ho adwuma, nti menim saa. Wo sɛ no na yɛ ana schools no ɔmo nya yi kakra wɔ m, ɔmo nya discount, nti na yɛ ana ɔmo kyerɛ so wɔ. Ɛnyɛ discount, ɔmo twɛbo da so. Sɛ ɛna meka no. Ɛnyɛ discount na twɛbo no da so, nti wote so kakra ma ɛnɛ yɛ twɛbo no mmra soro na sɛ exactly. Yes, nti ɛno no nso ɛwɔ hɔ, ɛno no nso wɔ hɔ. Nti Kofi, asɛm ne sɛ Ghana aban sɛ basic school na ɛwɔ sɛ yɛ foundation, ɛno aban no ayi n'ani afiri hɔ. Nti public school so a na ka obi anim sɛ yɛsɛ ɛyɛ saa to a, obi anim sɛ yɛ bi a ɔde ne ba kɔ ha ne ho bɛyɛ han no, because anyɛ bɛyɛ a books a ɛnɛ awofoɔ to a, yɛ bi a ɔbɛ wɔ bɛyɛ sɛ basic 3, basic 4 a, wokɔtɔ books a wantɔ koraa bɛyɛ 2000 plus no, aban no agyae books no supply. Na mebusa mo sɛ teacherfoɔ no ankasa no, books no ɛyɛ a na ɔmo nya bi wɔ he na ɔmo de kyerɛ adeɛ no? Nti aban, sɛ yɛka education asɛm a, aban ma n'ani nko basic school hɔ. Aside infrastructure development a aban no yɛ, teacherfoɔ ɔhwɛ ɔmo ne school feeding yɛn nso a yɛ a na ɔmo taa ka ho asɛm no, books a nkwadaa no de bɛsua adeɛ no soso no, sɛ aban no sɛ wɔfiri sɛ seesei no ɛwɔ sɛ awofoɔ no ne tɔ books a, wɔn nka no public no, obi ehu no sɛ basic school a yɛn na wɔn ka sɛ yɛ free no, ɛnyɛ free. Ɔwɔ sɛ na aban a wɔtwa mu ne aban baayɛ sɛ ɔbaayɛ ɔsɛ o, even ɛɛ free senior high no, wɔn koraa ɔbɛhyɛ ne kana anaa mɛboa na ebusa sɛ ɛno na naka yɛtua a, sɛ aban no sɛ wafa ho ka no, basic school na naka no deɛ ɛyɛ free na sɛ awofoɔ bɔ ho ka no, aban no yɛ kɔɔ yɛ anaa yɛ bae? Ɛhɔ nom yɛ baabi a aban no ɛwɔ sɛ ɔyɛ dɛ wɔhwɛ na ɛno no wa nkora no afa mu awie atete saa nyinaa awie na Nyame ayɛ ɔmo adom na ɔmo akɔtwerɛ nsɔhwɛ na ɔmo bɛkɔ senior high na ɛyɛ free no, ɛhɔ nom na computer selection yɛ ɔmo frɛ no computer selection, computerized selection and placement system, CSSPS. Wobɛkae 205 sɛ 20 years ni, 20 years ɛna ɔmampani gye Kufuor berɛ so na maame bi saa berɛ no na ɛna abɛɛfo afidie a yɛfrɛ no computer ne ɛyiyi na ɛnhyɛ da nnɔɔso na Ghanafoɔ dodoɔ no nso so ehunu mu. Wɔn a na wɔn taa yɛ adeɛ yɛ yɛn nuanom a yɛne wɔn kɔ sukuu a yɛyɛ accounting na wɔn no yɛ commercial. Wokɔ ɛyɛ agric ha, wobɛhu sɛ ebinom de tapping machine, ɛna police station anim ha nso wɔn de typist no wɔn deɛ. Ɔmo ano ɔmo to aso yɛ no, ɔmo biebie com center no. Ahan, oh, asɛm na waka. Ayi ɛ ɛ ne ka no sɛ no computer. Ɔwɔ fɛ no. Ne ɛkɔ Brazil Brazil. Cafe. Cafe. Internet cafe, asɛm na waka yi. N'ano paa, ɛnano paa, me sɛ me table net me nim ade korɔ me connect yɛn connect na me so K Poly area hɔ deɛ, maame nkɔfa yɛ bi a. Cafe bi a na meyɛ ɛhɔ adwuma wɔ hɔ, ɛyi metaa yɛ me nneɛma wɔ hɔ, menkɔhwɛ yɛ bia na mɛtumi anya yie. Me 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 kyini hɔ a, sese cafe no nyinaa egu because obiara ne phone ne laptop ne bibiara. Na phone no ekura no. Okura ne bibiara wɔ hɔ. Phone no ekura no. Yes. Woka ɛnka ne tape na ne ɛbɔ battery six no. Ɛnɛ ɛwɔ phone no mu. Because ɛnwom no wɔ so, CD bag ɛwɔ so, a video camera ɛwɔ so, scanner ɛne ne nyinaa wɔ so nti. Deɛ wo nam a wokura biribiara na Kofi, deɛ ɛyɛ wɔ adeɛ no mu no sɛ last week wɔnyɛ obi na ɛka kyerɛ me o. Computer placement na wokɔ na ansa na abɛkɔ hɔ no, adeɛ baako na mpɛ sɛ yɛnhwɛ ɛwɔ teachers no na mmra. Yɛte sia no ma mesa mo a teacher ni a ɔyɛ adwuma sɛ aban afa no, ɛnyɛ sɛ bi adwuma sua sɛ obi de no akɔto adepam mu o. Ansa na yɛmpere so sɛ ebi a wo madam wei wokyerɛ adeɛ ɛwɔ school wei no na afa aban nsam ɛna ɛde wo akɔ akɔto hɔ sɛ wokyerɛ adeɛ. Nti in the first place, ɛyɛ dɛn na aban no se Mr Amoa a mede no akɔ ebi Asawase MAGSS a mɛsɛ mama ne date sɛ wɔmfrɛ adwuma ase no, mesɛn bɛka sɛ menni ne data? Meka adeɛ bi wɔ anom, steps in the payment process wɔ anom no, first the staff will receive ID number after being recruited. Newly posted teachers must be issued a staff ID number by the Ghana Education Service. So it means that every teacher ɛwɔ ne ID number. Ghana Education Service na de maa no ne employer ansa na mɛka sɛ ɔman ne na accountant, Controller and Accountant General atua. Nti yɛni ne data, ID card no sɛbi yɛde bigye na ɛtwerɛ slate so anaa? Ɛna sɛ wonni ɛyi nso so a, code a wakatua no ɛbɛyɛ den. Pay slip no ba a na wokɔ check a, ɛwɔ so use ID no. ID no. Na wɔde. Nti and there's no way sɛ teacher no bi ɔyɛ serious biara bɛfiri adwuma ase a sɛbi ɔnni ID. Na nkɛnyɛ saa mesa mo a metu ebia mɛtumi akyerɛ adeɛ pa ba, mentumi nka sɛ meyɛ teacher ni ma Ghana Education Service ɛnam sɛ menni saa wei. Hwɛ, second one, placement on payroll. The staff ID is essential for the okay, for the GES to place the teacher on the government's payroll for salary processing. Nti ID no na ɛma ɛma no payroll yɛde no kɔ so. Third one, budgetary approval. Funds for salaries are allocated in the national budget and must be released by the Ministry of Finance to the GES for what? Payment. This time round, we can say we have a problem with this budget. And some monthly salary payment, once the budget is approved, the funds are released, teachers receive their salaries. But the common problem no, delayed budgetary provisions. I ebi bɛfiri aban hɔ. This time yɛnte ne saa. Administrative hurdles with GES: delays can occur due to the time taken for the GES to issue staff IDs, a necessary prerequisite for salary payment. Mr. Mwaba, yɛnhwɛ deɛ ɔmo kan. Ɛyɛ dɛn ɛna teacher ni a yɛafa no, yɛse wa yɛayɛ wei ne nyinaa ɔba yɛnni ne data? Ɛnnora akyi na mehwɛ Public Accounts Committee ɔmo wei na no ɔmo probe ayi no, one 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 DC ɔmo bɛyɛ nana ɔmo bisa no teachers nsɛnsɛm yi asɛ ɛyɛ dɛn na ɔmo payment ɔmo nyɛ dɛn ɔmo nyaeɛ. Na deɛ na ɛyɛ akora ne sɛ obi a ɔmo ɔyɛ teacher ni dada o a wɔgye ne pay dada, for whatever reason ebi ɛsɛ wɔayi no, ebi a wɔfiri payroll no so, sɛ kwan bɛn na ɔfa so firi so sɛ sɛn minim na ɔkɔ ɔmo district office ɔkɔyɛ validation wayɛ o, na wɔn tumi ka sɛ Controller and Accountant General sɛ deɛ ɔmo district office ne de brɛ wɔn no, yɛn no na ɔmo hwɛ so ayɛ dɛn ɛde atua ka, meaning sɛ wɔn yɛ nipa 56 na saa nipa wei na ne din nim no, 55 na ɛkɔɔ Controller and Accountant General hɔ nom a, wɔn de nipa 55 na ɔyɛ dɛn ɔretua ɔmo ka. It means that the next validation should be done at the bottom ɛwɔ hɔ. Mr Mona, sɛ saa nneɛma wei a yɛka yɛdi so ne ɛno nti yɛntua nipa no kanka dɛn na yɛ yɛnya ghost names ɛwɔ yɛ books no mu ɛma bɛyɛ mfie 4. Wɔho deɛ meka yi, sɛ woate deɛ meka ase a, sɛ teacher ni a yɛse By virtue of ɛnyɛ ne fault, ebia ne din koraa firim. Ɔno no koraa no, wɔbrɛ bi wɔ ma good 8 months no, ntumi restore ne din no back to the payroll. Yɛno koraa no a wɔwɔ mu no, wɔbrɛ sei na deɛ wɔnnim, ebia mefa sɛ Kofi metia na megye teacher ni akatua sɛ meyɛ and sɛ yɛ yɛnhunu wabɛ yɛ saa validation wei nyinaa. Kofi. And why would validation be down there? Yɛayɛ but yɛnya misa. Commander. Yes. Ɛnyɛ katahyehyɛ a wei sei no, wote Kofi ase nie, a nokorɛ ɛnyɛ nie, yie. Commander nie. Ɔman a yɛsɛ ɛnnɛ yɛwɔ abɛɛfo kwan so na nipa a yɛne ɔmo deal so nyɛ nkɔɔfoɔ a ɔmo ntumi ntwerɛ ɛnyɛ dɛn ɛnkenkan ɛsɛ ɛno no yɛba district office na sɛdeɛ na wɔkyekye mu no, teacher ni biara ni hɔ a yɛbɛfa no sɛ ɔnkɔ kyerɛ adeɛ na na appointment letter bɛba na wɔn pass through this process a wɔka ho asɛm yi ansa na wɔareport to work. Ɔbɛyɛ ne nyinaa ansa na wayɛ wɔ senate biribiara, wobɛ go through all this. Sɛ ɔbɛka yɛ amaka ho asɛm pɛn sɛ Accountant General Department ɛtumi tena ase te sɛ deɛ wakɔ bank ayi no wɔn a wɔn tie no ne ntwa mfoni ketewa sɛ wakɔ bank. Mɛpɛ sɛ teacher ni bi a wotie me, wonyɛ teacher ni a, mesrɛ, mepɛ sɛ mente baako anaa mmienu bi sɛ ebi tie me nko adeɛ a teacher ni a wɔtie me a ɔkɔ saa ɛhaw wei mu no, for the purposes of our discussion, wode ɔfrɛ koraa paa, Ɛmo memmɔ ne wo di din a. na yɛntie mo haw no sɛn paa na ɛteɛ. Wei deɛ, ɛyi ɔmo ka sɛ ɛyi firi bomo dɛnkyɛm firi anaa wɔn teacher firi nsuo ase bɛka kyerɛ sɛ denkyɛm awu a awu a yɛni n'akyi ni. Baabi a na ɔcollapse o, baabi a na But collapse, so collapse no bi wɔ hɔ a na ne owu. Ewu ne na ewu ne nam. Okay, 0596259444. Mesɛ ɛnyɛ fon yɛnya nduru tam a woba mu no. Wei yɛ obi a wɔyɛ teacher ni na deɛ yɛkan no wɔnim mu anaasɛ wafa mu sɛdeɛ teɛ no, wobɛtumi afrɛ 0596259444, 0596259444 anaa 0560180880. Menya one caller koraa, mene no bɛdi saa nsɛm no akɔ nkɔmmɔ. Mesaa ma wobɛtumi atoa so ama me. Yɛ na metwa mfoni bi sɛ wakɔ bank na wokura check na check no, nipa no a wɔtwerɛ check no ma wo no, ansa na bank no ɛbɛ bɛyi sika no ama wo no, na bank no wayɛ no necessary check nyina awie ansa na waendorse check no, wayi sika no ama wo. Frɛ no due diligence. Yes. Wayɛ the background checks. Yes, nti saa na Controller, Accountant General, saa process yi ɛteɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo pass through all this process. Ayɛ sɛ ɔmo nso a yɛn nuanom a ɔmo yɛ national service nansi yɛ ayi ansa na institution biara a wɔyɛ service no, bosome biara duru a, ɔmo ma ɔmo yɛ report na adwuma dodoɔ, ɛnna dodoɔ a wɔsɛ wokɔ adwuma no, wotumi kɔɔyɛ a, ansa na supervisor no ɔmo nso acirculate ama ɔmo ayɛ ne yɛn ho sɛ wo saa service personnel wei wo report to adwuma sɛdeɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ansa na akɔ. Nti Controller, Accountant General so de deɛ process saa na ɛteɛ. Ɛwɔ sɛ saa process no nyinaa firi district level to the region to the national ansa na akɔ hete wɔn hɔ na wɔn ayɛ payment. Nti sɛ afe biara ba na still Controller, Accountant General Department, Auditor General kɔyɛ report a, yɛda so record ghost names a, wobusa ho sɛ hwan paa na ɛyɛ a na ɔyɛ accomplices of this thing? Ɛnyɛ taa ayɛ department no because ɛnyɛ mu a ɛyɛ dɛn na teacherfoɔ no bi wɔ hɔ a anaa abɛyɛ adwumayɛfoɔ no bi wɔ hɔ a wɔn nso so yɛntua mo ka because yɛ bi a one or two ayi nti no ne din amba payroll so, wɔn sɛ yɛ ablock no nti na akatua ma. Obi wɔ hɔ nso yɛn block no, wɔn deɛ wɔyɛ saman, ɛnso wɔtumi kɔ bank anaa wɔtumi de ATM card ɛkɔ kɔ cash sika. Ei, na ɔman bɛɛ paa na ɛyɛ ana yɛ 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 ti mu yi? Meka ka sɛ ɔma bɛɛ pa no bɛsa nkɛ fɛn Ghana. Wei nyinaa kɔ so a, na ɛyɛ ana ɛyɛ sɛ amanyɔfoɔ deɛ ɛba deɛ a, ne yɛn nyinaa yɛ ka ho asɛm, but yɛ system no, mpanyinfoɔ no bi ne adwumakuo no bi wɔ hɔ a wɔn bɔ ɔman no korɔ no wɔ kwan bebree so a, debi ɛyɛ a ne yɛgya wɔn ne yɛ wɔn nenam hɔ because me wokyerɛkyerɛ wei mu a ɛntɔ aso mu. Kofi, wɔ adwuma ni a wowɔ adwuma ni ɛna wafa obi na wotua sika ma obi a wɔmma adwuma, wɔwu, yɛsɛ ɔyɛ saman a wɔnni verification biara na yɛde sika ma na. Hwan na ka ɔbɛ hold no accountable? Ɛnyɛ nipa na wɔtua sika no. Ti adɛn nti na yɛ a na yɛgya Controller, Accountant General na da bia, afe biara, aban wei ba a, ɛna yɛyi ghost names? Ɛnso na ghost no ebi da so wɔ mu. Ɛhemfoɔ na yɛ a na ɔmo da na ɔmo wɔ asamanfoɔ wɔ hɔnom no, ɔmo ne banks a ɛyɛ a na sika no ɛfa hɔ no. Nti Kofi, yɛ asɛm na megyere sɛ yɛka wei no nyinaa no, ɛyɛ ne bie ɛwɔ sɛ obiara ani da hɔ. Wei mu na EOCOfoɔ ɛne NIB foɔ wɔn adwuma kɛse a wɔsɛ wɔn ani bere na wɔn hyɛ aseɛ ɛyɛ no. Ɛnso deebi ayɛ sɛ amanyɔfoɔ deɛ a yɛsɛ obi akɔyɛ wei contract na yi ɛnso so nkɔfoɔ di sika kɛseɛ ɛsɛ ɔman no. Kofi, ayerɛho na megyere sɛ yɛkɔ yɛ anim no kakraka no, wei kakɔyɛ abɛɛfo sɛm a ɛna teacher ni ɛnɛ baabi a wɔwɔ biara no, ɛnɛ abɛɛfo nti reason ti a wankɔ adwuma anaasɛ ne din free payroll no so no, ɛwɔ sɛ yɛtumi wɔ system a yɛtumi de check ne nyinaa, because manual yi no ayɛ sɛ director bi wɔ hɔ a wɔno no ne deɛ ne sɛ wɔyɛ saa, wɔwɔ kwan bi so a wɔbɛtumi afa so a wɔbɛnya ho sika. Nti yɛ bi a wɔno koraa no wɔne wɔ issue wɔn sɛ teacherfoɔ so deɛ, ɛtɔ da a yɛ bi obi example anaasɛ biribi koraa no, ɛno no obi bɛtumi anya ho asɛm anaasɛ adwuma mu nkɔnkɔnsɛdeɛ de ayi no. Nti obi kɔnya director bi a wɔno no nya fan a wɔanhwɛ yi a, asɛm bi ba pɛ sɛ ɔdirector no wɔamfa odin ankɔ bosom wei a, means that next month ɛnyɛ adeɛ ɛbɛsa akɔ, because controller foɔ no bɛka so o na odin no yɛ bia previous month ama no deɛ, ɛkyerɛ sɛ automatic Gɔgya adwuma. Ada sɛ woagya adwuma, woatu kwan anaasɛ biribi wɔ hɔ anaa woafiri mu. Ɛnso so woafiri mu koraa, adɛn na asamanfoɔ Me Samoa, ɛnne paa right from any district sɛ yɛ kurase, it wouldn't take you more than one hour if yɛmfa sɛ wɔ ha, menim wo kurom ɔde sɛn. Mabɔn. Dabi, baako bi na Adwo so. Ah, Adwo so. Okay, wode Mampɔn sɛ na meka sɛ akura bi ase. Ah, to nso agya ɛwɔ hyɛ Mampɔn ase. Aha, baako bi na nam ne mo bridge na yɛ yi no. Ah. Saa ɛhɔ nom na sɛ teacher ni wɔ hɔ a, even whoever is responsible for ne salary in Accra, ɛyɛ just a phone call. Ne nipa no biodata no a mowɔ no ɛda nkyɛn a, ɛno nti na momma ɔmo update saa information yi. Okay, sɛ ne number, you just call. Nti na meka sɛ nyɛ korɔ no ɛna yɛpɛ sɛ yɛbɔ yɛ use system de bɔ a, ɛnɛ Nyame adom yɛsɛ yɛwɔ Ghana Card anaa meboa? Ghana Card no, obiara ho nsɛm bi a ɛyɛ updated information no ɛwɔ so anaa meboa? Ɛna ɔma ahyɛ Bank of Ghana, for instance, wɔma directive sɛ banks no nyinaa no, ɛwɔ sɛ wɔma ɔ customers no nyinaa no ɛtumi update ɔmo ho information na ɔmo continue sɛ nnɛ obi a ɔbɛkɔ bank bia sɛ ɔkɔyɛ any transaction bia no, wokɔ ayɛ sɛ wokura Ghana Card ne bɔ a wokɔ a, ɛnɛ kɛnkane ɛnɛ kora wɔn asa de ɛyi aba sɛ wode wo Ghana Card ana biribi bɛkɔ ne yɛ sɛ yɛyɛ scan hwan hwan no ne nyinaa no yɛtwam, because baabi a wiase kɔ no yɛdane ho. Nti sɛdeɛ wo na woka yɛ a mesi so deɛ yi sɛ ɛnɛ teacher ni no ne telephone number anaa ne contact information a wɔde maa yɛ a yɛde fa n'adwuma no ɛwɔ hɔ. Nti sɛ wowɔ challenge a na teacher ni no any other means so obetumi a reach up na wɔno no atumi ayɛ dɛn a provide the necessary information, gye sɛ da biara no yɛda district, yɛda district no so a, still no ano yɛda so wɔ ayi challenge. Mate sɛ teachers no sɛ 059 mensi number no bi sɛ obi pɛ so, 059 625 9444, 059 625 9444 anaa 0560 180 880. Woyɛ teacher ni a na wakatua mmaa a mo process ne te sɛn, ɛhaw bɛn na mokɔ mu a anadeɛ na afiri sɛ problem no nti mo akatua no ma, that's what we want to hear. Nti wobɛtumi afrɛ 059 625 9444 anaa 0560 180 880. Na me producer nam sɛ number yɛ so na oni akorɔ frɛ sɛ wɔsan pɛ number yi na okay. Nti bisa mo a wobisa wo sɛ Sɛ ɛnɛ wopɛ sɛ wofrɛ saa teacher ni no, mfa sɛ wode wagya adwuma, wonnim mpo a, ɛno asɛ wofrɛ akyɛke sɛ how far, I mean. Oh, na sɛ wagya adwuma a, Ghana ha, sɛdeɛ yɛnim no, sɛ obi tu kwan sisi yɛ na ofiri ɔman yi mu a, through WhatsApp call, sɛ yɛ bi a ɔkɔɛ no, wɔnyaa ne ɛfrɛ sɛ ne informations ɛma yɛn capture no ama ɔno ani ne direct telephone number wɔ baabi a wɔwɔ bi a, through WhatsApp call anaasɛ video call no, wotumi reach out to nipa korɔ. Ɛna information nso ɛyɛ easy to verify because nnɛ yɛwɔ system a yɛtumi verify all these things. Nti baabi a sɛsɛ yɛduru no, ayɛ sɛ all system no yɛsɛ manual no yɛ asɛ yɛsɛ yɛfiri hɔ. Ɛnso so mpanimfoɔ bi da so hide behind the old system, ɛne yɛde facilitate nkɔfoɔ. Na ka wo deɛ, yɛmfa no sɛ yɛ maame no anaasɛ yɛ papa no ma yɛ bi a, wɔn no wɔn ankɔ, wɔn anya kwan nya ankɔ sukuu, nti wobɛka sɛ okay, sɛ yɛka sɛ wɔn nkɔ use abɛɛfo kwan so a, wɔntumi nyɛ dɛn ɛnfa so. But wei na nkɔfoɔ a nnɛ yɛka wɔn asɛm no, ɛyɛ nkɔfoɔ a wɔn na akyerɛ yɛ adeɛ mɛtumi kenkan ne yɛte aseɛ. Mesa ma menka sɛ mehu sɛ number bi frɛ. Mese wo frɛ a, memmɔ wo din. Wodeɛ memmɔ wo din. Wopɛ woyɛ tikyani a, memmɔ wo din. Ma yɛnyɛ program no nwie na ɛnyɛ sɛ wobɛfrɛ me afei na wabɛka asɛm no akyerɛ me. That's not what. Dabi, sɛ biribi ni na wopɛ sɛ ɔka a, atiefoɔ tie nyina, yɛtie na yɛhu baabi a lapses no ɛwɔ na yɛhu kwan yɛde bɛfa so. Sɛ ebia mo ogye number na later afrɛ ne ma bɛka ho asɛm a, that time ɛyɛ program no awie and there's no way sɛ ebɛtumi adi ɛho saa nkɔmmɔ no. 0596259444 anaa 0560180800. Ɛyɛ wonye ɔkyerɛkyerɛ ni atwɛn mmerɛ no so a, me ne wo deɛ no deɛ, yɛbɛdi yɛn nkɔmmɔ no saa ma atoa so a and na yɛn yɛwie no. Yɛfrɛ no sɛn? Computer wie no so. Yɛbɛto aba yi, ɔn na Electoral Commission wɔ challenge. Wobɛkae sɛ yɛsusu sɛ adɛn nti na wo koraa na wo hyɛ aseɛ sɛ Electoral Commission ɔmo ntumi, telecos yi ɔmo yɛ ɔmo social responsibilities deɛ Na na ɔmo wɔn bɛtumi ayɛ short code. Na ɔmo nso wotumi koraa kyɛke na yɛatew 50. Ɛma NDC foɔ ne NPP foɔ later ɔmo so etimi di ɔmo ne di kan kɔyɛ fast, ɛkɔyɛ sɛ ɔmo ayɛ free ɛyi code a wobɛtumi for ɔmo akyɛke for free. Ɛna wɔka sɛ no, wo deɛ wofiri sɛ ɛwɔ sɛ Electoral Commission fo no ɔmo reach up to the telcos. Telecos na telecos no ɛyɛ ho adwuma. They owe Ghanaians a lot as part of and their lo and social behold, responsibility. ɔmo bɛyɛ saa adeɛ no. Ɛnnɛ Ghana ha sisi anɔ ɛyɛ anɔ ɛyɛ awie ɛyɛ one institution bi short code wɔsɛne me SMS, banks ɛsɛne wɔn a ada ayi na GES, Ghana Adekyerɛ Kubatan. Ghana Education Service, yɛ sukuu yɛde sua asɛm nyinaa hyɛ ɔmo nsa. Na yɛda so te wɔn na teacherfoɔ ehunu ama no. Obi district na wɔka no, obi wɔ hɔ a community bi a wɔhyɛ ansa na wɔbɛnya car aba district office na wɔsɛ nya car akɔ no, ahwɛ adeɛ kyɛ a, wɔntumi nkɔ school. Yɛda so wɔ saa challenges no ɛwɔ ɔman yi mu na yɛntumi nyɛ abɛɛfo kwan so ɛmma saa challenges no yɛbɛtumi address. Na mmom no, ebi wɔ kora wɔbɛba no, yɛbia na wɔ hɔ kora network nyɛ papa na wɔbɛba district office no, director ni hɔ. GES nso deɛ, wonim sɛ institution baako a wɔno no nkratasɛn ne ayɛfrɛ sɛ procedure te sɛ ayi no, security service no, sɛ wɔamfollow baako koraa a, wobɛnya asɛm ɛwɔ GES. Nti na wɔsɛ pass through all the processes. Director na wɔsɛ ɔsan no so, ɔno na ansan na obi fa n'akyi kɔsan a, wobɛnya amane. Na yɛda so wɔ saa old system no ɛde facilitate akyerɛkyerɛfoɔ na amanyɔsɛm. Nti ɛnɛ akyerɛkyerɛfoɔ no, wɔn ntumi nka wɔn asɛm ɛna ɛhyɛ wɔn bo na nipa a wɔn bu afu a wɔde kyerɛ yɛn mmaa deɛ, wohwɛ a sɛn na ɛbɛkɔ? Nti ɔman no baabi a yɛduru no, yɛsrɛ yɛn mpanimfoɔ a moanya akwanya ɛwɔ ɛyi education service ne other sectors a ɛwɔ sɛ motumi boa. Na wo ankasa wote hɔ na wonim sɛ akyerɛkyerɛfoɔ bi wɔ hɔ ɛyɛ a yɛntua mo ka bosome 12, na wo sɛ woyɛ Controller, Accountant General Department, wontumi liaise with the institution hu challenge ɛwɔ hɔ. Na wo so woyɛ Director General, Ghana Education Service, woyɛ minister na w'adwumayɛfoɔ yɛntua mo ka afe, na wo deɛ wodidi nom, ɛkɔ asɔre kɔbɔ afɔdeɛ, ɛkɔ mosque ɛkɔ yi sraha, na wo kyɛ sɛ sɛn na wodwene wo nua no ho? Wo sɛ wɔnyɛ dɛn saa nipa wei sɛ obi kɔma no kata hyehyɛ a, wɔnyɛ because Wa wa wabɔ kwan ato hɔ sɛ wɔnyɛ biribi a ɛwɔ sɛ wɔtumi survive. Ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ serious ayi a ɛni kwan sɛ yɛ yɛ yɛda ho. Ti mesrɛ minister ne nyinaa ba akɔwie o. Sɛ yɛtua wɔn ka a, wo na wo bɛgye yɛfrɛ no sɛ nsɛmbɔ. GS director no wɔn deɛ ayifoɔ no deɛ wɔn civil ayifoɔ no wɔn no wɔn nye wɔn pɛ vote, wɔn gye vote, mo na mo de bɛgye vote sɛ aban wei yɛbaayɛ no na wɔn tua nkurɔfoɔ ka, yɛba yɛbɛtua. Minister, we want you to act na challenge no baabi a ɛwɔ biara no, wo deɛ wofrɛ a wɔn de information ne bɛba deɛ ɛwɔ so, wɔn intervene na wɔn ensure sɛ yɛtumi tua wɔn ka. Yɛ bi a nyɛ ne nyinaa koraa, mo ne wɔn ayɛ nhyehyɛeɛ, wɔn ahu sɛ o mo ahyɛ aseɛ akɔmete mo ho sɛ mo ntua na yɛn nyinaa yɛ yɛasom adwo yɛ aboa ma wɔn nso so adwuma pa a wɔyɛ aboa ɔman Ghana no. Ɛyɛ saa ɔman yi yɛwɔ schools bebree a wɔn da so hia akyerɛkyerɛfo o. Ɔman a yɛn ankasa yɛbɔ ka na yɛsɔ yɛ nua no, yɛ nua mmarima no mo asene ɛma wɔn kɔ teacher training colleges na yɛbɔ ka ne yɛtete wɔn wie a, yɛsɛ wɔn mɛkyerɛ yɛn mmaa adeɛ na yɛ ɔman ne nkɔ nkan na wɔn akɔsua adeɛ awie na wɔn abɛtena fie for 2, 3 years, yɛn post wɔn. Ɔman Ghana na schools no bi nso da so hia akyerɛkyerɛfoɔ. Ɛno no yɛnyɛ sika ɛnfɛ ntua, yɛnyɛ sika nfɛ ntua wɔn ka nti wɔn ntena fie saa. Na yɛyɛ nɛɛsefoɔ ɛyi mi anɔpɛ awie na mi hu sɛ yɛn nua Brogya Genfi, deputy defence, wapost yi sɛ aban ne sɛ ɔbɛfa sogyafoɔ bɛɛ 12,000 na wɔn afele wɔn sɛ wɔn nso wɔn da so hia nipa bebree. Wei nso yɛ nkurɔfoɔ a wɔn nso awiewie sukuu so a wɔtwɛn sɛ aban no ɛbɛma akonnwa na aba ne nyinaa. Deɛ nti a ɛdile ne sɛ yɛsɛ yɛnyɛ sika mfa ntua, nso so yɛda so nya sika de tua ma asaman nsamanfoɔ, yɛnyɛ sika ntua ma ateasefoɔ a wɔmɛtumi akɔkyerɛ yɛn mmaa deɛ, yɛnyɛ sika ntua mfa mfa nkurɔfoɔ a wɔn bɛyɛ asraafoɔ, but yɛtumi nya sika tumi kɔtua ma nsamanfoɔ. Ɔman no. A wɔn ɛyi wɔn a wɔgye ne yɛ ateasefoɔ nso wɔn adane nsamanfoɔ. Abusua, wotia wotie Nkwantana so ɔpem so 104.7. Medin di Kofi Boakye ne Mr Isaac Amoa, editor in chief, The New Trust newspaper, ɛna wiamene no ɛhwɛ nsɛm a ɛkɔ so wɔ yɛn education sector and the best way we can approach the problems. Yɛno ɛne yɛahwɛ teachers a bebree wɔn so sɛ bosome 12 ni yɛntua mu ka. This is a problem. Meanwhile, validate wɔn bosome biara, ɛho nsɛm bebree. Deɛ baako wɔ no mu a mepɛ sɛ ɛsan hwɛ ɛyɛ computer placement yi. Menim sɛ awofoɔ no pii wopɛ deɛ no ama ɔmo BP kɔ so, ɔmo dadwene ɔmo da ɔmo na a ɛba sɛ nkora no yɛde ɔmo kɔ school a ɛho nsɛnsɛm. Mene Mr Isaac mu a yɛhwɛ yɛ no nso. Mr mo yɛhwɛ yɛ nam sɛ na nka akɔ kora na mpɛ sɛ yɛwura wie no mu ɛwie ansa. Sɛ 20 years ni, 205 ɛna Ghana aban, after 2 years of piloting, 2 years no yɛde sɔhwɛ sɛ saa adeɛ a yɛyɛ sɛ yɛma no wie school free JSS na wɔn kɔ school ntoaso a yɛfrɛ no SSS nso ɛnyɛ deɛ wowɔ hɔ a yɛsɛ yɛde form school A de forms abrɛ wo anaasɛ yɛfa school nti bra na bɛhwɛ sɛ wo din wɔ hɔ anaa wo din ni hɔ no nkorɔ no ba. Nti yɛtra yɛ yɛhu sɛ yɛbɛtumi afiri manual no yɛaba computer ayi no mu no, ɛna yɛhyɛ ase 205 na 205 saa bɛsi 2015 no, yɛsrɛ sɛ information available kyerɛ sɛ from 177,000 no ɛtumi enrollment ne ɛne placement tumi kɔ 439,000 within the 10 years. Ɔwɔ sɛ nipa dodoɔ no nya akɔnya yɛ dɛn ɛtumi kɔ schools a naka yɛ bi anaka ɔmo nya ho na botaeɛ paa nti a na ɔmo hwɛ sɛ yɛbɛ use that system ne sɛ yɛde bɛte nipa mfonsoɔ yɛ ɔn sɛ krataa no yɛ bi a obi atwerɛ edin ɔsɛ spelling na amba yie na yɛ bi a wei edin no wɔn wɔn type ne yie wɔayɛ ne se krataa wei ayera ne ho nkorɔnɔba nti yɛbɛte so. Baako bie nso so paa ɛnɛ ɛyɛ adwuma a ɛno nso so ɛha adwene a wosɛ nkurɔfoɔ BP kɔ soro yi ɛyɛ preventing corruption in the old system. Te botaeɛ nti a ɔmampanin dada gye Kufuor no brɛ so ɔmo de wei ɛbaeɛ no. Na afei nso so no ɛyɛ bɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi Atrɛ schools no mu ama nkurɔfoɔ tumi anya akwanya ayɛ dɛn, atumi anya school no akɔ. Akɔ. Nti no gyina hɔ deɛ ofiri so ansa na aba wei. Yes. Na ase deɛ. Katahyehyɛ, preventing corruption. N sɛ nkɛ de system aba sɛ ɛmɛtu kɛtɛ ase ba, yɛn yɛde system ba sɛ ɛmɛtu biribi ase a ɛbɛhyɛ mu kena. Na meka sɛ last week wei, nyɛ obi na ɛka kyerɛ me ankasa me ne awofoɔ mmienu a membɔ ɔmo di bia wɔ the society. Baako wɔse two schools, baako wɔse ɔmo bɛ process ama no a ɛwɔ so wɔtua bɛyɛ 5,000, baako so so wɔse 8,000. Sɛdeɛ nti. Ɛna baako so so Wɔntua so, aba no te fie o. Baako so so, wɔno koraa nso so deɛ, n'aban na ɛwɔ so, wɔno so wɔkɔ up and down saa. Mekɔ office bi, ɛno nso so wɔbɛtena hɔ ɛɛhwɛ sɛ panimu bi bɛtumi intervene no, ahwɛ sɛ ebi a process na bɛtumi akɔ so. Panyimu bi na ɔtwe obi dadaada. Kyerɛ sɛ wɔno no, baabi a aduru no, wɔno ane deɛ bia na wɔdi na ɛso no, wɔhia another intervention ansa na ne ba no atumi anya school. Ɔpem soɔ. System wei a obi Nyame asom no dayɛ pa na ɔpɛ sɛ Ghana yɛ ho hareɛ na ɛba sɛ yɛma toa so a ɛkɔsua adeɛ a ɔmo mmerɛ na ɛpɛprɛyɛ ɛbɛba emu no. Yɛka teachers koraa deɛ, mate no sɛ yɛ nkurɔfoɔ bi a they are more like agents, nti sɛ mesaa ma wo na wo deɛ ma a ɔcontact wo sɛ ɔbɛtumi adi ho dwuma ama wo, ɔtumi ɔdi ho dwuma ma wo a, sika ne ba a ne di ɔmo bi a 20%, obi wɔ nom a 15%. Ɛne saa de no na bisa ho sɛ system a yɛde aba no, ɛnɛ deɛ ɛyɛ dɛn na afei deɛ yɛakonya ɛno ɛho agent a ɔho meka corruption no. Last time megye mmerɛ kyerɛkyerɛ me na yɛtifo no yɛdi nkɔmmɔ sɛ yɛde system bi ba a, Ghanafoɔ manfoɔ no a yɛnea ne yɛsɛ no nso a ne yɛ pempuntuo. Yɛde health insurance aba, yɛsɛ nka wotua premium kakra a wokɔ a yɛnhwɛ wo. Ghanani a Ghanani ɔso yɛ doctor, Ghanani, Ghanani bi ɔyɛ pharmacist, Ghanani, Ghanani bi ɔyɛ hospital administrator, ɔbɛyɛ agye obi sika. System no yɛde aba sɛ nka nipa no go through the system cashless, ma ne ntua biribiara, wɔmfa mu nkɔ, no payment no, yɛbɛyɛ asɛe no. Yɛn nso so yɛ sɛ ɔman no nkɔ n'anim, yɛde system aba yɛ yɛn process teachers payment yɛayɛ na obi ɛno obi ti ho koko. Yɛasan aba computer placement, adeɛ a na nipa yɛ a na yɛsɛ problem to computer no, ɛnyɛ no computer no garbage in, garbage out, na wɔn mu de ɔno so ne business, nti wɔde tum a eplace hɔ ana wonya baabi akɔ no, yɛ yɛamfa ntoma amoa ama deɛ sɛ wɔ a wobɛba. This is the system yɛn nea yɛbɛfa so asɛe no. Computer school selection and placement system yi, saa deɛ yawofoɔ ɛfɛ mu sisie yi ɛda so ɛkɔ so na Ministry of Education ɛne saa computer school selection and placement system department no, wɔn da so ɛsosɔ the same system no so sɛdeɛ wɔkan no. That is what is going on na wote sɛ yɛsɛ school baako, wɔn aba abɔnten sɛ deɛ ne nenam social media no ɛnyɛ nokorɛ. Almost every single year ɛhyɛ aseɛ no saa, ɛyi sɛ corruption perception index a Ghana de biara ba no, afɔ barometer no sɛ ɛyɛ a yɛsɛ yɛ perception, ɛnyɛ yɛfɛ ne sɛn deɛ yɛsɛ yɛde yɛn nsa ayɛ dɔ asɔ ɛde ato so, ɛyɛ perception. Saa perception no sɛ CPPS ɛne Minister of Education sɛ saa deɛ ɛkɔ so, ɔmo so ɔmo ntɛɛ a na ɔmo yɛ amanbɔyɛfoɔ. Ɔmo so ɔmo ntɛɛ a na ɔmo yɛ amanbɔyɛfoɔ, na sɛ ɔmo yɛ serious enough in solving this matter kabaa na nka ɔmo de alternative ayɛ dɛ aba. Busa ho sɛ deɛ na ɔmo de aba. The alternative is that mommra ɛyɛ fɛn sɛ GNAT conference hall, mommra center. Center no nso so ɛyɛ Nkran, nti Kumasi a last year before ɛyɛ aban wei bɛba no, Minister of Education then ɛyɛ Doctor ɔsɛ yɛ Ɔdutwum, wobɛhu sɛ ne wakɔtena ɛyɛ radio station na TV station, awofoɔ no frɛ a ne wɔbusa wo challenge wɔ so, ma place you. What kind of system a yɛda so run nnɛ? Nti how many parents parents could call? Ɛna anaasɛ wɔn ankasa as a minister, ɛnyɛ wɔ adwuma ɛno no. Do you have to do that as a Because wowɔ minister? adwuma bebree a wɔsɔ wɔyɛ dɛ woyɛ. Yes, woyɛ ebinom nyan, that is fair, but yɛn mu sɛ wɔn sɛ adi nti na wɔsi yɛ allow a system a sɛdeɛ wɔka yi, nkɔla na wɔn kɔ twɛn sɔhwɛ no, yɛsi yɛ wɔ grade A, grade B, anaa wɔn aka no category A, category B, category C schools, ɛna yɛwɔ self placement. Akɔla bi a wɔkɔtwerɛ SSC yi nsɔhwɛ no, BEC ɛyi no, ɔkɔtwerɛ a, yɛwɔ grades a ɔnya a ɛwɔ sɛ wɔtumi ne first choice ɛyɛ grade A school no. Sɛ wɔn ayɛ no sɛ wɔyɛ selection a, ɛwɔ sɛ wɔtwi wo first choice ɛyɛ category A school, wo second choice ɛyɛ category B. Ɛno deɛ wobɛtumi atwi so bɛɛ mmienu asesɛn, na afei waba category C no to the D, and then sɛ wotumi twi so bɛɛ sɛ six schools. Ɛna wɔn asa de saa yi no so aba TVET ɛdeɛ no nso so no, sɛ ebi ɔpɛ a. Ɛna da last one no so, wo select community based school. Community based school no kyerɛ sɛ baabi a yɛ de aso ase na wote a, school a wɔsɔ wo choose no, aso ase yɛ wɔ aban school, ɛyɛ senior high school ɛwɔ park no so eti anaasɛ any other school a ɛyɛ senior high school a yɛmfa sɛ sɛ ɔmo de private ɛyi na bɛka. Wowɔ Manhyia ha. Nti yes. School yɛ Afia kɔ. Afia ɛyɛ wei yɛ sɛ wɔnya akɔ. Sɛ wɔnya akɔ. Sɛ wɔnya akɔ. Nti wo community based no, sɛ wɔnya akɔ bɛboa because ɛbɛn o. Ɛbɛn o, that is the intention. Na wonim saa error na computer selection no, yɛsɛ yɛde reduce women error no. Ɛna no metie wɔfoɔ baako, wɔsɛ wɔwɔ Nkran, ne ba yɛto no kɔtoo Bɔlega, Bɔlega. Na wobusa ho sɛ nipa na ɔmo te computer no a, ɔmo de ɔmo garbage in no, ɔmo yɛ verification, ɛna nipa no ɔyɛ selection so ɛyɛ ayi a documented. If not anything at all a, ne community ne school no otwi so yɛ no ade no watra yɛ no. Nti baabi a wɔkɔɔ school no, school no a wɔkɔɔ yɛ no a wɔkɔtwɛ BEC no, ne center no din, ne din, ne center ɛwɔ so. Nti regional, yɛmfa sɛ deɛ woka yi, ɛyɛ Manhyia ha, sɛ wowɔ ɛyɛ bia any of the ɛyɛ no ɛɛ ɛɛ JSS no. Asɛm no ano waka no, baabi a school ɛbɛn wo na ɛhɔ nneɛma atwerɛ wɔ exam so. Nti no baabi a wɔtwɛn If not anything at all, ade na amfa no nkɔ sɛ the district, the region ne nyinaa wɔ mu o. School no din wɔ mu, community no, ebi wɔ ha na yɛ community based school kora a, ɛsa wɔ mu, ne din wɔ hɔ, ɛna district ne wɔ hɔ. Na wɔsɛ wɔn choose baako a wɔn deɛ ɛba sɛ ɛyɛ day school a na wɔn mo choose, wɔn ɔde no kɔɔ hɔ no, wɔsa yɛ day student. Ɛnyɛ ɔno nko aho. Ɔyɛ de deɛ de no kɔɔ ɔyɛ no. Ne maame wɔn sisi ya baabi akora ne twɛn sɔhwɛ no, wɔtwerɛ wɔn kan, ɛna yɛde ne kɔɔ Bɔga. Ɛna ɔmo asan ne day. Yasa yɛ ne day. Nti de bia na ɔbɛfiri Nkran na akɔ Bɔlga. Na ɛnyɛ the first time a esi o. Esi every year bia, esi thousands of them. I think sɛ Mewie yɛ saa sɛ ɛnɛ mɛma tiefoɔ sɛ ɛ Yes, yɛnɛ de mewie mɛma ano no. tam nyanso yi baako mɛma ɔmo aba mu ntɛm pa. Na yɛ saa sɛ yɛnyɛ self placement. Self placement n'akyi no, ɛno nso so yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a ɔmo yɛ middlemen and middle women. Ɛna deɛ yɛsɛ yɛsa de aba a yɛsɛ ɛyɛ protocol ayi no, ɛno nso so na nkurɔfoɔ ɛsa ho nkwan. Na ɔman yi si yɛpɛ sɛ yɛkɔ nkan deɛ a, yɛsɛ yɛkɔ abɛɛfo kwan so a, ɛnɛ system no ɛyɛ easy sɛ obiara bɛtumi ayɛ. Nti ɛbɛba no, school biara akwaraa no ne grace a wɔnyaeɛ no ɛma ne ho school kura wɔso wɔyɛ dɛ wɔyɛ. Na wonim deɛ ɛyɛ wɔ mu, aban no ɛba se a pressure no aba, obiara pɛ category A, category B schools. Aban wowɔ asɛdeɛ kɛseɛ paa no, wodeɛ yɛmfa asɛdeɛ kɔ bia no, wodeɛ wonyi mu bi. Ɛna atoa so a 20 years ni aban a aba kɔ ne deɛ ɛwɔ sɛ sɛ ɔmo wɔ so yi deɛ, wɔsɛ sɛ mode mo ani kum sɛ saa CPSS sɛ ɔmo no ɔmo nyɛ ɔmo adwene. Ɛnam sɛ nkurɔfoɔ didi ho nti no, wɔn mo nfa biribi a ɛbɛ reduce this pressure ɛnfiri hɔ ka. Saa ayi a wɔn yɛ center center sɛ mo mmra na yɛ mmoa mo yi, ka district bia wodeɛ yɛntumi kora no, yɛwɔ ɛyɛ fɛ sɛ district offices, yɛwɔ zonal offices ne nyinaa o. GS foɔ no, wɔn wɔ circuit ɛwɔ hɔ, wɔn wɔ district ɛwɔ hɔ, kyerɛ sɛ wɔn ayɛ saa decentralized system. Adɛn nti na yɛnyɛ saa adeɛ no na ɛnte so sɛ o, obi wɔ challenge a, wode kɔ circuit, ɛboro wo so a, ba district, wode aboro wo so koraa no, bra region. Nanso so obi mfa kaa mfiri hehe mmɛse nkɔ Nkran na ɔbɛkɔ no hotel a wɔkɔda, ɛnna dodoɔ a ɔbɛdi koraa wɔnim, aduane a wɔkɔdi, na da bi afe biara ɛduru hɔ a, kyɛ sɛ ɛyɛ nkurɔfoɔ dɛ na ɛyɛ frɛ sɛ wɔn a wɔn ayɛ wɔn ho sɛ middle men, middle women, wɔn na da biara no wɔn nim saa nsɛm yi. Ɛna ayɛ na mebusa sɛ yoko ɛne wɔn a wɔn aka amanyɔfoɔ no deɛ nko ara na ɛbaa ya, ɛne ɛsɛ obi akɔtua sika ayi kesi adabe wɔ Ghana ha. Wɔ ha paa. Wɔ ha o, ɛne wɔanya miss call yɛsɛ Ofori Ata waba anaasɛ wɔda so he. Sɔm sɔ ɛsɛ deɛ yɛakyɛ ɔmmra. Daabi o, sɛ ne warrant na wɔresu yɛ no wɔn sɛ amanyɔfoɔ deɛ ɛbaa ya neɛ no ayɛ ɛne yɛayɛ na yoko nti so far no motumi special one nti a na saa. Okay, nti na me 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 de ma no miss call, me busa se nti saa computer issues yi a ɛba, awofoɔ ka firi kyɛ sɛ almost all the regions nkurɔfoɔ complaining, mo investigation a mo ayɛ no so far no ɛne sɛn? Sɛ mo nyɛ de a, mesrɛ mo, ɛhɔ nso so momfa mo ani nku hɔ. NIB ne wɔn a maka nso so, ɛno nso so monhyɛ aseɛ. Wɔsɛ ɛtɔ da ayɛ nkurɔfoɔ ɛde mo ani akɔbu head teachers and head ɛyɛ fɛ sɛ head mistresses. Mostly no, wɔn no ada sɛ ɛyɛ cartel. Wonya headmaster na head mistress no, ebi koraa no, they will even switch off their phones. Within the as wɔnim ho de ɛna ɛsoro hɔ nankasa, ɛsoro hɔ nankasa, wɔhunu hɔ, ɛsoro hɔ nankasa. Oh, na one time one parent wɔ se ɔmo se wɔnya baabiara ayɛ ma ba otua 5,000 deɛ, ɛhɔ naa, ɛhɔ naa na ɔmo anya baabi ama no. Nti adeɛ no ɔho sɛ kɛyɛni abere sɛ ɔma yɛ investigative ɛyi no institutions ɛwɔ ɔma yi mu no sɛ ɔmo pɛ nkɔfo akye ɔmo ama a discourage nkurɔfoɔ from doing this things a, kɛwé ɛyɛ easy thing. Saa. Me na meka kyerɛ, ɛyɛ easy thing sɛ ɛberɛ no a yɛsɛ yɛde bɛyɛ computer selection process no, moate investigation team a wɔn yɛ attached to the system na mo ahyɛ aseɛ monitor na mobɛhu sɛ yes, nsɛm yɛ a na yɛka yɛtete ho kakra ɛwɔ ha no, mobɛhu sɛ nsɛm no ɛnyɛ asɛm ketewa, anaasɛ mo deɛ mo nsample awofoɔ a wɔn fa saa frustration mu a ebinom nya nfa mu nwieɛ. Ɛnyɛ this year nko a, almost every single year ɛ repeat. GES foɔ, mo te hɔ, Ghana Education Service foɔ, yɛfrɛ sɛ Ministry of Education, mo te hɔ, ɛna secretariat no woka pɛ, wɔn bɛnya no yie abɛka kyerɛ wo. Nso the same system frustration ɛna nkɔfɔ da so nan mu na ɛne system no a yɛde baayɛ no nso mfa so no sɛn. Aban deɛ mede wie no ne sɛ, Kofi, aban sesei no wɔn direct na attention ɛnkɔ schools na ɔmo ankasa Ghana Education Service ne ayi no, ɔmo acategorize ɔmo sɛ ɔmo yɛ grade B, grade C, grade D schools no. Saa. Yes, na ɔmo ngya Dr Adutwum nka asɛm bi a ma si so dua bɛyɛ two times sɛ wɔsɛ wɔne mpanimfoɔ bi di nkɔmmɔ, ɛna ɔka sɛ ɛkɔbaa sɛ tikyafoɔ ebinom so ɛna school schools akɛseɛ kɛseɛ ɛwɔ kurom a wɔn ankasa wɔn nim sɛ wɔn yɛ category A schools no, wɔn sɛ wɔn deɛ wɔn wɔ biribiara na obi a wanya bɛyɛ sɛ agege bɛyɛ 30 something ne 24 ne ho nkɔndoba no, wɔn mfa ɛyɛ ɛyi obi a yɛ bi a 10 ones ne ho nkɔndoba, wɔn a wɔatwitwa ayi no ɛne ɛfa wɔn. Ɛna wɔka sɛ ne yɛ sɛ mo sɛ mo abɛn deɛ a, ɛneɛ wɔn a mo sɛ wɔn mo wɔn mmɔden no, ɛwɔ sɛ wɔn na mo prepare wɔn na wɔn so ba the same level. Is that also sɛ school na abɛn a, ɛneɛ nka ɔmo a ɔmo nyare mo fɔm ɛhyɛ ɔmo ne nsa. That is what he said that I agree with him. Yɛsɛ grade A schools, wɔn no ɛyɛ fa infrastructure, equipment and what have you, wɔn wɔ bi wɔ hɔ. They have it. Ɛno nti na eduru hɔnom a ebinom afa saa system yi ɛde rekye wɔn ho because nnipa no dodoɔ no apɛ sɛ ne ba kɔ saa school so agyegye din a yɛsɛ yɛ category A school, wɔanya koraa na category B school, wɔanya koraa na category C. Ɛnea mo di ne mo a mo awaka no deɛ, kyerɛ mo deɛ yɛmfa mo nyɛ hwee because mo no adwene ne sɛ Teacherfoɔ no a wɔwɔ ne school no mmɔ ne ho mmɔden, nti wɔn kɔtwerɛ nsɔhwɛ na yɛ bi a wɔn kɔ ɛyɛ abɛtoa so wɔ tertiary a, yɛ bi a wɔn ntwa. Aban, saa adwene yi na atra Ghanafoɔ nyinaa tirim na ebinom didi ho. Ɛne afei deɛ yɛ wo redirect wo focus no na yɛn grade all the schools with infrastructure and necessary teaching and learning equipment, na school biara mɛduru some level a at least obiara bɛhu sɛ, ah, sɛ science na wɔkɔ yɛ a, wɔkɔ a, science laboratories and what have you no, biribiara nso so wɔ hɔ a wɔn nso ebɛtumi akyerɛ adeɛ. Na busa ho sɛ teacher fo a wɔwɔ yɛ bi a Prempeh ne other schools a yɛ bi a wɔyɛ grade C and grade D schools no, wɔn a wɔkyerɛ adeɛ no, ɛnyɛ wɔn mate ne wɔn a wɔn nso kyerɛ adeɛ wɔ saa ɛyi no schools no yɛ sɛ yɛyɛ less endowed ɛyi no schools no, ɛnyɛ wɔn a wɔn nyinaa mate. Ebinom wɔ hɔ koraa so a wɔn koraa na abɛn ɛkyerɛ wɔn a yɛ bi a wɔn kyerɛ adeɛ wɔ Prempeh ne wɔ Waase ne ɛwɔ la ne other schools no. Ɛnso so Ghana system nti, obi wɔ a whom you know syndrome a ɛwɔ system no mu nti, ɛna wɔkɔ nya ho na wɔkɔhyɛ ho nti, wɔfiri sɛ wɔno no wɔ hɔ no deɛ, kyɛ sɛ waben kyɛn wɔ bi a yɛ bɛyɛ wɔ hɔ Kumase ha. Timi deɛ, aban no mmɔden ma ɔbɛtumi abɔ wɔ saa kwan no so no, ɛno so bɛ discourage this system. Na mu no, saa adeɛ wei so bɛtumi ate a, yɛn introduce so better alternatives a bɛtumi ama ɔwofoɔ bia ne akwadaa bia sɛ yɛ sɛ yɛayɛ system a sese ne deɛ ɛnsɛ sɛ yɛ bia wobɛkɔ cafe no, wobɛtumi de wo phone akyɛke wo results, wobɛtumi aprint ade. Nti na system yɛn program no, wo maths a deɛ wobɛtwa no, ɛna obi ntumi nsesa no. Wowie a, wayɛ kefoɔ ne wobɛtwe anaa meboa te aba schools no ani sɛ wowie na wonya grade sei a, school a ɛwɔ so wokɔ no sɛ nɛteɛ, wayɛ program no bɛ select no straight, wobɔɔ yɛ a ɛwom sɛ woanya a, there should be a system a kyerɛ sɛ you have alternative to go through without human interface. Nti sɛ anyɛ saa nka yɛmfa no sɛ category A, B, C, D. Yɛsɛ A bi a wonya this grade a, wobɛtumi akɔ A. Wonya this grade a, wobɛtumi akɔ B or C. Wonya this grade a, wobɛtumi akɔ A, B, C, D. This grade D nko na bi a wobɛtumi akɔ. Nti wa wo grade naa no, wohwɛ na wotumi sɛ wo schools na adwo sɛ A no deɛ wonya, ebi a B no wonya, nti woapɛ sɛ wo place one, then the C and the D whatsoever. Ɛno na wɔma wɔde ma wɔn a wɔn ayɛ wɔ ɛkwan baako sɛ wɔn a wɔn anya school biara yɛn place wɔn no, wɔn no deɛ, wɔn bɛtumi ayɛ dɛn ayɛ saa process no na emom no. Sɛ wɔn a wɔhwɛ wɔ Facebook koraa no deɛ, I think sɛ process no wɔ no nti. This is for wɔn a go through, ah. Wɔn atumi anya yɛn place wɔn sɛ wɔn ba results no ba a, na wɔn abɛka sɛ nipa sɛ ne sɛ ne kɔtwerɛ nsɔhwɛ no, na results no baayɛ no, CSSPS, ɛyɛ computerized school selection placement system no, sɛn na ɛplace wɔn. Wɔn a wɔaka sɛn ne deɛ, wɔn nyɛ self placement. Ɛno no nkɔfɔ wɔ ɛno no, nkɔfɔ a wɔn didi ho no, ɛyɛ anan nhyɛ na ndɔɔso saa. Na wɔnim deɛ wɔn ayɛ ama saa system wei kɔ so a nkɔfoɔ ani agye a wɔn da so tafere ho. Obi aka ne grade ɛnqualify no sɛ ɔbɛnya ne first or second choice no, yɛwie yɛ na ɛwɔ sɛ system no ɛtumi fish out saa schools a wɔn ala saa nkɔfoɔ no a wɔn tumi nya akɔnya kɔ hɔ no, ne ehu deɛ nti a wɔn tumi nya akɔnya kɔ yɛ. Wɔn sɛ Electoral Commission sɛ wɔn wokɔ register, edu wɔn registration na yɛ wɔn tumi wɔn wɔ system a wɔbɛtumi achallenge sɛ wei wɔnyɛ Ghana ni, yie bi a wei wɔn du mfie 18. Wɔwie a, wɔn de wɔn fa process sɛ yɛhwehwɛ mu ara ne ehu sɛ ampa wonni 18 years na mmara wɔ hɔ a ɛyɛ dɛn ɛtwe na so. But here is the system a yɛwie a, yɛnya verification hu sɛ grade A school wɔkɔfa obi a ni kwan sɛ wɔfa no grade B ne wo nkorɔ no ba. Ɛkwan yɛ nipa no fa so wura hɔ deɛ, ɛneɛ yɛagye no. Ɛno ano no nti na nkurɔfoɔ da so bu nkurɔfoɔ fa so. Nti Kofi, sɛ yɛni abrɛ a, system yi yɛbɛtumi ɛnɛ sɛ galamsey aban sɛ n'ani abrɛ nti wa declare ɛyɛ frɛ sɛ forest zone nyinaa, ɛyɛ frɛ sɛ forest area nyinaa security zone. Ɛnɛ me Nti ɛyi no, saa placement no so yɛbɛtumi di nhyehyɛeɛ atɔ hɔ a afe da saa bere ɔn sɛ ɛbaa yɛ a yɛka yɛn a saa bere no memmɔ ɔno abɔ sɛ yɛ aba so wɔ ho. Sɛ yes, ɛbaa sɛ prospectus no bɛba no na ɛho nsɛm bebree, nsekan, ɛhwanhwan nneɛma bebree na schools no deɛ wɔn deɛ bɛwuram, ɛna wobɛ school mu a wantɔ wo yɛ asɛi, ɛna yɛka ho asɛm a ɛne deɛ wɔn ensure sɛ wɔn bɛyɛ harmonize. Ɛyɛ fɛ sɛ prospectus a school biara yɛ deɛ grade A yɛ deɛ ɔkɔyɛ science, ɔkɔyɛ wei a, basic nneɛma a ɛwɔ so wɔn yɛ dɛ wunya deɛ aka no yɛ nneɛma baako mmienu bi a yɛbɛ school no specific, yɛbɛ Wednesdays ne ho nkɔnoba, Fridays wɛɛ ne nkɔnoba a ɛno no yɛ school no designated ɛyi a wobɛtumi ayɛ. Ɛno aban yi so baayɛ mi nso wɔn atoa so ayɛ no so na nsɛm mi nso wɔn publish yɛ ɛma saa pressure no so ɛso te. Nti yɛsusu wei no, yɛbɛsrɛ wɔn sɛ wɔn mfa nkɔ adwendwene mu na yɛntu wɔn anamɔ. Anyɛ bɛn yɛntumi anyie mfiri hɔ koraa no a, ɛbɛduru afe da saa bere no na nhyehyɛ pa adeɛ ato so no ɛbɛte saa katahyehyɛ ne nhwehwɛnimu placement no a yɛyɛ a ɛno no nkurɔfoɔ ɛdidi ho no. Mesa mu a meda ase, mekɔ Birmingham, Birmingham. Me ɔmo a ɔmo tie hɔ nom no na ɔmo wia no ma ba me lines no so ha nom ɛnɛ mebie mu ntɛm ama atiefoɔ. Mekɔ Birmingham na agya Kwabena mo ɛdeɛ ɔmo wɔ no ɔmo de aba na ɔmo hwɛ ɛkwan bɛfa so a ɔmo bɛtumi ama education no ayɛ yie. Anyɛ saa deɛ a, nneɛma nkɔ yie. Mesɛ mo mewie a mebie phone lines no madaworo mo a mofrɛ no mebie na yɛakɔ sɛsi a. Meda ase. Commander, mema wadwo ɛba ɔpem soɔ ɛna also ɛyɛ West Midland, Birmingham in UK, Sahara Radio. Nkɔmɔ a motwetwe no anwummerɛ yi no, m'ani gye ho papaapa. Mebaa Ghana recently yi a, mebɔ school ne din ɛyɛ Garrison asogyafoɔ school no. Me brother panyin paa ne ba, me ankasa na kɔ. Ɛnyɛ sɛ obi se akwadaa no from 1 to 2 no, ɛyi JSS 1 no, wɔtɔ book nko. Wɔkɔ 2 sesei no, yɛsan kɔkɔtɔ books full set. Abere a mebisaeɛ me nua baako a na ɔkyerɛ adeɛ a wɔbaa fie a ɔbɛma kɔ aba, mɛka kyerɛ no, wɔsɛ kyɛ sɛ ɛwɔ the same syllabus no a wɔsɛ nka akwadaa no ɛyɛ dɛn wɔde toa so no, kyɛ sɛ wɔn asan ama no ayɛ dɛn asan to books no foforɔ full set a akwadaa no kyɛ sɛ yɛ pack books no gu ne bag mu a ɛbɛbu ne mu, ɛbɛbu ne kɔn. Ɛno nti no, ɛdeɛ bɛyɛ na ɛkɔ so nti education no na wɔn yɛ ne yie anaasɛ sɛɛ na wɔn sɛɛ no anaasɛ obi sika a wɔpɛ nti no nti ɛwɔ so wɔn yɛ nea wɔn pɛ biara. Ɛno nti no, ɛwɔ sɛ Haruna Iddrisu, ɔyɛ mmea ankasa mi old student, ɛwɔ sɛ wɔ set up yie na afei wɔn hwɛ ɛkwan bɛfa so a wɔn bɛtumi ama education no ayɛ yie. Anyɛ saa deɛ a, nneɛma nkɔ yie koraa. Meda mo ase, Nyame hyira mo. Yɛn nso ɛda ase. Mame na Midlands ne Coventry foɔ, Birmingham, yɛda mu nyinaa ase. UK baabi a obi atie yɛn, yɛda mu nyinaa ase. Oyibo Boaten. Mi akɔfi kɔ akye ne mo adwo aburu. Megye osu, me nua no ɛte sɛ? Nyame adom bɔkɔɔ. Ɔdaroma ebi na na abɔɔyɛ no. Oyibo Boaten, Libredu Nebeni, member MPP Media Patriots, Chairman Patrick Ahensa Abɔ nsuom, ɔne yɛ nyinaa yɛ chairman. Ɔdaroma mi nkyɛn yɛwura His Excellency Dr. Alhaji Mahmood Bawumia, former Vice President, incoming President, Chairman Owusu Bɛmpa ɛwɔ nhyiaeɛ so. Wura Kwadwo Bamba, NPP first Vice Chairman National, ɛna Lawyer Justin Kodua Frimpong, NPP General Secretary, still maintain. Ɛmi na Kofi Boakye mo nkɔmɔ wei deɛ ɛdo na school placement system no, mímu hu ni sɛ ɛyɛ system a ne nka yɛ fantastic, but sese no mímu adi mi hu sɛ nkurɔfoɔ bi over exploit system no ɛde gyegyegye sika, because you need a reason why a akɔyɛ nyɛ school sɛ ebi aprɛmpɛ kɛlɛ so onya hɔ okotwa bɛyɛ 15,000 bi a na yɛ sɛ wɔnya hɔ. Bɛnti aseɛ adeɛ no akɔyɛ sɛ ɛyɛ cartel bi na nipa bi ayɛ da create ɛwɔ soro hɔ, ɛna wɔn pɛ sɛ wɔn de fa so de nye sika, because saa mmiri yɛ sɛ sukuu nkɔdaa bɔ dɔmpem wɔ secretariat hɔ a wɔn pɛ sukuu a wɔn kɔ yi. Mesi ɔpaako mi pɛ sɛ mɛbɔ sukuu bi ɛdini 15,000, 7,000, 10,000 deɛ na ɔman no yɛɛyɛ akɔmɛ yɛn sɛ nkurɔfoɔ bi a hijack system no, ɛna de biara wɔn didi guro mu politicians so. Meanwhile, woyɛ technocrat, aban bɛba, aban bɛkɔ, wo deɛ ɔda so tim deɛ wotim na woyɛ nneɛma bɔ ne nsumi dwadie na wode gu sɛ bi aban anim ase. Sesei no awofoɔ brɛ. Saa mmerɛ yi ɔwofo a ɔde ne ba rekɔ sukuu, wo se wogye no 15,000, 10,000, nneɛma a ɔbɛtotɔ nso bɛyɛ dɛn? Sika a ɔde regya ne ba kwan nso bɛyɛ sɛn? Ɛnɛ nso obiara nim sɛ system no mu ayɛ den, ahokyere aba, obiara ho kyere no. Enti yɛbɛsrɛ sɛ topic yi a mo raise yi, monkɔ so ara na monka na mpanyinfoɔ nte because mehunu sɛ ɛyɛ deliberate. Nnipa bi hyɛ da paa na wɔyɛ saa adeɛ no ma wɔn putu ɛfɛ de sɛ parents into you know ransom a ɛma parents yɛ wɔn yɛ. Ɛti mi na Kofi Boakye me deɛ me sɛ ɔpem soɔ deɛ mo baa sɛ mo bɛsom Ghana, mo baa sɛ mo bɛso Asanteman ɛna mo baa sɛ mo bɛsom Kumaseman. Nana Kofi Boakye wo ne Nyame nyɛ adwuma. Medase. Oyibo Boakye nyɛ bi. Deɛ bɛhi medase paa saa nso na nso bɛtumi afra ɔpem soɔ. Yɛsom. Yɛsom Asanteman. Robert. Ɛne Ghana man nyinaa. Bra fi. Robert na ɛte sɛn? Ah bra ho yɛ a me ho yɛ. Da biara de mpaebɔ na ɛte kyerɛ sɛ Nyame ma wo ahoɔden na da biara yɛnte wo nka na biribiara nyɛ kama. Nyame adom me ho yɛ paa Robert. Eh Nyankopɔn ase. Eh ma menkyia eh ne wo pa na yɛ a ne ne adwuma. Nyame nhyira no. Na menkyia Ahembocha Kejutru ne Anabu Joseph Yame ne me a me papa Maggie Ken Ojei ɛne Regional Minister Kemi Boss. Eh bra fi wohwɛ ade baako de baabi a na ɛha adwene yɛ Wohwɛ nkwadaa nketenkete yi a wɔdii nnansa yi ara yi, Kofi, ne mma yɛ four kɔɔ was. Nkwadaa nketenkete o, baako wɔ mmienu ntafoɔ no wɔ GI class three, ɛna baako wɔ class six, baako wɔ GSS two. Kofi, wonim sɛ saa nkwadaa no four no, metɔ books nko ara 50 million. Due, due ne amanehunu. Ɛɛ books nko ara 50 million. Ɔmo PTA no koraa nka ho o, books no nko ara 50 million. Na wonim adeɛ baako wɔ mu a ɛyɛ no do baabi a ɛha adwene ne sɛ, na afei wobɛtɔ books no nyinaa na ɔmo wie nso a, sɛ ɛyɛ adeɛ nka books no koraa no, ɔmo gye books no koraa gu hɔ na nkwadaa no koraa sua adeɛ hɔ na nka ɔmo ma kwan kɔ yɛ ade kyɛ books no ama ɔmo koraa no a, na nka ɛdu baabi koraa no koraa nso boa. Na afei nkwadaa no kɔ a books a ɔbɔ ɔmo akyi te sɛ asɛ Asogyafoɔ bi a wɔn kɔ war no ɛyɛ ya ma me ba panyin no wɔn ma kwan no bɛn me bɔ akwadaa no ho ka 20 million ɛti na ne ne kura ne ka ne ne n'akyiri ɛyi no afɛ tu ne mu bi ma nantene wate aseɛ nti saa yɛ mɛ ne nyinaa no du baabi a bɛn fi akwadaa book baako bɛn fi me sɛ ɛdɛ mia me pɛ pɛgya book baako no wotumi sɛ book no mu odu papapapa nti sɛ Books no yɛ tere paa na ɛhyɛ bag no mu a, ansa na book nketenkete a ɛsan keka ho a, na afei du baabi a, ɛyɛ a na ha adwene nti yɛsrɛ aban no na adaworoma. Ɔhɔ nso ɔhwɛ wɔn because yɛyɛ time no wotumi de book baako koraa kɔ school wie. Nnɛ nneɛma no ase sɛ wokɔ na wokɔtɔ books no wɔ abɔnten so koraa a, wɔn nso wɔn ngye. Sɛ wonnim na wokɔtɔ wɔ abɔnten na bere a ofi nea wopɛ no wonnya bi wɔ abɔnten na sɛ woba hɔ deɛ a, sɛ yɛtɔn no hɔ three cedis a, woba yɛbɛtumi ama wo ten cedis because books no wɔ hɔ ni a woantɔ no woakɔtɔ bi wɔ abɔnten. na ɔbɔtɔ nea aka no wɔ hɔ nti yɛsrɛ aban no ɔnhwɛ na ɔnhwɛ hɔ no ma ne sɛ awofoɔ no yɛ brɛ papapapapa meda ase. Me nso meda ase. Mo brɛ no nti na yɛ discuss wɔ hanom sɛdeɛ ɛbɛsie nyinaa yie. Ɔpem so. Yɛsom yɛsom Asanteman. Akwasi Awua. Kɔmɛna. Akwasi na ɛte sɛn? Maame mo aba so. Nyame adom. Kwasi metie o. Ma me wura mu na menkyia eh, Kwadwo Bamba, ɔyɛ incoming national first vice chairman. Ɛna Francois nso yɛ incoming secretary. Ɛna ne kɛse paa yɛ Doctor Adutwum, Owusu Bɛmpa nso mekyia no paa. Na Komena, eh, ma menhyɛ aseɛ mfiri atikyafoɔ no so. Ɛyɛ awerɛhosɛm, wohu sɛ ɛkame ayɛ sɛ ɛm sɛ ɔmaa wei wahu, eh, tikya adwuma no ɛyɛ scam. Ɛyɛ a na mebisa sɛ nti atikyafoɔ no kwan bɛn na wɔmfa so wɔn survive? 10 months yɛntua tikyani ka, da biara nso ɔkɔ ɔkɔ sukuu kɔkyerɛ adeɛ. Na politicians yi a ɛwɔ sɛ mokyerɛ ɛ motua atikyafoɔ ka mu ntua yi. Atikyafoɔ yi ara nso na mofa wɔn nsam a mokɔyɛ politicians a ɛnnɛ ebi yɛ mampanyin ne ɛho vice ne n'asefoɔ no o. Na yɛsrɛ wɔn ntua atikyafoɔ no ka. Na kɔmɛnda kakra a meka atwa toɔ ne sɛ ɛɛ awofoɔ no a wɔn ani abere for school placement ɛɛ placement no, awofoɔ no ara wɔn nhyɛ wɔn ba no kete ketee sɛ wɔn nsua adeɛ. Firi sɛ nnɛ nkwadaa aba kɔmɛnda wɔn nsua hwee. Facebook, WhatsApp. Exam foɔ nso yɛntwerɛ Facebook ne WhatsApp ne TikTok wɔ hɔ o. Nti sɛ wahwɛ TikTok ahwɛ Facebook saa na adu exams hɔ na wakɔtwerɛ exams na wantwa a, wo first placement ɛnyɛ adeɛ a wobɛnya. President Mahama koraa sɛ sɛ wonya 37 a ɛnyɛ adeɛ a wo first placement wobɛnya. Womfa 37 nkɔ prɛ first placement. Na Commander, ɛnyɛ asɛm koraa na school asɛe koraa, nka 37 koraa ɛdeɛn koraa na akɔyɛ no SS. Enti mesrɛ, ɛyi ɛɛ awofoɔ no ɛmɔ mo mma no nsua adeɛ. Na wɔn amma mo mma no ansua adeɛ na wɔn annya school na wɔn annya wɔn first placement, wɔn mfa asoboɔ no nkɔbɔ obiara. Akwasi Awuah Makraw. Akwasi meda ase. Ɔpem so. Ɛsoma santana kofi bakyi. Ɛkɔm ɔya. Ɔmo bɛrima di. Mede wadura so ase. Mepakyɛw metie o. Kofi ɛno mɛma mɛmmɔ mo ba so. Na memfa akonya yi so na menkyerɛ Ashanti Regional Minister Doctor Frank Amoakohene ne Matea Regional Chairman Nana Kwesi. Chairman Fayab Kejetia de ɔbɔ adwuma paa na makyea Honourable Ben Abdallah Asukolomampɔ MC. Kofi, mepaakyɛw o, school placement yi, wowɔ information bi sɛ obi agye 15,000 ɛne 10,000? Eh, wokɔ yɛ Facebook seesei a, Abena Amisa Gold, ɔsɛ people are paying 10k, that's 10,000, I can 10k and above for category A schools. We are so corrupt. The CSSPS is very corrupt now. They should place the students fairly and stop charging exorbitant prices for category A schools. Wei yɛ obi koraa comment no. Na Kofi sɛ obi tua 10,000 obi tua yi a, ɛyɛ Facebook ɛna ɛyɛ ebi ne corruption. The wo problem ne sɛn sɛdeɛ onua kora. Saa abena no ofin sɛ n'asɛm na ɔka no ɔwɔ evidence sɛ ɛyɛ kora. Hey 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 mepo akyɛw. Ah. Mepo akyɛw. Obiara yɛ entitled to no opinion. Obiara yɛ na abisa me no nka metumi aka sɛ me wonim sɛ bi mo frɛ. Deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ Kofi ɛyɛ propaganda na ebi nom yɛ. Okay, go ahead and wo kasa me me obi opinion deɛ gya no no nso. Ɛyɛ propaganda. Okay, ti. Ɛno na yi kan no. Ɔsɛ don't be optimistic. Propaganda na ɔmo kyerɛ Ghana no ebi ɔmo ayayayayayayaya. Yɛba ne yɛbɛka no tiraa na yɛde asɛ system no na yɛde gu education anim ase. So wotumi nyɛ nipa baako ɔka sɛ me yɛagye me sei. Ɛne na ɛkɔsɛ wei ɛka no. Time a ɛsɛ wode sua adeɛ no wode si TikTok ne Facebook. Na sɛbi sɛbi edu exams a wokɔtua wokɔtwerɛ TikTok anaa wokɔtwerɛ Facebook. Wokɔyi 35, 37 a wɔsi yɛmfa nkɔ first class school. Adeɛ no a ɛsi kosua no woankosua. Woakɔyi 32, woakɔyi 33. School placement anaasɛ tam a Kofi atu so schools no, yɛse awofoɔ no mo ara mommra, mommra ne moatu so mma no. Bisa sɛ awofoɔ no na wɔn a wɔbrɛ me no, wɔn dodoɔ sɛn na ɛfii hɔ? Wɔn nkɔ. Wɔn tra ma nkwadaa no ne obi a wɔn mma de wɔn ani asi na wɔakɔtutu so school wɔn fa wɔn hɔ. Akwadaa no kɔ school no, ne mmɔdenbɔ a ɔbɔ no, ɔgye report koraa nhwɛ mu da. Sɛ akwadaa no school no a yɛtu so ama no ne mmɔdenbɔ no, ɛde no bɛkɔ hɔ anaa ɛmfa no nkɔ hɔ. Ɔno deɛ ɔtee sɛ yɛsi sukuu no wɔn tra adeɛ sukuu wɔn yɛ adeɛ no ɔkɔtwi so na wɔma no akɔyi 47 wakɔyi 37 na ɛnyɛ Ghana 77 yɛn kasa de no akɔsɛ yɛ Kenya 37 kofi yɛde kɔ sukuu yɛ ka ne na ne yɛ kɔ sukuu kofi yɛ ba ati wɔn abɛyi 17 20 kan kɔ kofi wɔn afɔ wɔn fa nkɔ sukuu shoemaker ade pam yɛde kɔ sukuu adwuma straight na nɛ yɛde sukuu education ti a 77 obi yi 41 obi ɛna first class school. Na ɛka first class na mbaa no bi nte aseɛ. Temple college wode 40 kɔ wode 30 kɔ OWAS na kane na na ɛsika bi wonyɛ free education kɔ na yɛtua no a woyi no 12 10 wonnya sɛnyɛ number no kora ne sa yɛhwɛ mu. Medase. Saa na nso bɛtumi afrɛ na wode wo view aba ɔpem so. Yes, yes, my dad, my baby. Akwasi ewu ani, ayi, akwasi ewu a, akwasi ewu ani. Dabi, kɔkɔ asumadu. Kɔkɔ, sorry, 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 asumadu, ayi deɛ so aba, asumadu, odi na mi bɔ. Edwom, edwom ti sɛ. Ah, kakra kakra ɛbɛ nde. Na mi tia ne mu aba so ne kɛse nkopɔn nkyɛn wobɔ adwuma. Na misa mu aso ɔyɛ akyɛ aloma mi. Misa mu ɔte paa. Na na mi tia onimnyafo Kennedy onyina Japan. Wɔn na owura kegye tia dwom hɔ na aforo trɔtrɔ baabi a bɛfa bi obi ase Kennedy ɛne ɛmfa mɛ sɛ MPP delegate na wɔn nyɛ mistake na wɔn fa Kennedy nkɔ na nneɛma nyinaa nkɔ yie. Francis Adoma Kofi MPP secretary no mu Asante region Rotuo paa menkyia na mekyia Kumasi Mayor ne owura King Juba ne Asante Region Minister Dr. Frank Asumadu Asumadu Asumadu. Ah, baby. Eh, Asante Festival no yɛ papa. Yɛ mmoa na yɛ fɛ. Asumadu. Obi mi kɔ m'anim. Obi mi kɔ m'anim no mɛkyerɛ sɛ ɛɛ woyɛ ɛɛ sukuu no ɛɛ nneɛma no a ɛɛ kɔmputa system no kofi nneɛma nkɔ yie. Me mu ɔfa ase baako sɛ ebi ato no. Eti me nua kɔntri na n'agya mesrɛ no a mede adeɛ no ama no a ɔtu ho anamɔ ama me. Na meka sɛ wɔbusa me wɔn si deɛ na ataku koraa na yɛ toro. Wɔmmusaa me hwee. Ɛɛ wɔ Ashanti region atoma obi agya lɔɔfo no hɔ. Na Kofi wonim sɛ ɛɛ wɔn de no ɛɛto no Tema na wɔn de no kɔtoeɛ. Tema so koraa no bɔɔgye biara ni hɔ. Nti de ka sika bɛɛ pa na no ma mbɛnya ama na ɔde bɛfiri Kumasi akɔ Tema akɔsua adeɛ asa aba. Nti yɛbɛsrɛ wɔn sɛ. Ɛɛ Asoma Obi Agya North no so yɛwɔ ayi wɔ hɔ ɛɛ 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 ɛyi ɛɛ sɛ Okyɛntu Secondary School wɔ hɔ yɛbɛtumi ama no akɔ hɔ. Sukuu bebrebe wɔ Asoma Obi Agya North sɛ paneɛ de ade nyinaa wɔ hɔ. Na baabi a mede no kɔto no deɛ kwan wa. Nti me nua Kante na na masrɛ no a wagye results no ɔkɔ srɛ sɛ ɛɛ baabi a wɔde no ato no deɛ mmoa. Nti yɛbɛsrɛ sɛ wɔn mmoa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nneɛma nyinaa bɛkɔ yie. Na nka sɛdeɛ na Mister Amoah ka no, Kofi ɛsɛ kɔm yɛ ne sɛ wo a bi a bɛnya A anaa B anaa C, ɛyɛ sukuu wei na wokɔ. Ɛba saa no ɛboa ma system no mu enhance ne sɛ yɛbɛgya adeɛ no agu mu saa na obi ayi 40 ne 45 koraa a, yɛsɛ ɔnkɔ prɛmpɛ. Na obi a ɔyi 45 na obi a ɔyi 6, bɛbɛɛ paa na teacher no bɛtumi akyerɛ paa ɔne saa nipa no bɛyɛ pɛ. Ah, Kofi nti nneɛma bi wɔ hɔ a mpanyinfoɔ mmeɛhwɛ, yɛwɔ technical ne vocational. Ɛba saa a, deɛ ɔyi 40 ne 30 something no, sɛ ebi no kɔ vocational anaa technical hɔ, na wɔn a wɔyi 6 ne adeade no nso, yɛapɛ baabi a ɛfata wɔn na yɛde wɔn ato. Ɛba saa a, ɛboa ma system no hyehyɛ kama na nneɛma nyinaa kɔ yie. Kofi meda ase, bye bye. Me nso meda ase me nua. Wobɛtumi afrɛ 0596259444 anaa 0560 180880. Ɔpem soɔ. Yes, yes, Mama Asante man. Mpakyɛ wo ho te sɛn? Papa Kofi, me ho yɛ papaapa. Ɛyɛ wo nua ketewa Idris ni, Tobo Parliament, Ɔboase. Ɔboase bɔkɔɔ. Oh, Nyankopɔn wɔyɛ n'afam deɛ kama, Ɔboase yɛ bɔkɔɔ. Sɛdeɛ wɔka na nneɛma ayɛ pii so. Mama mi ka nkyia wo ne w'abadwafoɔ no. Na menkyia the humble Chief of Staff, Honourable Julius Debra. Na Lady Ghana mampanin ne yɛn mpanimfoɔ mo kɔɔ America man mu kɔ gyina Africa nan mu ama nsɛmpa a epie hɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa. Nyame nhyira no. Ɔsɔfo nokwasɛm paa ne sɛ yɛ system no ankasa no a yɛwɔ no ɔhu ɛte sɛ yɛ suban pɛpɛɛpɛ. Yɛ system no ara na ɛte sɛ Ghanafoɔ yɛ suban. Hwɛ Ɔpɔn sɛ wɛ aban dada na atwa mu no sɛ ɛnam nneɛma bi yɛ nti na Ghana card yi ho asɛm baeɛ so wahu sɛ ɛbɛyɛ a corruption no bɛtumi yɛtu aseɛ na kɛtɛasehyɛ dwirimdeɛ ne ghost names a ɛwɔ wɔ public sector ne ayi mu no ɛbɛfiri hɔ meboa. Ama yɛ former vice vice president Yewura Bawumia nsa kaa sɛ ɔde eh, Ghana card no baeɛ no ama saa eh, yɛfrɛ no sɛ corruption no afiri public sector no bebree so ahu. Nanso so wɔn firi akonnwa so yɛ deɛ ehu sɛ bebree na still ano ɛda so ɛkɔ so na Ghana card no a yɛyɛɛ no Kofi wobisɛ sɛ Ghana card no ɛdeɛ na ɛbɛtumi yi firi hɔ ma yɛn. So wahu? Enti saa placement system a wɔka ho asɛm yi, mese wɔn ayɛ kwan hodoɔ biara a wɔbɛfa so biara sɛ ɛbɛyɛ akatahyɛ biara ɛnkɔ so. Nanso still, nipa dasani, yɛbɛyɛ, yɛbɛkɔ akɔtua. So wahu? Though ebi yɛ propaganda sɛdeɛ ɛkɔm a yɛkaeɛ no deɛ, but ebi nso wɔ hɔnom a wotumi hu sɛ even sɛ yɛwɔ Goro boys wɔ nkyɛnkyɛn, meboa. Yeah. Adwuma biara Goro boys wɔ hɔ. Enti no, yɛntumi nka sɛ ne nyinaa no yɛ propaganda deɛ, but ɛyɛ dɛn ara a nokorɛ bi hyɛ baabi. Nti deɛ yɛka ne sɛ, sɛ me ne wo mmienu gyae sɛ yɛntua bribe, momfa nokorɛ no nyɛ adwuma a, wɔn a yɛkɔsi wɔn so, wɔn nso de nokorɛ bɛgye because sɛ wɔanyame angye na wɔanyɛ obiara annye a, wɔbɛyɛ ade no de ama yɛn. Na report akɔma mpanimfoɔ sɛ ah, yɛbaeɛ no kyenkyen a wɔn nso wɔn nyɛ mma yɛn, gye sɛ yɛtua sika. Nti na ɛba saa a, mpanimfoɔ nso ba mu a, wɔn nso bɛka sɛ, ah, ɛnɛ dabi, ade no deɛ yɛbɛyɛ no kama de ama wɔn. So ahu? Na ɛpɛ sɛ bɛyɛ a korɔno ne dwirimdie kɛtɛnhyɛ no atumi afiri yɛn system. Ɛnyɛ saa deɛ a, yɛn suban ne yɛn system no deɛ, ɛnyɛ agorɔ. Meda ase. Tobo, meda ase, meda ase paa. Ɔpem so. Yɛsom, yɛsom Asanteman. Mepakyɛ wo ho te sɛn? Nyame n'adaworo ma me ho yɛ paa. Yɛda Nyame ase. Wo din de sɛn afrɛfrɛ yi? Ah, yɛfrɛ me Isa, me kasa firi Ɔfenso Kɔkɔte. Yo, ah, yo, Isa, ah, Isa, Ah, yeah. ayie no me ne wo hyia da anaa? Yeah, yeah, ase me hyia o. Asɛ hyia wo, o. eh, wo kyia me sɛ Ɔfenso Kɔkɔte, wo frɛ firi hɔ. Yeah, Ah, yeah. ah, okay. Ma me mbɔ aba so na me nkyia ɔbadwani no. Na me mfa akwanya wei so na me nkyia Eh, Champion Chairman Nana Kwesi, Adwumawura no no, na menkyia Regional Minister Dɔkta Frank Amoakohene, ma menkyia eh, Interior Minister Honourable Muntaka Mubarak, na menkyia Asuka MC Amokame. Ɔpanyin Kɛseɛ, wohu sɛ Ghana no a yɛwɔ no, yɛ suban no, sɛ yɛansesa no a, ɛno na ama nneɛma biara no yɛde katahyɛ ne porɔeɛ ne kankan kɔ hɔ o. Na nka baabi a yɛn mma, yɛwɔ faase no mu. yɛn nua mo sua adeɛ ama wɔn abɛyɛ ɔdefoɔ daakye no, deɛ bɛn deɛ bɛn nti na ɛwɔ sɛ nka yɛde katakyɛ ne pɔeɛ kɔ saa bea no? Ɔbɛyi ne kɛseɛ. Nti yɛnsesa yɛn suban. Yɛansesa yɛn suban a, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa yɛn. Aban wei a waba a wɔhyehyɛ nneɛma nkakrakra no, ebinom bɛnya anka aban no antumi anyɛ dɛn anhyehyɛ nneɛma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔman no bɛkɔ nkan o. So woahu no? Aban no yɛ ne yie no ɔno ɔpɛ sɛ ɛsɛeɛ. Mo deɛ mo mo deɛ mo nfa aban ne mam because yɛn pɛ sɛ ɛbɛyɛ no political the problem no uh, uh, it's been persistent sɛ yɛn solve ne na aban wei bɛkɔ still na ɛda so wɔ hɔ nti mo yɛn nfa aban nsɛm mu. Ɛnyɛ ɛnna na saa adeɛ wei ɛhyɛ aseɛ. Ɛnu nti na ɛnu nti na mepɛ sɛ ma yɛn ka sɛ yɛ obi na ɛsabotage aban wei anaa aban a ɔkɔ ɛyɛ problem a ɔwɔ hɔ akyɛ nti yɛn hwɛ ne yɛn ka ho asɛm na enyi mfiri hɔ. Ɛnna mpanyinfoɔ hwɛ no mo nfa nhyehyɛ ngu akɔ na saa problem wɔ ko ntwa. Exactly. Ti dɛ ɛbɛyɛ a yɛn nua no na ɔfa ase ne mma no wɔbɛnya good education ma wɔn akɔ n'anim. Nyame wɔn nka ho wate. Meda ase me nua. Amen. 0596259444 0560180880 ɔpem soɔ. Yes o. Yes mo Asante man. Sɛ ɔho yɛ sɛ ɔho yɛ deɛ yes. Wa ɔde se koko obi bi a eke Akins. Akins. Abɔbɔsi ɔkɔ baako pɛ na ɛka se. Akins Akins mi tie wa. Yɛ a na ewiase hɔ sɛ woto adubɔne a yɛsi ebi yɛ dɛn ɛka w'ano na yɛ a na ɛmo wɔ sɛ kofi ɛnwom a esisi wɔ sɛbi abandadaa no mu no saa nneɛma no nyina ɛne yɛ a nsɛm ne ba no mo nipa mo nyinaa mo pɛ sɛ moyɛ ne sɛ Oh, ɛno deɛ asi ama no ayɛ ayi nti yɛnto ɛno mu ne yɛnhwe yɛn anim. Akins. Kofi nso so time a saa nkurɔfoɔ no ɛredi asɛm wɔ filling stations ho yi. Akins. Kofi. Mepa kyɛw. Uh, what happens on other radio stations ne yɛntumi ma mmawie no nyinaa wɔ ha wotie deɛ meka yi you know sɛ you know sɛ that is not my style I mean, I'm not here to speak for NDC or NPP If we have a problem let's talk about it and we can't solve a problem wɔ abere a eh ɔho ɛte sɛ wo kaka yi na ɔtaa apae a wɔsɛ na ano bi mehyɛ mmiamia mu paa nti no mehu deɛ nti a wɔsɛ tae no adwo yɛ yɛnyɛ no na yɛde solve right nti yɛnhwɛ nkɔ anim why. Ah Kofi mate. Ya na ɛyɛ o. Ne ya deɛ. Ya na ɛyɛ. Ne ya deɛ kɔm de okura ɛya. Mambo mambo fo. Awurade Nyame. Just be careful. Wuni bibi wuni bibi aka akɔ. Yes. Nea meka ne sɛ Kofi yɛn as parents nom ne n'asefoɔ no mhm. yɛde instructions ne toɔ sɛ mɛnkɔyɛ sei a mm. Kofi sɛ woankɔyɛ so a ɛnyɛ adeɛ a biribiara bɛsi o. Mm. Yɛse ɛkwan a yɛfa so a yɛsesa saa ade no de ma no, yɛngye hwee. Kofi, yɛse menkotua hwee, na mmom ɛho asɛm bi wɔ hɔ na sɛ woyɛ ayi a, woba a, bra frɛ yɛn anaasɛ bra na bɛkyerɛ mu kyerɛ ne yɛhu nea ɛhɔ ne yɛmmoa wo. Kofi, ɛyɛ dɛn ne yɛkɔ a ne yɛabobɔ sika de ahyɛ bɔtɔm so yɛno so yɛde kɔ akɔyɛ biribi saa? Na wokɔ no yɛgye wie a na wobɛka. Asɛm yi no no o. Akins. Wokɔ a. Akins. Amanfoɔ nso aba wɔn anim aba wɔn nsam sɛ. Akins. Sɛ ayi no. Akins. Baba. Wɔn sɛ wɔahwɛ adwen adwen a wɔkyerɛ kama sɛ wobɛɛ baabi anka ade kɔfa wɔn nso wɔn nso wɔn nso wɔn nso wɔn nso wɔn nso ka system wɔn nso hey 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 my friend we are not here sɛ keka bi akyerɛ obi na nka meme bɛ meme bɛ ma keka bi akyerɛ o. Obi nya wo a. Me so ba a asɛm no wo deɛ no aka ɔhu aba wom ne afa ɔhu sɛ deɛ ɛte no obiara nka ne deɛ so wate ase yɛkyekyere ɔman o ɛnyɛ Mate Kofi deɛ ma ɛnyɛ mentoa twe so ma mentwe. Enti Kofi ɔmo a wɔn ɛde sika ɛkɔ ma sɛ yɛnfa nyɛ saa ade ma ɔmo no ɛhɔ ne problem no baabi efiri Wahu nea mekyerɛ no? Enti sɛ yɛka sɛ bi a bi yɛnfa biribi akɔ na sɛ obiara kɔ ɛna ɔde ne nsa paa de kɔ a Kofi, woyɛ dɛn yɛ dɛn yɛ den a ɛwɔ sɛ woyɛ ade no? Obi ankotua wie a, wɔn a wɔgu hɔ no, yɛde wɔn bae sɛ wɔmmɛyɛ saa ade nti, ɛyɛ den a wɔbɛyɛ saa ade no. But yɛ starte sɛ yɛabobɔ sika nti sɛ yɛyi wei deɛ mesrɛ wo deɛ gye na start yɛ me deɛ no ma me na saa time no ɛna ɛde saa corruption no nyinaa ne saa nneɛma no nyinaa de ba. Enti mɛsrɛ sɛ yɛnhwɛ ne yɛnsesa mfiri ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛboa hmm. ama nnwom a wɔde agu akwan mu no biribiara bɛtumi awie pɛyɛ ɔde ama yɛ nyinaa. Meda ase Kofi. Ɔde no kɔkɔ afei aso ɔkyerɛ. Ee koo nie meda ase. Ɔpem so. Yɛsom asantan. Mepa kyɛ ho te sɛ me nua. Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, Amen. wahu me mmɔbɔ. Good. Me patro wo din de sɛn na wofrɛfrɛ yi? Me din ara ne Ɔdɔ Doctor baako pɛ. Wate. Ɔdɔ Doctor. Wobɛkɔ so wobɛkɔ so anya broken heart bɛyɛ 19. Metie o. Daabi, me deɛ broken heart deɛ mahuru atra. Yɛnhyia Friday wate. Mate. Yo, metie o a. Yɛma mo ne adwuma. Megye wo so me nua. Mekyia w'apamfoɔ nso. Mesrɛ mpanimfoɔ, Ghana Education Service, seesei akora a ɔkɔ nursery ne books ɔɔkɔ akora yi ntumi nsoa. Yɛakɔ akɔ printe textbook kakrakaa de ama akora ketewa. Ɔpem soɔ. Akora yi rekɔ a na books yi dɛn no, ɛbɔ n'akyi a ɔntumi ntene ne mu. Nti saa berɛ yi yɛrekum yɛn mma nketewa yi sɛe wɔn spinal. Na sɛ wɔnyini na afei wɔbɛka dan mu a, mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so? Sika kakra a kwabrane bɛnya agye adi nti, na wakɔ printe textbook a ɛwɔ sɛ yɛde gu sukuu cardboard mu, na akwadaa no ɔkɔ sukuu a, yɛayi de ama no ama wasua, ɔpɔn a, yɛde agu hɔ. Nkwadaa writing book, ɛmu hahaaha ketekete na yɛayɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a akwadaa no ɔkura a, ɔmmrɛ. Ɛnnɛ deɛ nimdeɛ ntrasoɔ ne sikapɛ bɔne nti, yɛse akwadaa no textbook no ara na ɔnsan nso mfa mmra fie mmɛyɛ mu homework. Enti ɔɔkɔ a ɛso no, ɔɔba a ɛso no, na akwadaa ketewa. Books no mu duduudu ɔntumi nsoa, nti akwadaa no hu nkwadaa no a yɛntumi ntena yɛn mu, yɛakoakoa yɛn mu. Adɛn nti na ɛwɔ sɛ yɛma sikapɛ nti yɛn nkwadaa no a wɔyɛ yɛn anidasoɔ no, yɛreba abɛdi wɔn dɛm saa berɛ yi? Ɛnam sika kakra a kwabrane bɛnya adie nti, yɛsrɛ Ghana Education Service, saa nhyehyɛeɛ no wɔn ntwam na yɛredi yɛn mma no aborɔ. Na sɛ yɛn mma nketewa no seesei sɛ yɛyɛ yɛsɛe wɔn daakye a, Wɔfa Kofi me ne wo mmienu a yɛte hɔ seesei, by 30 years time no, na yɛabɔ nkɔkora o, wɔn na ɛreba abɛhwɛ yɛn. Na wɔn na wɔreba abɛhwɛ yɛn no, yɛn nso yɛn ankasa yɛde sikapɛ bɔne ama wɔn adane ayarefo a, ne mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so? Mesrɛ. Ɛna school replacement no, Ɔfa Kofi, wɔn hyɛ da na wɔn gya nnipa no bebree saa wɔn replace wɔn. Because obi ka sɛ propaganda. Nnipa no wɔn deɛ wɔn mmɔ mmɔden nkɔ baabi a yɛyɛ school replacement no sɛ obi aya grade ten, obi aya grade nine, wɔanya school. Na sɛ akora a wanya grade ten, wanya grade nine, wansua adeɛ a nka ɔbɛyɛ dɛ ayi saa grade no. Ɛna so woantua sika nso a, yɛnyɛ wo deɛ no. Gye wɔn a wɔtua sika no na yɛyi wɔn deɛ. Enti wobɛtena hɔnom saa na afei term no atwam na kyerɛ sɛ wo ba no annya sukuu. Ɛno ne nea ɛrekɔ so. Nti yɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ wɔmfa wɔn nan nsi fam na saa suban no ɛredi ɔman no nya. Atena hɔ akyɛ. Momma yɛntu aseɛ na ɛmfiri hɔnom. Ɛkyɛn sɛ da biara ɛna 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 na afe no atwam kɔ. Afe foforɔ ba a, ne yɛasan nso repeat the same mistake. Computer a yɛreplace Meda school ase. deɛ, Mm. ɛyɛ dɛn na nka obi nyɛ school? Mm. Ɛnkane tete no koraa na forms tenteenten na ne yɛfele koraa no. Deɛ ne wanya 27 koraa yɛtwerɛ no sɛ wanya school. Na ɛdɛn na ɛnɛ deɛ wanya grade 9, wanya A school. yɛsisi e-blocks ne ade. Wahu asɛm no? Meda ase. Enti ɛyɛ subanbɔne a atena ɔman mu akyɛ. Yɛnnyae politics no na yɛnka nokorɛ no a ɛwɔ asɛm no yɛntu aseɛ. Yɛnnya sɛ da biara no yɛbɛka asɛm nokorɛ no a ɛwɔ mu na yɛde politics aba abɛsɛe asɛm no. Na da biara problem no da so wɔ hɔ na ɛdi yɛn nya. Ɛnnɛ na wo ba ebia ɔnkɔ sukuu, ɛkyena wo ba bɛkɔ Meda ase. sukuu ne yɛan replace no, saa berɛ no na wo nso w'ani abere. Meda mo ase. Me nso meda ase paa. Um, Abena Amisa Gold, Abena, I like your comments on Facebook. Meda ase mo a mo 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 sending messages wɔ Facebook no nyinaa. Yɛbɛgye bɛn akenka mo. You can call bi pa 0596259444 0560180880. Ɔpem so. Yɛsom, yɛsom, yɛsom Asanteman. Commander of the airways. Mr. Donyinani. Ah, wo wɔ Kofi Donyina na ɛkasa yi. Great. Ah, ɛte sɛ nyɛ bɛda wase, wo ne wabadwafoɔ. Ɔpem soɔ. Na deɛ woka nyinaa, ayɛ me dɛ firi mfitiaseɛ ara na nsɛ yɛ a mempɛ sɛ mɛ comment. Yɛnyi politics mfiri mu. GES, ɔmo sɛ kuro no a ɔmo yɛ no, requirement prospective prospectus a ɔmo de ama nkoraa no a ɔmo de kɔ school no. Ɛyɛ huge budget burden on the society. Hwɛ sɛ seesei wokaa sɛ tikyafoɔ a yɛntua wɔn ka yi, 12 months ni wɔn kɔ school. Enti nyanam bɛn na ɛwɔ school mu a nti wɔn kɔ 12 months no a yɛntua wɔn ka? Wɔn ayɛ nneɛma bi a ɛyɛ citizens no yɛn ho kyere yɛn. Yɛsɔre yɛse politicians na yɛ corrupt. We are corrupt from our homes. Ɔho, hwɛ deɛ tikyafoɔ yɛ, they have the negative power of positive thinking. They have good thinking policies but they can't put practical this to whatever they are saying. Nkwadaa yi no yɛ ma wɔn saa kɔ exams room ne na saa kɔtɔ apɔɔ. Look at what is going on in the country. Nti yɛyɛ citizens a yɛ rational. Nti yɛnni positive thinking ideas. Nneɛma bi wɔ hɔ a meɛ de akɔ akɔ politicizing no sɛ politics wei na wei ne wei. But it's from our own selves. Yɛnhwɛ ne yɛn educate yourself. Hwɛ school nkwadaa books a wɔtɔ even crèche foɔ books a yɛkra ma wɔn sɛ wɔn mfa mmra no. What is all this? Ah, how many classes classes days a ɛwɔ eyi a ansa akwadaa bi a from form one to form two a hwɛ books ɛne budget wɔn yɛ second year nso ɔkɔ a ɔbɛsan atɔ foforɔ. Yɛn ara na yɛkɔ so ne yɛha yɛn ho. Nti system no wɔn bɛsesa no a wɔn yɛn sesa no ne yɛn hu yɛn nfa nkɔhyɛ wei nkɔbɔ adum ne adan ne yɛn ara yɛn ho sɛ yɛn ara na yɛ create saa problem for our own selves. Commander of the airwaves kasa yɛbɛda mo ase ɔpem soɔ. Meda ase Mister Adonyina. Ɔpem soɔ. Yɛsom Asantema Kofi. Nyame ba. Waa wo nua baa Kumasi Nyame ba nie. Eii. Kofi na biribi abɔ kɔɔ deɛ. Nyame adom o nanso ɛ. Ah Awurade adom. Good. Sɛ mo te aseɛ deɛ yɛso yɛte ase. Yɛda mo ase. Mm. Agya mo nti ne yɛte baabi. Yɛbɔ wia ne abɔ emu a. Wohu saa. Yɛn wura piaa. Kofi. Mm. Mese Education ministers nyɛɛ hwee, headmasters nyɛɛ hwee, egyina yɛn nua parent no so. Kofi, enti school a ɛwɔ wiase nko ara ne Prempeh College, Kewegeye, Wesley Girls, Yaa Santoa, St. Monica's, school a ɛwɔ wiase yɛ papa nko ara no no. Adɛn? Akwadaa no yɛse cut your coat according to your size. Deɛ akwadaa no ɔtwerɛeɛ na ɛbaeɛ. Nnipa a wɔn yii 10 a wɔn annya sukuu no wɔn nnu 100. Na mmom wɔn a wɔyii 42 a yɛn maame mo kɔpɛ Prempeh College ama wɔn no ɛna ama wɔn tua 20 million ne 10 million no. Me me se yɛn nni akwadaa biara nni hɔ a ɔbɛtumi si sukuu a ɔnnya because awofoɔ ani wɔ yɛn mma ho. Nti wɔnya ayi Wesley girls a ɔbɛkɔ na ne din bɔ hɔ, ɔkɔ Prempeh College ɔbɛkɔ na ne din bɔ hɔ because asɛ me ne mada no m'ani wɔ me ba n'adesua no ho. Me me ba wonni right sɛ ɔbɛba fie na abɛfa phone sɛ wokɔhwɛ phone so. Wode yɛ dada phone no so. Me sɛ to bo na wie sukuu, wo wie sukuu a phone no yɛde bɛbɔ wo. Ɛnyɛ rush sɛ akwadaa ɔkɔ sukuu wɔkura phone. But mothers no ɔkɔ a na ɔde sika agyaagyaa wɔ nea ɔyɛ polisi wɔ anim ne ba koraa nyanee na ɔkɔ dwom. Nti wo ba no wɔkɔtwerɛ sɛn na de abrɛ wo? Yɛbɛtwerɛ exams a na yɛgyegye sika de akɔma obi a wɔbɛhwɛ exams soɔ. Kofi wotee bi da bɛn? Yɛn yɛkɔ sukuu na agyegye sika kɔma obi. Anka ɛne sɛ yɛde tia yi. Kofi mekɔdii 11 saa three times baa fie me na mɛka kyerɛ me sɛ hɛ wo deɛ wo boɔ nim na anya 19 19 asɛm na mɛka kyerɛ medi 19 mprɛnsa wodi sɛn mese 19 wodi sɛn mese 19 wɔsɛ hɛ Hildred wonyae 19 19 na ama w'anim. Ampa, maame no kaa 1990 asɛm no. The following year no, mefiri 19 baa 9. Afei na mereba m'anim, na mereba m'anim. Because obi abɔ m'abati sɛ 19 no nyɛ ma me. Bɛn na awofoɔ no yɛnte saa. Wɔrekɔ dwom, wɔrekɔ China, wɔrekɔ Dubai, wɔrekɔ ha. Enti ɔrekɔ a, na wɔde ne sika agya gaa wɔ nea osi hɔ sɛ ne ba nyane a wɔnkɔ gye sika nti Kofi ma mo nfa problem bia ma education foɔ egyina awofoɔ no papa bi wɔ hɔ koraa wɔnim ne ba teacher ni da kɔsi sɛ akwadaa no wie school maame bi wɔ hɔ wɔnim ne ba teacher ni da kɔsi sɛ akwadaa no wie school nti education ministers wɔn nyɛ dɛn wɔn kɔ kɔ na aso abaatan nso na wɔn kɔ kɔ asoɔ nti wɔn nfa ne saa. Piaw! Medase medase paa. Ɔpem so. Hello. Mpakyɛ ho te sɛn? Hello. Yɛte nka mpakyɛ ho te sɛn? Hello. Mepakyɛ yɛte nka paa o wote me nka? Hello. Hello wote me nka? Oh, wagyina so akyɛ ɛɛ yɛ yɛ yɛto nka wo deɛ kasa why? Line yɛ too hot sɛ ebi a menya time for that but I'm very sorry ne yɛto nka nti if probably you can call back that will be fine wotumi frɛ bi ma uh, because gyina so ana nka yɛpɛ sɛ no kasa but unfortunately na wonte yɛn nka but ne yɛde yɛto nka nti wobɛtumi asa afrɛ bi mu ɔpem soɔ Ah, eh. Mepakyɛ ho te sɛn? Hello. Yeah, good evening. Good evening. Wo ho te sɛn? Nyankopɔn adom bɔkɔɔ na wo nso ɛ? Nyame adom o, metia ɛɛsom. Wo frɛfrɛ hin? Mepakyɛ me din de Emilia, mekasa firi Asoase. Auntie Emi, yɛtie o. Yo, ɛyɛ school eh, eh, placement yi ho asɛm a moka yi na mepɛ sɛ meka kakra. In fact, eh, sɛ eh, ɛyɛ a me, eh, ɛtɔ da bi a mente nneɛma bi ase. Me mesusu sɛ nkurɔfoɔ bi taa akyire na wɔpɛ sɛ wɔsɛe aban no din kɛkɛ. But ɛnte saa nko ara deɛ a, then ɛwɔ sɛ aban mpanyinfoɔ wɔsɔre gyina hɔ no. Amy? Sɛ Hello? Aban bɛn, aban bɛn na wɔpɛ sɛ wɔsɛe ne din? Eh, NDC administration of course. Problem wei awɔ hɔ nom dadadadada nyɛ NB NDC nko o, NPP ne NDC wɔn aba kɔ saa problem wɔ hɔ nti na yɛka ho asɛm nie. Dabi, but wotumi hu sɛ saa sika eh eh ne sika aho eh eh the the amount a nkurɔfoɔ demand from parents before they can admit their children no, wotumi hu sɛ ɛyɛ very huge. Ɛduru NDC so na wɔn atom anaasɛ sɛn? That is it under NDC because ɛyɛ a ɛtɔ da bi a NDC administration wɔnyɛ very strict on headmasters. Emi, mesrɛ wo deɛ woka nyinaa menim sɛdeɛ memputi no. I respect your views, but mempɛ sɛ ɛbɛ pulling in the strings of NDC or NPP. That is the reason why I am limiting it to administration no. Ɛka sɛ ɔmo nhwɛ no, ɔmo nsɔre ngyina sɛnea ɛbɛyɛ a saa nneɛma no a yɛretetetete no ɛnkɔyɛ sɛ ɛyɛ biribi a ɛwɔ hɔ nom, but ɛni wɔ ani kwan sɛ ɔmo ma no yɛ saa. Ɛwɔ sɛ ɛte saa. Wɔn yɛn nyinaa yɛnim sɛ adeɛ no yɛ free. Apart from nipa no kɔtɔ ne prospectus no, adeɛ no ɛyɛ free. Nti adeɛ nti na ɛwɔ sɛ headmasters bi etumi agyegye saa amount no ɛde firi hɔ nkurɔfoɔ nkyɛn? Saa adeɛ wei ɛnyɛ radio stations nko ara na mmea masom sɛ yɛ a mete trɔtrɔ mu no parents ɛka ho asɛm. Mmea masom sɛ yɛ a mete taxi mu, parents ɛka ho yɛka asɛm. Bi mu nso sɛ propaganda. Wɔn nti ɛyɛ biribi a megye di sɛ is either ɛɛkɔ so anaasɛ ɛ wɔ wɔ wɔn sɛ Ghana ha nom kɔdeɛ everything is kɔdeɛ possible. wokɔta akɔdɔ mɛka ɔrekɔ do, ɔrekɔ do paa. Ghana ha nom no, everything is possible. It's either some people are under it or it is something that is going on. Nti a na meka sɛ ɛyɛ biribi a ɛkɔ so deɛ a, government no nsɔre ngyina sɛnea ɛbɛyɛ a saa adeɛ no ɛbɛgyae. Emi. Na nipa baako a wɔn bɛnya no, wɔn use no as a scapegoat. Example sɛnea ɛbɛyɛ a obi bɛyɛ biribi a obɛsuro. Meda ase. Ma no esi, meda ase. Emi. Bye bye. Emi na ne first time meto nka. Ah, mepakyɛw, metaa kasa paa, meyɛ part of NDC Ayaba media ayaba menta nto nka why. Mepakyɛw, mate paa, meda meda ase ase. Me nso paa. da ase. Mɛkɔ me final caller na ansa na no. Abena bi sɛ ɔse the prospectus part is very much improved as compared to our time. Just that the schools don't like it, but it has reduced drastically and we hope it stays that way. Ɔse the first time, my first time listening, and I'm really impressed. Abena, you will love it. Of course, when you come now, what share with your family, your friends, and we are here to serve. Okay. Thank you so much, man. Last caller. Opim so. Yɛsoma Asanteman Kofi Boakye. Hey, Super Congress, that is saying. Kofi Boakye, Nyame adom na mpakyɛw nso ɛ? Nyame adom nso ho yɛ paa, meet you. Woyɛ me last Kofi caller. Ɛnumere ma me mmɔ w'apam fofoɔ n'abɔ so na menkyia Ashanti Regional Legal Team Chairman Lawyer Evans Amankwaa, na menkyia Deputy Regional Secretary Professor Baachamfoɔ ɛna Chairman Ernest Afayam, Managing Director Kumasi City Limited, me mmɔ n'aba so paa. Na Kofi, nsɛm a bɛtɔ hɔ a wobuobuo ho yi, ɛyɛ a na Kofi Boakye, ɛyɛ a na me, nneɛma bi wɔ hɔ a ɛha me sɛ akwadaa kɔ school na prospectus a aba, ebia headmaster anaasɛ obi de bi bɛka ho anaa ɔbɛyi bi afiri mu no, ɛha me. Bisa sɛ saa headmaster no, ɔyɛ Ghanani anaasɛ ɔyɛ Cote d'Ivoire ni? Woyɛ Ghanani bi o, na wo ba kɔ secondary school no bi, nti sɛ wo ba kɔ Mfantsipim na obi yɛ ne bi saa a, ɛbɛyɛ wo dɛn? The answer is no. Enti yɛn nyinaa yɛnhwɛ na yɛnka ho asɛm yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ teacherfoɔ no a wɔwɔ senior secondary schools no wɔmmu awofoɔ no. Na asotwa bɛn na ɛwɔ hɔ? Deɛn na aban no yɛ? Deɛn na Ghana Education Service nso bɛyɛ de afa ho? Sɛ asotwa bi wɔ hɔ sɛ obi di saa tumi no na sɛ ɛba pam no a, momma mmara no nyɛ adwuma na ma wɔnyɛ no sɛ nkataso mu nnuaso. Because John Mahama nni business ɛne Haruna Iddrisu a wɔbaeɛ sɛdeɛ education sector ɔmo ɔmo afa no dwumayɛfoɔ by now no yɛbɛsrɛ sɛ headmasters ne principals no ɔmo mfa nokorɛdie mfa nkyerɛ school mu na ɔmo nyɛ no sɛ Ghana Education Service ɛbɛkɔ so ahyɛ ne but mo yɛ mo adwene sɛ mo ba like aban wei mewɔ n'afa anaasɛ mɛyɛ wei mɛ sabotage no a ɛba ne saa Haruna Iddrisu ne Ɔmanpanyin Mahama reset no bi bɛka wo na yɛyi wo adi yɛyi wo adi nso ɛbɛha wo Kofi meda ase. Me nso meda ase paa. Notice of commencement of the third meeting of the first session of the ninth parliament of the fourth republic of Ghana. Pursuant to Order 58 of the Standing Orders of Parliament, I, and it's not me, I'm quoting Aban Babi, I, Alban Sumana Kingsford Babin, Speaker of Parliament, hereby give notice that the third meeting of the first session of the ninth Parliament of the Fourth Republic shall commence on Tuesday, the 14th day of October 2025 at 2 p.m. at Parliament House, Accra, dated in the office of the Speaker of Parliament, Accra, Ghana, this 29th day of September 2025. And the signed by Right Honorable Alban Sumana Kingsford Bagbin, Speaker of Parliament. Nti, from the office of the Speaker, ɛna ɔde aba sɛ yɛnkama MPs na mɔba fie no obiara so nte mɔma akwan yɛbɛbie school. Nti mɛbie school on the 14th of October. It's about 2 weeks from now and some few days or hours. 2 p.m. That's 14 hours GMT at Parliament House nti monhyɛ ne nso. Aha no mo yɛ paapa mu. If it's your first time, Mondays to Thursdays, okay, 3 to 6 p.m. Medin Eddie Kofi Boakye. Mr. Amoah. Yes. Yɛ time na so.